wɔn a wɔde wɔn baa Jakobu Police Station bi a saa nkɔnyamasɛm yi atumi akɔ so Wadaroma. Wow. So, wokɔ Jakobu na wodu Afoako Junction a, right to before sɛ wobɛdu Afoako, there is a police station ɛwɔ wo left hɔ. Wofiri hɔ a na wakɔ akɔdu Afoako. From Afoako na wadu nsuo mu hɔ saa na waforo kɔ Pata ase. Mebatɔ Wadaroma Pata nsuo mu hɔ no na na Okay. Na kyerɛ sɛ wofiri Pata ase a, na I think another two towns na wadu Jakobu. So wofi Pata ase a na wokɔ Aboabo. Okay, na wokɔ Aboabo. Okay. Wokɔ Aboabo a na wokɔ Jakobu. Ɛkuro baako pɛ na ɛwɔ Pata ase ne Jakobu ntam a yɛfrɛ no Aboabo. I see. So between Afoako, Patase ɛna yɛkyee wɔn. Exactly. Mebatɔ, saa na asɛm no. Ɛna ɔdo, that is Yawada, ɛna ɔdo wɔn kɔdu Jakobu. Nti adeɛ kyee Friday no na kyɛ sɛ yɛyi abobo yɛ rider ne deɛ na ɔmo. Mebatɔ, Nkueda no anadwo ɛkyɛ ne anumere bɛyɛ 7 to 8 ɛna saa asɛm no siiɛ, ɛna adeɛ bɛkye Yawada. Ti anumere na ɔmo atutu ɔmo ba na ɔmo ti wɔn ɛwɔ kwan no so na ɔmo de ɔmo kɔ police station ansa na adeɛ bɛkye Yawada no, Wadaroma. Nti wokɔɛ no, wode w'ani kɔhu wo nua no ɛwɔ hefa? Mebatɔ, mekɔɛ no na anyɛ asɛm no ani nti mekɔ police station, Jakobu Police Station. Ekuro na mekɔ bisa wɔn sɛ mate sɛ sɛdeɛ yɛde hyɛ bi ɛho aka afiri mu wɔ mo hanom sei ama wɔn de akɔhyɛ mmɔkyerɛ na mbɛsi mbɛhunu kyerɛ mu a ɛwɔ mu, ɛna wɔn kyerɛ mu sɛ menkɔ mmɔkyerɛ hɔ nkɔhwɛ sɛ ɛyɛ mede hyɛ ampa a. Mesi me bɔ kwantin bɔ wɔn nan ɛkɔ mmɔkyere, Jakobu mmɔkyerɛ, ɛkɔ bisae. Ekɔ yɛ ampa, mekɔ yɛ na mede hyɛ no ɛda hɔnom a te sɛ ayɛ pasaa, ɛna meba apolisifoɔ no wɔde bɛtu wɔn nom sɛ ɛyɛ nokorɛ, mekɔ yɛ wɔyɛ mede hyɛ, ɛyɛ me nua a odi m'akyire ɛna wawuo no. Ɔmo hyɛ me sɛ ɛnɛ due yi ɛbɔ na ɔnkono a memmrɛ Jakobu Police Station na memmɛhu commander a ɔwɔ hɔ nom. Bakyɛ, ɔda wɔ ma saa na ɔmo no mekae. Jesus Christ. So therefore, this is the young man, Gyina Regan. This is the young man, JB. Now, a picture from the mortuary. JB can give me the description. You see, sir, the gentleman, a tuo egu ne hefa ne koko so. Ne koko so, ne bo, ɛna ɔda hɔ. Ɔmo sɛ ɛde tuo si hɔ nom, nipa ɛde tuo si hɔ ankasa na yabɔ ne tuo. Come on, this is serious. Therefore, I can't believe my eyes and ears with the emihu, and it's so serious, sir. The video and the images are very, very disturbing. And to the two young men there, wokɔ ɛna ɔmo nyinaa ɛwɔ mortuary hɔ a ɔmo awu. Pɛpɛ mekɔ wɔn mmienu, baako da baako so, baako baako no da me nua no so wɔ mortuary hɔ nom na me nua no ɛda fam. Ɔmo nyinaa ɔmo wɔ ne tuo no wɔ ɔmo bo ɔbɛdi a mede kyerɛ wɔ no saa na baako no so ne to ne bo sɛ ne chest, left upper quadrant, left side, ɛna ɔmo bɔɔ ne tuo. Akuma FM 87.9 Kumasi. Hey. Ah, no, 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 no. Therefore, so kyɛ sɛ mmabunu no a ɛwɔ kurom hɔ no ne mmabunu no wɔn no friends no, wo nua no nam fofoɔ no nso were mobbing up until sɛ wo no wokɔ intervene. Yɛ nyɛ saa deɛ, nka story na yɛ different story. Ɛba so han mekɔdu yɛ na sɛ sɛ na ɔmo si bi wɔ police station hɔ no na ano ɛɛgye na mesɛ mesrɛ wɔn adaro ma mɛmɛ ni hɔ no menim nea asie, nti mesrɛ wɔn ɔmo nyɛ abɔkyerɛ na mentie sɛbi Jakobu polisifoɔ ɔmo anim asɛm, ɔmo ano ni sɛm ɛkɔ ɛkɔ aso a me nua no ti bi ewu kyei no mɛmɛ nti aseɛ, nti mi nti sɛ sɛ biara ɛmma obiara, nti makɔ police station hɔ ɛna mɛmɛkɛ ɔmo de esie wɔ ɔmo tie mu asɛm, nti ɛma amaburu na ɔmo wɔ Jakobu ne nipa sɛ ɔmo wɔfoɔ no nti ɛma ɔmo akoma aba fam kakra a ɛnɛ die yi ɛde edu ɛda yi ɛbɔ nnan a mekɔ police station hɔ na makɔkɔ tie ɔmo ano bi sɛm a ɔmo de bɛto m'anim. Bakyɛ, ɔda ma saa na asɛm no esi bi ɛteɛ. Ada, wo nua no, wonim sɛ ɔyɛ korɔmfo anaa? Ɔda ma menyam biribi saa da. Onim sɛ me nua no galamsey ɛna ɔte ha na ɔdi nipa kakrakra na me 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 ha no me sɛ mentie bi. Me maame ne papa na sɛ bio ɔmo akura yi ase a me nso me akora me di nipa kakrakra wɔ Kumase, nti me hɔ ara na me maame frɛ me. Me nua no deɛ de menim sɛ galamsey adwuma na ɔyɛ ɛwɔ kurom ha no, me sɛ mbahyɛw. Regan, ma yɛnya wo na ne police fo nkɔhyia. Unfortunately, police cannot talk, nti Kofi sɛ wahu. Ayɛ mfɛnsi ha. One of the most unfortunate. Abusuafoɔ, JB, it's so serious. Hwɛ. Between ɛnɛ ne Wednesday, sɛ police sɛ wɔgya Kobu ɛntumi through their national, sɛ mm. their regional kora ntumi issue statement. IGP, ìbàkyɛw sɛ sisi a Jacobu hyɛ Bɛkwae ase. Yes, but a district on its own. On district, yeah, yes. On its own. But Bɛkwae divisional command. Yes. Or regional command. Yes. Regional command. Asante Regional Police Command, you need a deployment with immediate effect. Yeah, JB, ade a mabunu no yɛ no. Wonim sɛ Sunday ɛnra na mewɔ Jacobu. Oh, okay. Okay. I was there. Okay. Me kɔ that area ɛna me kɔ pick this information. I see. Ɛna me trace ya me konya this gentleman. Wow. JB, it is not only Jacobu because boys in here galamsey guys are. They know them. Oh, okay. Now the other guy no, me was story be about him. The other guy. The other guy now can't boy we who Ah, no. Yes. I see. Reporter mate and said the other guy happens to be wako police state wako I think police or prison da. Oh, okay, okay, okay. Na ɔmo nyinaa yɛ galamsey guys a wɔ area hɔ. Nti wɔn mo aboboyaa guy no, we trying to get aboboyaa guy to speak to. Nti na yɛde nkɔmɔ a yɛne aboboyaa guy no di a ɔno no kyerɛkyerɛ adeɛ no mu ankasa no. Atiefoɔ, in the next few minutes we'll get you the audio. Now reporter ɛba a manfoɔ ɛka ne mede ma so kɔtoo fam ɛne deɛ ɛkɔ soɔ no, JB, aberanteɛ wei has been a victim of circumstances. Wow. This is an innocent guy by through an association ɛna sisi a wakodu baabi atu, but it is dangerous and polisifoɔ a wɔgya Kobu am beef up security a between ɛna Wednesday biribi abɛtumi asi. Kofi, I don't know why. And it will be dangerous and brutal, I tell you. Kofi, what you are okay? Obi etie mɛka sɛ bi a Oh no, I'm giving a signal. A security warning to them. Ɛtiɛfoɔ, deɛ ɛboboro ba no ɛyɛ serious and the police must listen and listen. They should never take this for granted. Ɛyɛ dangerous. Ɛyi a maburu no ani abere a, I can tell you sɛ JB sɛ ɔmo handle this case very well, adeɛ bɛsi ɛwɔ Jacobu, Afuako ne Patase, whatever within that enclave, because galamsey guys, these guys are their friends. Oh, okay. They know them. Yeah, so it's a small community nti ɛyɛ dɛn a ɔmo ni mo ho. Oh no, JB, deɛ aboboro ba no ehu deɛ ɛboboro ba no ɛwɔ area hɔ no, it is not only going to be a brutal and a serious one, but it's going to be a catastrophic approach a it's going to be a dangerous. Kofi, na wontie story na aberanteɛ ne ma no yɛko nnua wakɔ police station, policefoɔ sɛ kɔmɔkye. Kɔkɔhwɛ sɛ wo. Can you imagine this? Ɛn sɛ so na waka kyerɛ sɛ ɔno ankɔ hɔ nom. Ayi. Kofi, eti sɛ ɔkɔ hɔ nom na ɔkɔ kaa sɛ okay, ɛyɛ ne nua nampa ɛna ɔkɔ na ɔsoro agɛngɛ de ɔmo kɔ yɛ anakade na esi. Now watch this. Hwɛ baabi a yɛde tuo no bɔɔ no boy no. Ne ne chest. Ne left upper ayi ha no. Akuma FM 87.9. And ɛnyɛ wei yɛ black and white. Therefore, mo a mo hwɛ, we apologize. Very well, we are, some of these things we are sensitive to those things and are very very sensitive images. Yeah, but I apologize to that effect. And maybe it's serious. And adeɛ a me pick from ne sɛ na abobo yɛ aga ne agya no. No, so who said danger ba? They've seen that No. danger is looming, so ɔmo anya na ne besi ne besi. The guys were arrested Wednesday evening. Enyumre kakra. Akuma FM So between 87.9 5, 6 thereabout. Ɛna adeɛ kyeeɛ no. Tí o yɛ dɔm kɔtoo cells o. Yes, sɛ yɛkye wɔn na ɔdɔm kɔtoo cells. Ah, Kofi, ma mente ase yi o. Guy a yɛhwɛ no yi. Yes. They were Ɔmo kyee no na ohun yɛ. Oh, definitely. They were no fan sɛ abobo yɛ na ɛ drive. Ɛna wei ɛne other guy a wɔwuo no. Na wɔn te akyire. Ɔmo te abobo yɛ anim. Ɛ ɛ mu. Ɛna polisifoɔ no gyina wɔn. Ɛna wɔn nso mo kɔ hin. Nti nkɔmɔdidie no mu ara yɛ so wɔn hu sɛ etu aboba hyɛ the other guy no ho. Akuma FM The other guy no, apart from ɛwɔ tu aboba. That is Ɛnyɛ tuo ba de tua no, boba. No, they didn't see tuo, etua boba. Nti this is report ɛnura mi kɔ kuro ni mu a mi Wonyae. peke yɛ. Now na etua boba hyɛ the other guy na ɛnyɛ wei. Ɛna yɛde wɔn kɔɔ Jacob na wɔn nso wɔn nkɔ kyerɛ wɔn baabi etuo no Ɛhyɛ. ɛhyɛ, because ɔwɔ otua boba deɛ a, Ɛyɛ dɛ yɛ awo tuo. wɔ tuo. Yes, that's true. Ɛna ebisa bobo yɛ guy ne sɛ wo wonim wɔn, ɔno nso dɛ mi deɛ mi peke wɔn wɔ kwan mu sɛ wɔn kɔ Jacob, ɛna obi ti wɔn aa yɛsɛ wɔn bu wɔn aa na yɛ separate abobo yɛ guy no from these two guys. 87.9 Kumasi. Ɛna yɛde wɔn So kɔ gu cells. Ɔmo deliberately ɔmo torture ɔmo. Ɛno deɛ, I don't know. Kofi sɛ That ɔmo is bu obi deɛ deɛ sɛ deɛ ɔmo that torture is nipa that is korɔ. the report. So ɛna yɛde wɔn kɔ cells, but they separated these two guys. Yɛde two no kɔ one different cell. Ɛna yɛde abobo yɛ guy no kɔ Ɛkɔ two different cell. Different cell. Ti adeɛ kyi yɛ ne yɛgya abobo yɛ guy no. That was on the Thursday morning. Thursday no. Nti Thursday ni du yɛ no, edu bɛɛ 10 thereabout anadwo no mu no, ɛna yɛsi deɛ esi yɛ ne yɛ dɛn esi yɛ as to what happened to the guys ɛwɔ cells hɔ no. Nti by midday no deɛ, na boys no yɛde two na akɔgu mortuary. Oh really? So it means sɛ Tiɛni o. Yɛ bu ɔmo wie yɛ no, ɔmo da so gu cells wɔ. Yes. Anso hɔ a. Nti as to ɛyɛ dɛn na boys ni Etuo ka aberante yi. Ɛkɔ yɛ either sɛ shoot up, wɔn ne polisifoɔ no kɔ tutu tuo wɔ cells hɔ o. Kofi na how? Sɛ yɛ dɛn o, adeɛ kyeeɛ no, yawada no na etu aboba yi egu boys yi koko so ha. Ɛnyɛ wɔn na etuo ɛbɔ wɔn bɛ two three different way, puaw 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 puaw. O wɔn bɛ twa ntora kasa ɔde ne ti na ɛkɔ bɔɔ dɛn. Ɛna yɛde wɔn kɔ ɛyɛ ɔfɛ ne sɛn Jacobu mortuary. Jacob mortuary, ɛna alarm blow yɛ na wɔn kɔ yɛ no, wɔn sɛ wɔn ku akorɔmfoɔ tu bi. Ɛna ɛde wɔn aba tiɛni yɛ o, that is the story. N sɛ wɔn aku akorɔmfoɔ tu ɛna ɛde wɔn bɛgu mortuary. Nti some of the hospital admin guys o, yɛsi yɛ ku akorɔm, polisifoɔ de akorɔmfoɔ tu a ekun de bɛgu mortuary aba o, ti mu family no wɔn amɛhwɛ wɔn. Can you imagine? Ɛna wɔn yɛ follow up. Can you imagine? Yehu tiefoɔ, the issue is dangerous na. Kofi, ohun tọrọ mo twa ɛde ato ɔmo so. Mɛ I ne deɛ mi ntumi nkasa yɛn tọrọ. No Kofi, but you see. Jebi, mi deɛ mi ntumi nkasa yɛn. Wɔtwa wa wakyi nipa korɔ. Ma mesra mo, mo a mo wɔ Jacobu, this guy is called Clinton. Mo a mo nim ɔmo area hɔ ɛni, you can call producer. Mo a mo wɔ Jacobu, Afoako, Patase ɛne ne enclave, mo nim any of these guys a, number no yɛ 0244 16 20 51. Call producer, 0244 16 20 51, 0244 16 20 51. Wobɛtumi afrɛ producer. Mo nim any of these information about any of these guys ah, let's talk on that. 0244 0244 16 20 51, 0244 16 20 51. So JB, this is the young man. Kofi. Now he's the deceased. Kofi, about 3 weeks ago, from 3 weeks ɛba ne nyinaa no sɛ the police ɔmo nhyɛ da nyɛ di papa biara. From ɛyi ɛfɛ ne sɛ Kumawu side hɔ na Kumawu side hɔ deɛ ɔkɔtwe no. ɔkɔtwe Aye. aberanteɛ no fam saa. And Kofi, this story is becoming one too many ɛwɔ this particular district. Ɛna ɔnim sɛ Kofi, in hɔ Ghana ha nom nyinaa, baabi akorɔ no ɛne akorɔ akorɔnosɛm ɛne these kind of killings adɔso paa yɛ Ashanti Region. Oh yeah, Ashanti Region. The crime rate ɛwɔ soro. Agye di bɔne Ɛwɔ too soro much. paa. Agye di bɔne too much. Ɛwɔ And Kofi, soro. my fear is that saa aberante wɔ mɛkɔ akotwa ntorɔ de ato no so. Ma me pick this caller. Good morning. Good morning. Mepacho, hwan na mene ne kase? Aduane ba biribi nti mede me din bɛsie kakra. Meyɛ galamsey yi ne me din nti mede me din bɛsie kakra. Mabɔ me din akyerɛ producer nti mede bɛsie. Boy na ɔfrɛ yɛ no a yɛabɔ ne nua tuo no. The other guy no ɔka ho no deɛ, totally ɔyɛ criminal a wakɔ jail several times. Maybe, oh, Aba. the information. Okay. Ɔmo hyia no, ɔmo se statement a ɛda na ɔmo kye ɔmo no, yɛkɔ police station hɔ no, yɛkɔte abobo yɛ driver no ɔkɔfa ɔde diesel ɔbrɛ yɛ a yɛde yɛ adwuma, ɛna ɔkɔ no to ɔmo wɔ akwantimfin. Wode ba aboabo no, ɛna ɔmo srɛ no sɛ ntutu aboba no ɛhyɛ ne ho no yɛ sɛ Bakyɛw, Mercury kuta wo, etu aboba nso wɔ ho. Ɛneɛ, etu aboba no a ɛwɔ ho na wode bɔ wei nam no, wode kɔ he? Okay. Ɛna ɔse, o, etu aboba de sɛ wontumi musa me sɛ mede kɔ he. Sɛ bi a yɛasoma me sɛ bi a mede kɔyɛ m'adeɛ, wontumi musa me. Mhm. Ɛna ɔse, na sɛ wontumi ne korɔmfoɔ nante abɛde etu aboba kura, ɛneɛ mo nyinaa moyɛ akorɔmfoɔ. Okay. Nti ɛdanee struggling wɔ that point no wɔtoo wɔn no. Mm. Ɛna wɔde abobo yɛ awura no ɛkaa ho sɛ wo na wokɔfa nti wo ne wɔn na ɛkɔ korɔ no bɔ. Okay. Ɛna bɔn no ah me deɛ meba me kwan mede nneɛma na ɛkɔɔyɛ. Mm. Ɛna meba me kwan na wasrɛ me na mede wɔn aba na sɛbi menim wɔn sɛ menim wɔn nka memfa wɔn nti no den sɛ ɛyɛ akorɔmfo ɛne sɛ mɛkasa sɛ menkasa biem ɛna ɛda ne borɔ. Mm. Nti ɛwɔ ne hu sɛ kaa ne di mi ka bɛtena wura police station hɔ. Okay. Wo na de complain baayɛ sɛ deɛ mofrɛ ne nua no yɛakyɛ no na maame no ate wɔ fie ma ɔpere wɔn akoma wɔn ne ba no nte saa ɛne deɛ ada guy no ɔka ho no deɛ fine yɛnim sɛ drugs deɛ ɔyɛ adeɛ okay. a mo Jakobu police wɔn yɛ awɛ okay. Yɛn nsɛm ne yɛn ka mo police wɔn nim baabi a ɔwɔ yi wɔde tra mo ofiri ba mo gye ne sika nyina oh polisifoɔ no nim no a wɔde ɔyusu tramɔ ne adeade a ei wɔn nim no mo ba galamsey site bɛgye sika abɔ aberante ɔyɛ korɔmfoɔ nipa ɔyɛ korɔmfoɔ ne dɛm abɔ ne tua kuni anadwo berɛ bɛɛ 2 1:30 kɔbɔ 2 ɛne asem no wɔsɛ tɛrɛtɛ yɛte sound yɛtu aboba no yɛte to aso dɔ nine yɛte so six times. Ei kyɛ sɛ area. Na na yɛnim sɛ bia bɔyɛ na yɛate no na ɔka wei no ho na ɔyɛ dealer no ɔyɛ drugs dealer no. Yeah. Ne Ghana sɛ bia afɔm yɛ afɔm bɛkɔ na ɔmo toto ɔmo tu ne yɛnim sɛ ɔmo abɔ ɔmo tu. Wɔde kɔ ɔmo funu no kɔ ɛkyɛ kɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo yɛ akɔmfo ɔmo ba ɔmo so attack na ɔmo bɔ ɔmo tu kum. Saa na ɔkɔka kyerɛ ɔmo kyerɛman no. Ɔkɔbɔ ɔmo kyerɛman no sɛ ma ne nkasa mehia mehia reporter ɔbɛba me kɔmɔ kyerɛ sɛ da so ɔmbɛka kyerɛ no. Menyi me ho mɛdi n'akyi de no akɔ wɔde ma ne nyi ne ho. Ei so. Wɔn mu abubu obi bɛtua kunu wakɔka sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo yɛ akorɔmfo ae ɛɛ akorɔmfo na ɔmo tete ka ɔno ɔmo tete manfo yɛ ɔyɛ nya mmienu abɔ ɔmo tu. Wow, JB, is it the story I'm telling you? Kyɛ kyɛ sɛ adeɛ no ɛ ɛ kyɛ sɛ polisifoɔ ni nim the other guy na ɔka ho a ɛɛ ɔmo nim sɛ ɔno no yɛ drug dealer a ɔyɛ korɔmfoɔ. Sorry for me to say, ɛdeɛ anaba ho nyɛ korɔmfo na mɛ no. Yeah. Ah. Saa ne deɛ ɛtɔ bɔ no ɔmo hu no ɔmo ho no kora na kyɛ sɛ asɛ ne wɔyɛ asɛ wɔn wa tuo no aboba na adeɛ ama wɔn ekuta nti mo nkɔ kyerɛ de tuo no nti yɛn kɔ mɛkyerɛ mo nfa mo nkɔ no ɛne ne ne deɛ ɛsɛ mu. Ɛkyɛ sɛ anadwo no na poa poa ɔmo bɔ ɔmo tuo. Anadwo no bɛyɛ 12 to 1 wiem yɛ di na nsuo no kɔ egugu. Jesus Christ. Na nsuo no gugu pɛ bi yɛ deɛ nim sɛ bi a gan na wɔn akye no no ne team ne na ebi wɔn afɔm apɛ wɔn bɛkɔ hɔ ɛna wɔn ani aba ku na mɛ tɔ aduane asa akɔ site. Ei. Wabobɔ obi bɛtu aku ne akorɔmfo arante ɔnam wɔ no wɔn anim no kurom sɛ ɔno ɔno ɔnam ne baabi ɔno galamsey mu nanso kɔnya bi nkɔ ala ala bi na onye onya de kɔ. Jesus Christ. Ɔko obi ba yɛ ayɛ akɔka kyerɛ mɔkye fɔ ɔma mɔkye fɔ mesi mo ma producer ba ne ne yɛ kɔ mɔkye ɔyɛ ka kyerɛ sɛ saa na police wɔ ka kyerɛ wɔn. Hey! Na yɛ deɛ na wɔde sɛ mu hu mesi mo mɛsi nkɔhwɛ aseɛ hɔ galamsey fɔ boys na eyi ɔmo ho na wɔn sɛ ɛm sɛ the next 5 minutes police station gya kora betumi atum sɛ boys na eyi wɔ bush ne plan na ɔmo plan. Yebi. Na sɛ wɔn mu de ɔmo nyɛ mɛɛma galamsey fɔ mɛɛma wɔn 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 gu yi ɛsɛ ebi asesa bi ofi. Wɔn ntena hɔ wɔn ntena hɔ wɔn nyɛ wɔn mɛɛma. Mate ɛɛ ɛ Kumasi I said it o I said it o Bɛɛma, good morning. Good morning. Yes sir, hwan nie? Good morning. Good morning, hwan nie? Ah, me say. Etu aboba ni omu different different. Etu omu sɛ sɛ yɛ rafo tu aboba. Anaa sɛ yɛ ti abɔfra tu aboba na na wuwo mu ho. Okay. Anaa AK-45 tu aboba. Okay. Mate medase. Jebi, Jebi, I said it o, me se, ɛnora asɛm wei ɛde me kɔ Jakobu. Jebi, tension a ɛboboro ba no, the BNI, the police command ne mpanimfoɔ mo by the next ɛnɛ ne kyena kɔdi Wednesday, Jakobu deɛ besi besi na mo ahwɛ yie mo polisifoɔ need reinforcement. Good morning. Yeah, good morning, Professor. Hwan nie? Awutu. O firifiri he? Kɔfɛ mede drɔb bi kɔ Jakobu. Mekɔ police car, ɔmo ne police car o. Okɔ a paahia ne etu kɔ site ne akye mo. Yɛkye mo yɛ na ɛgye sika. Na na mekɔ polisi wɔn mefa mo kɔɔ yɛ koraa mene mo koraa bɛtena ase nom nsa. Polisi akyi nie, ɛbaa nie. Abɛ saa de na ɛbɛtumi yie president. Yɛsrɛ mpanyinfo, polisifoɔ no mo kɔ. ɛtena hɔ yɛ adwuma kyɛ a, monka nyɛ mu ne foforɔ mmra. Meda ase. Me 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 pɛ mesrɛ mo we want the people a ɛnim boe yi like the first guy of frɛyɛ from Jacobu hɔ no a I mean wonim ɔse aboboyaa no de diesel brɛ wɔn wɔ site nti they know ɔkɔ no na ɔno kɔ hu boys wei ɔn sɛ medi kan ka jɔ sɛ the first guy no the other guy na ka ho no is a known you know robber yeah. like manfo wakɔ police kra wakɔ prison kra abada a kyerɛ sɛ police wɔn mu nim no area hɔ sɛ this guy is a notorious guy. Kofi, so and if, if the two of them are known guys, ah, why can't the police separate the two of them? Good morning. Good morning, Ɔfa Kofi. Hwan na mene ne kasa yi? Ɔfa Kofi biribi ntumi nfa me din pita. Na mepɛ sɛ metew meyɛ metew esprit ayi bi a mɛ nya wɔ saa polisifoɔ no. Okay. Ɔfa Kofi na mefiri ɛɛ ɔboase kwan so meba that day mekɔ takwa na meyisu ɛɛ pickup. Okay. Ɛrɔ so yi bi. Ɛna mbɛto Jakobu polisifoɔ no wɔ ɛɛ Afoako junction. Ɔfa Kofi polisini no busaa me asɛm. Meyi mhm. n'ano na me nso mebusaa n'asɛm. Adɛn hmm. nti na mabusa n'asɛm no? Ne bu afu gidigidi ma gunshot wɔ hɔ. Ei! Asɛm na meka na ɛnnɛ no. Wato gunshot sɛ. Wato bɛɛ tere. Sɛ wabisa n'asɛm. Mabusa n'asɛm adɛn nti na mekyɛrɛngye no? Ɛna busa wo deɛ na wo busa me deɛ mayi w'ano. Adɛn na me mebusa w'asɛm deɛ wo ka kyɛm sɛ mekyɛrɛngye wo. Wate aseɛ? Eti saa tuo wei na atoɔ no ɔfa kofi nyɛ nwanwa. Me me se mɛ tuo yɛto tuo wɔ m'anim wɔ hɔ. Ɔn de ne ho sɛ makobusa no asɛm. Memmɔɔ korɔ no, menyɛɛ hwee. Sɛ me pick up ho ayɛ fi nti sɛ meyɛ galamsey nso meyɛ China ni o sɛ deɛn. Ɔfa Kofi nti deɛ akɔ so no monhwɛ na monhwɛ ho asɛm ka na Jacobu deɛ menim hɔ menim deɛ mɛtumi asi within the next Me se I have won me se ɛnura I mehyɛ da tu car I was there and signal me pick yɛ no Kofi I don't just talk like that o oh. I don't JB Me se from ɛnura mi bɛ yɛn yɛm hyehyɛ mi. Me se I'm telling the police ɛnti na anɔpɛ yi mi di kan ka kyerɛ the BNI mi di kan ka kyerɛ the regional police command sɛ you need reinforcement. Sɛ mo ahwɛ yie Jacobu police station na ɛwɔ hɔ no boys no hwɛ area hɔ boys nyinaa nso galamsey na ɔmo gu mu yie o. Ɛkɔfi adwuma bɛ na ɛwɔ hɔ. Eti adeɛ na esi no saa the other guy no deɛ mi se obi anim no. obiara nim no but the, the other guy na ɔka ho no obiara nim no ah the police also know him police foɔ ni nim no. Kofi wɔn ti second caller no ɔne polisifoɔ na na ɛkɔ tena ase nom nsa. I mean what kind of na system is this. And this guy is an innocent guy. Ah polisifoɔ ni nim sɛ he is a known guy a ɔnyɛ basabasa ɔnim ɔmu nim sɛ ɔyɛ basabasa. And for that, I don't and, know. And, and so, Kofi me no one For that, I don't know. Yeah, who's a bibi me who it means that Kofi Asase yeah. the same person. Yeah. How? Na Obi bisa question, legitimate one. Say, which type of futu aboba? Yeah. Good morning. Yeah. Hello. Good, yeah. Good morning. Ah, that guy back no come. Uh huh. Ah, ana meka bibi nti mede bɛsie kakra yɛne ne nyinaa na ɛwɔ akuti ase. Okay. Aha. Ne honam na ahyehye no. Mummisa sɛ dɛn nti na ne honam hyehye yɛ. Ɛyɛ galamsey ase. Okay. Ana ɔnam ne ma ne honam nyinaa. Ah, ne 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 bo ne bo so ɛsoro ha na ahye no. Na Ghana mmara mu no, ɛwɔ mu sɛ wokyi obi ɛde ne bɛto police station a, yɛsan yi no ɛkɔbɔ ne tuo anaa? Mente aseɛ. Sɛ watumi akye nipa no, ɔyɛ korɔmfoɔ kɔ na wakye no koraa de no aba a, ɛdeɛn nti na wosan yi no ɛsan kɔbɔ ne tuo wɔ nwura mu? No, ɛyɛ dɛn na muhu sɛ wɔn yi no san de kɔbɔ wɔn tuo? Mpakyɛw se. Ɛyɛ dɛ na mo ka sɛ ɔmo yi wɔn kɔ bɔ ɔmo tuo. Ah sɛ information ɛba no ɛkyerɛ sɛ ɔmo kye ɔmo ba akora no a ɔmo faa no no Okadani. Yeah yeah. Ahaa ɔno mmom na ɛyɛ dɛ ɛka sɛ ɔmo kye ɔmo nyinaa de ɔmo ba police station. Ɛde kɔ ɔmo kɔ gu police station yes. Ah nti ɔmo yɛ akorɔmfoɔ koraa na ɔmo akye ɔmo de ɔmo aba ɔmo aba police station a ɛdeɛ nti na mo san yi ɔmo san kɔ bush ɛsan kɔ bɔ ɔmo tuo. Ɔn nti adeɛ apolisifoɔ no yɛɛ no ɔmo anyɛ adeɛ. Nti kyɛ sɛ boy yi deɛ boy yi a wɔ Clinton yi deɛ mu nim no ɛwɔ hɔ a mo ne ne nyinaa na ɛteɛ. Mpaakyan ɔmaame mu ɔmaame mu nyɛ ne ɔmo nyɛ na ɛwɔ akura baako yɛfɛ no akuti ase ɛna ɔmo nyɛ na ɛte hɔ nom me me nte sɛ ɔkɔbɔ korɔ no da me nte koraa sɛ amoaten akɔbɔ korɔ no da. Awo. Wɔnte sɛ nanse a wei no baeɛ ɔmo sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ ɔyɛ korɔmfoɔ a apolisifoɔ no akɔ akɔbɔ ne tuo no mentee koraa sɛ wakɔbɔ korɔ no koraa da. Ɛno ne nyinaa na apolisifoɔ no deɛ ɔmo ntwɛn yɛn ɛba. Adeɛ ɔmo ayɛ no saa nneɛma na ɔmo de to fam yɛ no nyɛ. Eh, mo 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 nto mo bo ase. I don't think sɛ mo nso mo retaliation no bɛboa. Uh, uh, yeah, yeah, JB pick the next one. Atiefoɔ, because course a ɛba ne signals a yɛ pick no, it's so dangerous and JB. Okay, Nkransa. Eh, Nkransa. Aberanteɛ no ɔkɔ ɔbɔ DSTV na. Yeah, good morning. Ɛyɛ no no. Good morning. Me pacho hwana me ne ne kase. Aba Kofi ɛmu sɛ kase yɛ. Yes. No. Ɔmo polisifoɔ ne deny sɛ ɔmo mo tuo. Wodu baabi a ɔmo abɔ barrier na deɛ osi hɔ na wodu ano agye wo sika no. Mhm. Etuo aboba etuo ekuta ɔmo ɔmo se bullet ni mu. Etuo no obi busa sɛ etuo bɛn na yɛde bɔ. Yes. Mepa kyɛw me nye polisi ni no na me ni tuo no yɛ galamsey fo ekuta etuo me me kuta pɔm Ghana action sisi. A polisi ni Kofi da ɔte me mɛbɔ ne din akyerɛ me sɛ biribi na afei wɔn pɛ sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn abunu no ɛspake ansa yɛgu so kan ne wɔn down wɔn nya ntoasoɔ na wɔn gu hɔ na wɔn yɛ na wɔn kɔma nana bɛgyina hɔ na ɔno ne fɛfɛ no mɛna na wɔn nyɛ mɛma nkyɛn wɔ biara. ah wɔn fɛfɛ mɛna wɔn fɛfɛ mɛna. yɛn wɔn polisifoɔ wɔn ba site bɛgye sika wɔ yɛ hɔ sɛ ɛto bɛ ne yɛ kɔ yɛn fɛ na wɔn mɛga yɛ deɛ na adi sɛ wɔn akyiri ba wɔn ni sɛ nipa ne yɛ korɔnfoɔ. Tupa woyi nipa nipa kɔbɔ nti wɔ wuram wowia wo asɛ da. So mebɔ o mo wɔ Jacobu kurom a uh, polisifoɔ no ɛ reinforce ɛwɔ ɔmo ho sisi a right? Yeah, hale. Bravo fi mi ti o. Na mi bisa sɛ for now anɔpɛ polisifoɔ no ɛ reinforce nyɛ saa. Oh, sɛ wɔn gu hɔ baako na ne etie mu okuta fon kakraka yi bi na etie nam sɛ ɔde akɔ rana ɛho sɛ Wɔn di akyi na ɛwɔ. Yɛgu so stɔpe galamsey foɔ boys no. Yɛ deɛ yɛbɛkɔ so aka akyerɛ wɔn because ɛnɛ workers no yɛkuta nkwadaa almost 35. Bra Kofi operator nkwa na wa nkwadaa no aka nyina kɔgu kurom. Nkwadaa no aka nyina kɔgu kurom. So wɔn sɛ wɔn wɔ tuo wɔ ha yɛ galamsey foɔ yɛkuta bi. Ɛna wɔn na tɔn yɛde bɔ yɛn ho ban. Sɛ ɔyɛ koraa wɔn wɔn sɛ wɔn wɔ mmarima. Wɔn wɔn ma ne nsi wɔn nyɛ mmarima. Wontumi nyi obi ba toɔ fie ɔfa no nkɔgyina nwura mu nkɔbɔ ne tiri. Aka sɛ mo kɔ na obi anhu mu. Mo kaa sɛ mo kɔɛ no obi wɔbu obi aberante to baako na ɔka no ɛhwɛ baako no kɔ mo kura mo polisifoɔ kɔ mo nim na adwuma de mo ntumi nkyɛ no ɔtɔn wi nyina mo polisifoɔ mo nkɔtɔ bi no mo nkɔtɔ bi no na ɔka nipa nkɔ kɔ bɔ obi aberante to aku na nam ne ɔbɔ yi dɛn na ɛkyerɛ sɛ bɔ yi yɛ korɔmfoɔ ɔne galamsey adwuma ɔbɛn mu dabe wagya abobo yɛ ani no ma ne kɔ na aka sɛ bɔ ɛnu gya no nkɔka so etua boba bɛn na na ekura boys no Etwa wo ekuta neɛ deɛ ɔmo de kɔ ahayɔ yi. Oh okay fa fa five yi asɛ. Etwa ɛno deɛ ɔmo ahyɛ ɔmo ahyɛ ɔba no rɔba mu yi. Ayi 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 rɔba sɛ deɛ sɛ deɛ boys area hɔ nso kyerekyerefoɔ nko a o boys na wɔ area hɔ no ɔmo yɛ kyerekyere paa o. Ɛɛ sɛ wɔ fi ɛyɛ nɔɔma adeɛ sɛ ɛwɔ hɔ nom yɛ fo. Galamsey ni oku ɔ galamsey ni okuta tua mi sɛ ɛyɛ tua a ɛyɛ kama yɛ China fo ɔmo go yi. Ɔmo na kuta ɔmo kuta pɔm Ghana action. Okay. Mo a mo polisifoɔ ɔmo de mo tuo kɔkɔ guide wɔn. Ebi wɔ kɔ mo a mo tumi de kɔ mo wɔn. Ɛna yɛ ayɛ kuta pistol. Mimi deɛ 32 rounds. Mimi deɛ 32 rounds. Mi pɛsɛ mi bom mi bom deɛ JB de obehu nipa kɔ ɔkasa. Mo kaa sɛ nipa yɛ nkɔla. Wa bobɔ obi aberante tuo ko bɛka kyerɛ sɛ de mo no wobɛbu sɛ ɛsɛ tuo bɛ na ne kuta nipa no. Sɛ kɔn akyerɛ wɔn. Sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ a mo mɛkyerɛ mu. Owi ayɛ. Eh. Mo kɔ tɛtɛ abobo yɛ ni wura ne kaka tɛm sɛ onim na ɔkɔka biribi akɔbɔ mu mu bi a deɛ ɔmbɛkɔ akɔyɛ na mo kaa so bɔyɛ no So so the area hɔ boys ɛwɔ hɔ astate a ɛmɔ bɛ up ɛwɔ. Bravo bi. Yes sir. Na yɛ na yɛ yɛ galamsey na na sɛbi yɛ korɔkorɔ nkwadaa no sɛ yɛ abotere ɛyɛ abotere ɛyɛ abotere na boy ne nua no ofiri kumasi baa no ɔno dɛm sɛ ɔno koraa ɔyɛ ɔbaa ba boy n'ankasa n'anfofoɔ no plane ɔmo plane no plane ɔmo plane na boys no bi awie. Okay, right. Ma ma yeah yeah try the district chief executive. Unfortunately, na the line I tied. I think he's back on the yɛn nsa aka no. Okay. Get him back. JB. Kofi, I suspect foul play. No, ɛna mi se story ni nyinaa na mi di ama mu no. Matias, but I suspect foul play. Sɛ police ni no a ebi abɔ yɛ na ɔmo ɔmo abɔ ne tu akunu no. We this guy, I suspect sɛ ɔmo kɔ yɛ police fo ayɛ biribi ɛna ɔmo ahu ɔmo ɛna ɔmo ɔmo akɔvara. No, JB. No, no, Kofi, that is what I suspect. The story ni nyinaa ne sɛ you are working with a known criminal. Yes. And they assume say sɛ wo ne Kofi, obi a. How can they just assume? Yes. How can they just assume? That is the assumption. Kofi hwɛ. JB. What kind donko? DSTV guy na na ɔwɔ Nkransa no. Nkransa. Kofi what happened? Ɔda hɔ nom anadwo ɛna ɛbɛtam ne firi efie ɛna ɛkɔbɔ ne tuo kum. Kofi wei da cells. Ɔda cells o. Mo ankasa na mo kɔ kyee saa aberante. Oh yeah yeah. Ɔda cells. Adeɛ kye yɛ wawu. Kofi nfi sɛ ɛyɛ wuo kɛkɛ o. Ɛnyɛ wuo kɛkɛ o. Yabɔ ne tuo. Wa etuo abɔ ne tuo kyɛ sɛ yɛde tuo. Kofi wofi sɛ yɛ deɛ nti. Deɛ nti na mo anku no anɔpa. Eh, JB mi mom deɛ asɛm na asi no ɛyɛ unfortunate. Eh, yɛbɛsrɛ the regional command monkɔ na monkɔ protect Jacobu mo mma biribi nsi ansa. It is not just protecting no, Jacobu. Yes, JB. Kofi they should start talking. Adeɛ na ɛkɔ so they should meet the family. Exactly. IGP should immediate effect send the men ɛmrɛ Ashanti region because adeɛ na akɔ soɔ no mese ɛnra wonim sɛ ɛnra ɛnra na nka boys no kɔ akɔ atake. Can you imagine? Ɛyi ɛ Jacobu. Ɛnra so kwasi ada. I'm telling you. Na kò betumi ayɛ ne so mu yɛ bia. Na ɔmo na boy na ne nua awuo n'ase. Ɔyɛ adwuma wɔ one of the eh, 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 para security okay. agencies okay. ɛwɔ Kumasi ha. Okay. Boy a okay. ɔkasa yi. Oh, okay. Ne nua no yɛ okay. adwuma wɔ para security Oh, okay. agencies. Okay. I think uh, national ambulance or so. Oh, I see. Nti ɔno no kɔɛ no ka mo boys ne sɛ me na me nua. Ah, okay. Me na me nua mo nto mo bo ase. Okay. Jebi nka nnra Sunday Na nka nka de nna besi adeɛ akyi nka Jacobu police station nka gya atom. Kofi but Enti mekɔ ɛno I spend more than 3 hours ɛwɔ hɔ. Me patrol hɔ na me ne boys ni bi di hwɛ boys no about 60-80% of the boys ɛwɔ nyinaa no ɛyɛ galamsey boys. Ɔmo ni bibi ayɛ o. a polisifoɔ no aso nim sɛdeɛ galamsey Polisifoɔ no ne wɔn na ɛte hɔ. Enti Kofi Wɔn kasa- nyinaa ne wɔn na ɛnom ataya te sɛ deɛ me ɛyɛ ana me ne boys yɛ wɔ akyire kɔkɔ no nom a ɔmo ataya. sa so kɔkɔntɔn wi mu ɔmo nom. Ɛno deɛ, I don't know. Yɛ Kofi yɛ asɛm aberanteɛ ka yɛ. No, ɛno deɛ, he is a legend. I cannot defame Hey, hey, asɛm police o. because we have fine police personnel Kofi sɛ ɛwɔ ɔmo hɔ nyinaa a. na ɛnom wi wɔ hɔ. Yes. Ebinom nom. Eti JB Hey. adeɛ na esi na anɔpa yi yɛbɛsrɛ polisifoɔ no bi koraa no ɛbɔ nyo de akɔ so no so. I'm telling you No, this. Kofi, it is We so have deadly. some police personnel ɛwɔ Jacobu hɔ a adeɛ na esi no, they are not happy. Kofi sɛ obi de ne sa ba abɛsa. Na mekɔɔ hɔ no, they mentioned to me two police officers I a see. edi saa adeɛ n'anim a ɛbɔ otuo no. Oh. Na I'm telling you na mɛsrɛ, they mentioned the guys to me I see. sɛ Kofi, this police guy ɛna yɛnim sɛ ɔbɔ boys ni to. They were two. Ah. Na under command, they were given command Kofi. to do it, clear the guys from there. Hey. I don't know that it is a fact because this is what the boys and boys na ɛkasa no. No, Ɔmo but sɛ- these guys are angry. Oh. Oh, come on. They are angry. They are oh. more than angry. Anɔpa yi, we are not in any way inflaming passion. We are just telling you the reality on the ground and exclusive. This is a serious expose. Anɔpa yi, yɛ break di ama police for say we are helping you. Nka mo te wɔn nkadeɛ wei bɛ fɔ mo sɛ tsunami. Yebi Hey. anɔpa yi yàmá mo adam ho so polisifoɔ mo kɔ asu a mo nhyira Kofi Asante ne ne team, mo mmɔ mpaeɛ na yɛn sɛ nyɛ yɛn ni a nka saa mmerɛ deɛ esi mese ɛnɛ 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 jebi for the sake of security and the love for this country, we will plead with the boys, mo nto mo bo ase. No, Kofi, that is when the police aba abɔnten aba bɛka. Na wɔn mo sɛ si ahwan na ɔbɛkasa? No, Kofi, there's a commander. Wonim sɛ asɛm no si yɛ kora no, ɔmo nkɔ bɛkwae ɛmbɔ bɛkwae amaneɛ. Ah, na Kofi As at ɛnra, wana ka bɛkɔ. Wonim sɛ ɔmo hyɛ bɛkwae ase. Iye Kofi bɛ As yawɛ. at ɛnra, me checks from bɛkwae mpanimfoɔ no bebree nya awɛ deɛ asi wɔ Jacobu. Kofi, asɛm si wɔ afidie ha yi. Report ano sɛ o, ɛyɛ kum akorɔmfoɔ bi. Aye. Asɛm si wɔ ku ɛyɛ fɛn sɛ Kumawu ha yi ara. So ɔmo so hyɛ Mampo ase. Ɔmo antumi ankɔ nkɔbɔ Mampo police commanders ɛ amaneɛ. It's the same thing ɛna esi ɛwɔ Jacobu. Kofi, this is becoming one too many of these issues ɛwɔ Ashanti Region. Nanu Kransa, there should have been a clear test case for us. Na kɛno should serve as a serious lesson. And the, the good people of the Ghana Police Service. But Kofi, it looks as if say still na no more ya no more ye. These are known guys. Ɔmo nyinaa yɛ sɛ bi ɔmo yɛ ahɔhoɔ na ɔmo firi kurom hɔ nom aba. They are known guys and you know them. Onim sɛ baako yɛ criminal or onim sɛ baako yɛ notorious guy. The other guy is not part of it. Why don't you investigate them? Take them to court. Na watumi ahwɛ a anadwo wose yakɔ finish ɔmo with a gun, yɛ yɛ bɔ ɔmo tu aku ɔmo just like that. Hey, na Kofi, is that how our system works? Yɛ system no saa na ɛyɛ adwuma? Na sɛbi sɛbi mpere ata yi kora yɛ convict ne kora sɛ ɔyɛ criminal kora yɛ bɔ ne tu aku no. I mean, no, Kofi, it is becoming too much. Yɛma polisifoɔ no the benefit of the doubt. Kofi, they have nothing to say. They have a lot to say. Gye sɛ bi a yɛkɔ mu TV station hɔ ne yɛkɔ kɔhwɛ. Ma yɛne the DCE for Jacobu, Michael Donkor, ɛni nkɔmmɔ sɛ ɔyɛ aware of this report. Just four minutes to eight. Ayɛ Akoma 87.9 FM. Medin de Aduanaba Kofi Asante. Senior Donkor, Kofi Asante ni maame ma wakye biribi abɔkɔ deɛ. Kofi, megye so. Nyame adom, mpaebɔ. Yo. Yɛ ho yɛ. Megye di yɛ sɛ mo nso mo ho yɛ. Nyame adom, ɛnora nyinaa na mewɔ wo kurom hɔ a na we dabi deɛ ɛbɛyɛ no na mefrɛ wo nyɛ yi. We're picking a serious security threat situation ɛwɔ Jacobu over the death of two young men a ɛwu Wednesday night to Thursday. Mpatwɔ, we aware? Mpatwɔ, yes, mate saa asɛm no and police fo abɔ m amanneɛ, but na nɔpɛ no bɛma me details no nyinaa, so I'm waiting for the commander to come and then brief me. Your primary briefing awɔ no sɛ ɛyɛ dɛn? Sɛ yi kakra manya ne sɛ police so wɔ intelligence na Kofi, ansa na mɛtoa ma mefa kɔnya yi so na menkyia atiefoɔ nyinaa, titiri yɛwura Otumfoɔ Osei Tutu ne mewura regional minister ne Asanteman nyinaa. Memfa ne sɛ security issue wɔ Amanseɛ Central no, Nyame adom, sese ɛyɛ kakra ɛkyɛn kane no, na ɛyɛ mmeranteɛ issue yi a yɛkɛn ɛsii wɔ between Afoako ne Ataase, ɛyɛ nkampuro bi mu ɛwɔ hɔ. Na deɛ teɛ no sɛ, according to intelligence anaa police ayi kakra mu nyaa, kyerɛ sɛ berɛ a policefoɔ nya intelligence sɛ ɔmo bɛyɛ operation wɔ hɔ no, ɔmo na ɔmo hyia adi mpo ne mpo ɛwɔ nkampuro no mu ho. Nti mmeranteɛ no hyɛ aseɛ sɛ ɔmo retu tuo, nanso ɔmo tu tuo no, policefoɔ no deɛ no tumi overpower ɔmo, nti ɔmo surrender, ɛna police nya akɔnya ɛyɛ den ɛkyerɛ wɔn. Nti ɔmo kyerɛ wɔn mo no, na kyerɛ sɛ still a police gu so a ɔmo yɛ investigation na ɔmo yɛ sɛ ɔmo te sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo san akɔyɛ operation bi wɔ Fiankoma, na saa Fiankoma ne Aketekyie soɔ no, saa adeɛ no tae kɔ so ɛwɔ hɔ. Nti bere a police nyaa saa nkurɔfoɔ ɔna ɔmo yɛ sɛ nea ɔmo tua aka wɔn ho nyinaa, ɔmo nkɔkyerɛ wɔn. Nti tuo no a ɔmo nkɔkyerɛ wɔn no ɛwɔ area hɔ baabi no, ɛna meteeɛ sɛ mmeranteɛ no yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo redwane. Nti bere a ɔmo yɛ sɛ ɔmo redwane, sɛbi, polisini a wakɔkye kurɔmfoɔ na wode no akɔ ɛyi a woyɛ investigation na wodwane afiri wo nsɛm deɛ, definitely wi a nso wobɛtu anamo bi anaa bɛyɛ biribi. Nti I think that in the course of that no, na saa adeɛ no, I think saa akɔba. Nti yes, ɛha yɛ nyinaa, but yɛtwɛn sɛ ɔmo bɛbrɛ details, nanso nsɛmmisa bi a ɛwɔ mu biara yɛtumi ayɛ dɛn abisa. Nti edi kan no, mɛsrɛ ɔmanfoɔ nyinaa sɛ obiara ma n'akoma ɛnyɛ dɛn mmra fam, na yɛgu so a yɛyɛ mu nhwehwɛ mu. Wow. Your report from the police is very interesting. So between Afuako and Patasi Nkampurum hɔ, that is Otra School Park na ɛda nkyɛn mu hɔ na ɔbaa w'anim a kuro no Nkampurum hɔ ani ɛnyɛ saa? Yeah, Kofi. Woforo baa w'anim asɛ ɔmo yɛ new filling station bi na Church of Pentecost asɔɔdan no esi kwan mu hɔ a. So Nkampurum hɔ mpo deɛ, sɛ wɔ kurom hɔ ɛne kuro no koraa bɔ mu awie. Yɛmfa no saa, yeah. So ɛhɔ na ɔmo ɛyɛ exchange gunfire, is that the case? Yeah. Yes. I see. That is what the police are telling you. Kofi, mese kakra a mate no. Oh, okay. But they give me details of their course no nyinaa this morning. So I'm waiting for them. I'm waiting for my district commander to come and then give me the details. I see. But for now, deɛ kakra a mayɛ den mate no. Aha. As you wait for police further briefing, Mr. Sir, you are the head of the district security council. Sure. Let the police organize themselves very well, because the boys are angry. Report now, you're totally different from what it is. The boys were indeed arrested. Ɛwɔ saa bea no. Abra na we told sɛ ɔmo hu sɛ tua aboba hyɛ one of them ho, ɛna ɔmo ne abobo ya no nyinaa de ɔmo kɔɔ Jacobu police station, ɛna ɔmo de ɔmo kɔ gum, ɛna yɛsɛ anadwo no We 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 are picking the report sɛ the two wuyɛ. Kofi Kofi hɔn sɛ deɛ woka yi nyinaa yɛ alleged. Yes. Ɛyɛ alleged. Nti sɛ ɛyɛ alleged a wanhwɛ a woka ne sie ebewie no ne bi asɔre na ɛnte saa. Ɛnte saa yeah. Nti mɛsrɛ sɛ yɛn exercise restraint kakra. Of course I mean. Ɛwɔ ɛwɔ sɛnea yɛsi ka no afa no. Na Kofi uh, within the week no nyɛ deɛ yɛka nko ara o. There has been similar robbery ayi wɔ Nummerɛ so a mmeranteɛ no a wɔkyere wɔn no, wɔn nyaa wɔn no a wɔn kɔɔ court, wɔn kɔsrɛ court sɛ they want to conduct further search on them no, wɔn tumi kɔnyaa wɔn car ɛma car no ɛɛ wɔn biebie car no, etuo a na ɛwɔ car no mu nyɛ asɛnketewa. We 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 senior we under no circumstances doubting the police commitment to protecting security ɛno deɛ no doubt uh, yɛn nyinaa yɛbɔ yɛbɔ wɔn aba so sɛ wɔn nyɛ deɛ wɔn bɛtumi but in as much as wɔn boa security no let's handle each yɛ handle each case as it is. Yeah. Pacho what you say because Enra I was at Jacobu I was at Afuako, I was at Patasi. I spent more than 4 hours ɛwɔ hɔ over this story. And mewɔ polisifoɔ ahodoɔ bebree koraa contact a nneɛma bebree nkɔmɔ bebree akɔ so. Nti yɛbɛsrɛ momfa mo aso nto fam. The boys are angry. Monhwɛ sɛ if there is a need immediately mobɛtumi ne wɔn akasa na mo a intervene a because saa story wei a ɛreba yi ebesa inflame serious passion from where we sit. Signals a yɛ pick no is not the best. Nti mesrɛ mo momfa mo nan asi fam because you are yet to get full briefing. I will not stretch you. Major o. Yeah. Mate Kofi. Yes, mesrɛ mo a. I will call you after I will call you after the show. Don't worry. I will. Wonim sɛ we have always been I mean in control ɛfa some of these things. Nti yɛ nim sɛ wɔn nim sɛ police stations ɛwɔ Amanseɛ Central nyinaa yɛ mmienu. Afoako ne Jacob. And wɔn ahwɛ baabi a bepɔ tenten wɔ no mmerɛ so Abuakwa ne ne nkeka ho. Nti yɛn as district assembly no yɛn nhyehyɛeɛ paa yɛgu so a yɛyɛ de sɛ yɛn sɛ ɛsɛ yɛ expand yɛn security network no. Nti as we speak yɛyɛ police station wɔ no mmerɛ so. Yɛsan bɛyɛ baako wɔ Twe Apease. Yɛwɔ baako nso wɔ Apiti so a yɛ complete. Nti yɛ focus paa kɛseɛ paa yɛ yɛn security. Nti we are everything is under control. But it's rather unfortunate sɛ saa this issue nso so atumi aba at this time. Nti we are going to handle it. Okay, don Mame na wase Nzodonko. Thank you. JB. One interesting question. Tio, meba police for sɛ O de ka o de na bisa question was. Hwɛ, ɔmo boys no baabi etuo no bɔɔ ɔmo no. Yɛ so ɔmo dwane. Nipa a odwane etuo no ɛ ɛ start bɔ no koko so. Kofi na na handcuff ne ngu ne nsa ne handcuff ngu ɔmo nsa. Ii. Ɔmo de ɔmo firi cells ɛna ɛde ɔmo ba ɛde ɔmo kɔ scene hɔ. Baabi ɔmo sɛ ɔmo kɔ kyerɛ ɔmo sɛ baabi ɔmo tuo hyɛ no. Nti ɔmo de ɔmo firi cells hɔ nom ɛkɔ na handcuff ngu ɔmo nsa. No, Kofi, that's the question. Na handcuff ngu ɔmo nsa. Na wo de yɛn fa no sɛ yɛn fa sɛ ɔmo dwane na police fo ni face wɔ ɔmo. Na they were running towards the police, the police wɔ no. No, Kofi, at what point handcuff gu nsa tumi dwane? So How? So yɛntie the report from now. The unim sɛ abobo yɛ aga ne yɛ wɔ ne number. Yɛfrɛ no ɔbɔyi. Ɔbɔyi yi ma. Abobo yɛ aga na ɔno deɛ Nyame adum onya ne ti di ni. Yɛfrɛ no ɔbɔyi yi ma. Yɛ bi ayɛ adwuma adeɛ wei background o. Na ɛɛ ɛɛ for the purpose of security me me mbɔ polisifoɔ bi adin. Kofi, mi deɛ mi wɔ ho. Nipa life is at stake. Nipa ewu ewu for whatever reason it is. At this point in time, wa wa mɔ wa kɔ ɔhyerɛ ɔmo. But ɔmo fa security na security nkɔ hɔ. But but jebi winim saa police story wei, ɔmo get it different story. Ɔmo ahwɛ yie na ɔmo de wei to aso a nobody can control the boys. Mɛmɔ mo nkotwa ntorɔ. No, ɛnyɛ ntoro mpo, ɔmo twa ntorɔ a ɛɛdɛ no wosɔ jebi wotumi twa ntoro bi na ɛɛdɛ no tietietie jebi ntoro bi wɔ ha ɛɛdɛ, sweet lies. Ɛtɔ da ɛtɔ da jebi wotwa ntoro bi ɛyɛ wate aseɛ for the sake of nneɛma bi nti tɔ da wodi ntoro bi a ɛkwan bi kɔ dumire bi. Abraham ka kyerɛ ɛyi ɛ ɛ ɛ ɛ ɛyi ɛ ɔman ne sɛ ne yere no. ɛyɛ ne nua baa, ɛyɛ ntorɔ na ɔde protect ne ho. Daabi, nti Gyebi ntorɔ bi wɔ hɔ ɛyɛ ba ebi. Gyebi, apolisifoɔ no ɛmpɛ sweet lie because wɔn ni baabi a wɔn ka sɛ wɔn ɛdi ka tutu tuo no, ɛhɔ no wɔ kurom o. Kofi, but you know one interesting thing, most of these guys ɔmo wɔ hɔ nom n'anim nokorɛ no, nti sɛ police ni ni. Ah, na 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 boys na efrɛ yɛ na nyina nti Kofi ɔmo kò twa ɛna meka sɛ ɛbɛ hyɛ ɔmo abufuo more. It is true, the other guy a wɔka boy wɔ ho no ɛyɛ known guy a wɔyɛ notorious guy, they know him already. But Kofi, but this guy nti, apolisifoɔ no nyɛ careful. They, because of this innocent guy a manfo su sɛ ɔno deɛ wɔyɛ innocent no, apolisifoɔ nyɛ careful. And most some of of these us guys a wɔn yɛ community guys, wɔn yɛ area guys no, obi a wɔn nim nokorɛ no. Obi a ɔyɛ korɔmfoɔ bi, wɔn nim no. Wɔn nim nokorɛ no, nti Kofi, sɛ wɔn nim na wɔn kɔ twa ntoro bi sɛ ɛyɛ no ntoro kronkron anaasɛ ntoro bɔne, Kofi, asɛm ato wɔn. They should better speak the truth, apologize and wɔn ma sumdwe mmra. Anyway, Jebi, yɛmie phone lines for in general. Hey, yɛbɛba. Wonim sɛ there's a serious story from Kumasi Technical University. 200, 2,000 guys yɛ yi ɔmo adi, yɛ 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 pam ɔmo sɛ yɛ yi ɔmo adi sɛ whatever it is. Aba wɔn na almost 700. 87.9 Kumasi. Wow, mi a mi ti ɔmo sɛ yɛ 2,000. Sɛ ɔmo sɛ ɔmo ntua school fees nti yɛ yi ɔmo adi. Ɛna ɔmo close school ni down. Ɛ ɔmo dodo yɛ sɛ. 2,000 is about 700. Ah. So yɛn no wɔn bɛ di nkɔmɔ, but anɔpɛ yi mesrɛ, that's the biggest story we have handled ɛwɔ kure mu. Provident Healthcare ɛsɛ mi nka nkyerɛ sɛ your most reliable health facility ɛyɛ full screen one month free between September 1st ɛkɔkɔsi the 31st, na anɔpa no nson a kɔsi sɛ the last person bɛfiri hɔ. Kumasi Asoase, opposite St Teresa's Catholic Church. Ultramodern machines ɛwɔ hɔ a yɛde hwehwɛ Akoma nipadua no mu FM 87.9 and everything is Kumasi. ongoing. Mebakyɛw, ebi a kakra bi na werɛ firi adeɛ, adwene ne nhyɛ dɛ nsisi so papa a bɔbɔden na bra. Spinal cord na ɛyɛ oyɛ si akyi brɛ mo, asthma, sexual infection, awoɔ ho na ayɛ den, bra na yɛnsiesie o. Prostate cancer, malaria, typhoid, all skin problems nyinaa no yɛbɛboa wo. Yɛwɔ Asoase, opposite St Teresa's Catholic Church, na Kɔnɔngo Agogo station, opposite Ghana Commercial Bank, Bogoso, opposite Krobo fitting shop. Wa number no yɛ 0248 422864, 0248 422864, na biribi atumi akɔ so. Empire Super Concrete Blocks yɛbi ɛnɛ yi obiara ɛkotwa Akoma esi FM dan a mɛnha ho 87.9 nkɔma Kumasi. sika sɛ obi nkotwa blocks ma wo. Bɔmmɔden obi bɛdi nti deɛ ohia no sɛ wakɔ Empire ne yɛde blocks. Wopɛ hollow ne solid, 6 inch, 5 inches a ebi wɔ hɔ. Yɛtwa cement, yɛ nkyɛnse nso a yɛde bɔ dan so. Baabi a wɔ Kumase, yɛde bɛkɔ free ɛde ama wo. 0271 144444, 0271 144444, na yɛaboa. Nsuo a yɛnom yɛ Z Natural Mineral Water na biribi atumi akɔ so. Bini Blackman ɛde aba patwɛ, mo mfrɛ mpɛ bi ntu na monkɔtɔn na mmoa wo. 0244 620294, 03224 98035 na 0243 Akoma FM 114497 87.9 na wo nso Kumasi. atumi aba. Good morning, ho ani o. Morning, Ofa. Hwan na mene ne kasa yi? Ofa, wɔfa atene. Baba Ata, ma menti o Baba Ata. Ofa, na me mepɛ sɛ mebisa sɛ, ɛde polisifoɔ no, aban no nhwɛ wɔn yie anaa? Asɛ nansɛn kokoɔ bi aba wɔn mu a wɔde yɛ adwuma bi a yɛdwene ho a yɛnte aseɛ. Yaban no wɔnhwɛ no, wɔnyɛ nhwɛmu nhwɛ sɛ akatua no na ɛnyɛ o anaasɛ wɔn sika nso na ɛmba a na abufuo a ɛbɛhyɛ wɔn mu no ɛnte nkɔ, na yɛyɛ temamufoɔ no nso yɛn nso yɛnya yɛn ho. Na ade no ano ayɛ den. Meda ase, good morning. Akoma Yeah. FM 87.9 Yeah, August Kɔkɔ, ma Kumasi. menti o. Obi afo akompɔtɛ mu a ɔsɛ afo akɔ na ne bio ɛgya ɛhɔ nso deɛ mɛ mɛ mɛnya kɔ kakra bi deɛ si hɔ nom a ɛhɔ nom asɛ ɔwɔ sɛ ehia me paa maase maame ntia maase koraa nsa. Maame akɔ sika ha afo akokoro mu ano wɔ na Kofi, yɛbɛsrɛ apolisifoɔ a ɛwɔ hɔ sɛ yɛsrɛ Kofi, ɛ esim sɛ ɛyɛ akɔyɛ sɛ ɛkwan a apolisifoɔ ɛfa de kum timamufoɔ no ɛyɛ ayɛ too much. Akoma Ɛyɛ FM saa ɛmmoa 87.9 ne Kumasi. ɛkɔ akɔyɛ sɛ ayɛ sɛ timamufoɔ ɛne apolisifoɔ ba abɛnya asɛm ɛni sɛ ɛba ne saa soso, nti yɛsrɛ wadiam sɛ abɛduru yi deɛ megye di sɛ aduru dɔm pare hɔ nom awie. Investigations bi a wɔsɛ mpanimfoɔ yɛ na nipa a Ɛwɔ sɛ ɛni si yɛ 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 saa de no to no so a ɛkɔ akɔyɛ sɛ nipa no akɔyɛ saa meyɛ na wohwɛ baabi a case si yɛ a saa wosa ne da wɔ ampampuru mu ɛhɔ yɛ kurom pɛɛ park ya no nie na sɛ mesɛ ɛnora de hɔ bɛyɛ yi na fo a na mewɔ afo ako abikɔ na mempɛ sɛ meba bɛkeka deɛ mennim ai o oh. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Because yɛn mpɛ basabasa biara wɔ saa bea hɔ. Eti mpanyinfoɔ hwɛ ne yɛn fa yie nsi yie sɛdeɛ bɛyɛ bɛboa ama nneɛma nyina kɔ yie de ama yɛn nyinaa bɛda ase. Good morning. Hello. Good morning. Hwan nie? Ah, uh, Junior Obo Krom Estate. Mami nti o. Obi, DC, ɔno na head of security. Ɛsrɛ no, asɛm bi si a, ɔnwura mu yie. Ɔnwura mu yie paa, before sɛ ɔbɛkasa koraa no, ɔnni kan nwura mu yie. Ne fɔ sa police bɔde kɔmaa ne. Kyɛ sɛ, ɛɛtan, ɛɛtan paa. Ɛbɛgu boys ne bo basaa. Kyɛ sɛ, two, police. Akoma FM 87.9 Kumasi. Yɛyi no yɛku no, yɛyi no yɛku no, yɛyi no yɛku no. Ɛsei, saa asɛm no, ɛɛkɔ so, ɛɛkɔ so, ɛɛkɔ so. Sɛ wɔn bɛtɔ ne wɔn bɛtɔ wɔn wopam wɔn ho abɛtɔ ne barima. Wopam wɔn ho a wobɛtɔ ne barima. Wɔn yɛ nipa te sɛ ɛnyɛ wɔn etuo na ekura wɔn. Wɔn nyɛ nipa nti ɛsɛ obiara. Wɔn pie mu. Wɔn wura ataadeɛ no wura ɛde tuo no to hɔ a yɛn mu yɛ mmarima kyɛn wɔn. Nti yɛ wɔn nto wɔn bo ase. Wate? Yɛka kyerɛ wɔn. Hmm. Good morning. Good morning, JB. Nyankopɔn hyira me dwuma pa a moyɛ ma Ghana. Mpakyɛw JB, Ghana mmara sɛ wokyi korɔmfoɔ koraa wakota tuo koraa. Mmara kyerɛ sɛ kukum anaasɛ sɛ. Akorɔmfoɔ bebree bɛ wɔn gu sɛ so na aka sɛ kukum wɔn. Yɛmfa wɔn yɛnko wɔn yɛde wɔn fa mmara kwan mu. Ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔn yɛ akorɔmfoɔ. Deɛ na ɛsɛ woyɛ fa no kɔ police station na fa no kɔ court na ɔne mmara no yɛ dɛ ɛndi no. Okay, good morning. How are you? Yeah, good morning. Yeah, Kofi, I'm me Charles, because I feel just so. Okay, mami nti o. Eh, Kofi, um sɛ deɛ apolisifoɔ yɛ no ɛha adwene deɛ. Na bɔyɛ no sɛ mo se baako na nam ɔmo nim sɛ wɔyɛ kurɔmfoɔ a ɔmo ɛyɛ yi. Na ɔno deɛ ada wɔn na ɔno na ɛnam anaa sɛ ɔno nso na ɔwɔ si ne hɔ bi na ade ɔmo kyee ne kaa ho. Nkɔmɔ no nyinaa ne sɛ Wɔn te aboboyaa so a wɔrekɔ Jakobu. Akoma FM 87.9 Kumasi. Wɔn te aboboyaa so a wɔrekɔ Jakobu. Ɛna okay. ɛna polisifoɔ hu wɔn. Ɛna wɔn gyina wɔn. That is a report a yɛn yɛ ate. Ɛna wɔn sɛ asɛ mo rekɔ he ɛna wɔn sɛ yɛrekɔ Jakobu. Ɛna wɔn sɛ wɔn bɔɔ search na ehu tua aboba wɔ baako ɛɛ ɛbɔtɔm. Ɛna wɔn bisa sɛ na etuo no ankasa wɔ he. Na dada garo mu tua bɔ wɔn ɔyɛ known guy a manfoɔ nim sɛ. ɔtɔn nnuro koraa wakɔ cells koraa ba nti police already have a, a suspicion on him ɛna ɔmo ɛne ɔmo bo na ayɛ sɛ ɛbu ɛbu wɔn kakra sɛ ɔmo nka no koraa ɛde nipa tere ne nyinaa ekogu cells ɛwɔ jakubu adeɛ kyeeɛ no na nipa tere na ɛda cells no tu yabɔ ɔmo tuo abobo yɛ aga ne yɛ yi naba. Oh. now oh. apolisifoɔ no nso eh, dc me friend sisi account ɔno nso de ma no sɛ aha nti nti this is the original account ɛna okay. apolisifoɔ no nso deɛ dc de abɛtum no ɛna mo te yei nti nkɔmɔ no nyinaa no no nti wo ah, ankasa you are the best judge. Yeah, ɛnna kofi yɛ nyabutɛ no yɛntwɛ dc no so ɔse ɛɛ afei na ɔmbɛma no full ɛyi eh, details. Yeah. Yɛntwɛ na dc no mu mmra abɔnten ansa na ɛnsa aten sɛ because na gye di ka bi sɛ handcuff kofi. Ɛno deɛ obi a ɔnyɛ ɔnyɛ mekae sɛ lamba gas dan hɔ wɔn kye boy bi handcuff gu ne nsa ne egyina hɔ bi ɔhuri si gutter ma na ɔdwane sɛ wote saa sɔrɔ na ɛna apɛfo bɔ ne tuo ku no wɔ railways no saa yɛ coastal mu hɔ. Okay. Good morning, when you? Good morning, Bawzi. Yes, sir. Yɛfrɛ me Bismarck, dodoɔ no afrɛ me Nsuo. Maame nti o. Na um, Brɛko fi DC de ohun yɛ a nkoa ankasa ɔne nkoa ɔtwɛn ma onya um, details ne nyinaa nsa na ɔbɛkasa a wakasa. Because asɛm wei a ɔka yɛ deɛ ɛhyɛ abufuo. Na polisifoɔ a mo sɛ moakye akorɔmfoɔ a wɔn ne mo ahyɛ guns. Nti anadwo no ara na nka mo san lead wɔn sɛ wɔn nkɔkyerɛ mo baabi koro a etuo no a aka no hyɛ. ɛna tuo bɛn na wɔn gye firi wɔn nsam a na wɔn ka sɛ wɔn ne wɔn asɛnde guns nti sɛ mmeranteɛ gye saa nkɔmɔ wɔ yɛ adi ti yi sisi a na wɔn ma wɔn wɔn homene do a yɛbɛka sɛ mmeranteɛ no edi kɔ anaa apolisifoɔ no yɛsrɛ wɔn nneɛma bi wɔ hɔ no wɔn hwɛ ne yie ma yɛn yɛn nyinaa yɛn nso yɛbɛtumi ahyɛ uniform no bi o na nyɛ opportunity sɛ obiara bɛhyɛ uniform nti sɛ ɔnyɛ opportunity sɛ uniform a ɛmfa mmara nhyɛ wo nsɛm na nyɛ nea wopɛ. Asɛm yɛ ɔmo yɛ no, me a me me mfiri hɔ nom a metɔ no kora, sɛ na mebu asi afunu, mewɔ hɔ nom a nka ahwɛ aka gye me sie yɛ. Meda ase. Yo. Good morning. Good morning, Ɔfa Kofi. Hwan na mene ne kasa yi? Kɔɔ bi mekasa firi Adanwoma. Maame nti o. Ɔfa Kofi edu baabi a nsɛnkyerɛfoɔ nso mede so bɔbɔ mu kakra o. Efisɛ asɛm ba a mobɛma so kokuroo na wɔtwe na atwam. Dade ase deɛ yi waa na wokae nso yɛsisi ehu deɛ akosi o. Aberanteɛ no yɛ interdict the police officer. Aberanteɛ no ɛde no kɔ court a ogu so ɛwɔ court nti this is the update. Okay. Uh, mo a mowɔ Jacobu ne ne mpɔtamu lines no na ɛwɔ no bɛtumi afrɛ 0243 114497 wobɛtumi afrɛ eh, deɛ what is the scene ɛna anɔpa yi sɛsi a ɛwɔ kurom hɔ 0244 72 4087 uh, Jebi a very important call uh, rider okay good morning good morning Kofi Kofi 2 pm ni o mekasa firi Asante Mampɔn na Kofi mamini kan mu aba so okay Hmm, awerɛhoɔ. Wɔn leaders a wɔn di yɛn anim. Kofi, leaders a wɔn di yɛn anim. Ebi asɛm wei metaa ka o. Police, it's just uniform na ɛhyɛ wo no. Obi koraa ho ɔden kyɛn wo no a wohyɛ uniform no, but because sɛ woyɛ aban nipa nti. Kofi awerɛ, de biara meka sɛ yɛ kurom ha no ɔho. Yɛ a yɛnni bi no, ɛna nneɛma di yɛ o. Eti could you imagine sɛ sɛ MP bi ba anaa DC bi ba Anaa sɛ minister bi ba a, Kofi, ka asɛm wei he na ɛbɛkɔ? Ghana, hmm, ɛbɛyɛ yie so ɛbɛkyɛ. Ɛda ase. Okay, good morning. Good morning, boss. Hwan nie? Uh, yɛfrɛ me Yɛtɔm kasa fi tɔ. Kasa firi he? Takoradi. Maame ntie o. Boss, ɛyɛ a polisi na mo adwene kakra. Could you imagine sɛ mo eh, kɔniyɛ si de yɛbɔ polisi ne de pɔn. Mo ho asɛm esi hɔ. Yɛbɔ nkurɔfoɔ na mo kɔ nyinaa na mba nkora na etu mmarima ne mpie. Mo hyɛ atɔyɛ no a ɔyɛ a mo nya abotɔ na mo yɛ yɛ sisi a mo kɔ akora yi kwa. Ti ɔmo baatan ebi asa ama wɔ akora anaasɛ wɔawo. Ɔyɛ maame na ne anaasɛ ɛba no ɔmo mɛyɛ no bi. Nti yɛsrɛ mo, ata no mohyɛ a, yɛ a monya aboterɛ no mo. Meda ase. Okay. Uh, atiefoɔ ma yɛnyɛ adwuma wei aberanteɛ a na ɔne eh, ɔkɔ aboboyaa na ɔtwe aboboyaa a mmeranteɛ mmienu faa ni yɛnya no wɔ ahoma so ɔbɔi ima good morning morning ɛfrɛ me kofi asante akoma fm ni sɛ wo ho yɛ Nyame adom a. Ɛɛ n'ano kuada mmeranteɛ mmienu a ɔfa wɔn a ɛna yɛte sɛ wɔn awuo yi ɛdeɛ na esi yɛ ɔfa wɔn wɔ he wonim wɔn wɔ he ɛyɛ dɛn. Ah, me deɛ metwi okada ɔɔ. Okay. Ah, metwi okada wɔ Jakobu ne Fiankoma mpata mu hɔ. Okay. Ah, ɛna baako yɛfrɛ no Amoasen. Okay. Ɔno deɛ ɔno deɛ menim no. Okay. Ah, na ɔfrɛ me sɛ memmra afo akona mɛfa ɔne n'adamfo. Boy bi yɛfrɛ no Shadow. Okay. Ah, nti meme tu moto ne firi aha kɔ afo akɔ no. Mekɔtenaa hɔ koraa bɛyɛ 30 minutes na shadow no wɔso ofiri Kumase ba na onya mfiri Kumase ma nti mekɔtenaa hɔ kyɛe ansa na shadow no mfiri Kumase kaa mu aba ade hmm. anwea nkwanta ee ɔbɛdu afoafo junction hɔ. Okay. Nti obɛduru hɔ na amoate no yɛ sɛ abɔnte yɛn kɔfa no. Nti wɔkɔfa yɛkɔ mmɛmɛ na mekɔfa no yɛkɔfa no a ɛna yɛbɛtoo bɛlia ɛwɔ kwan mu. Okay. Adakɔ a na ɔmo akyekye ɛnyɛ yɛn nko na ɔmo akyɛ no ɔmo akyekye moto ne nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ. Okay. Nti na ekotoo mu bi nti ekotoo mu bi no ɛna afei deɛ ɔmo ɛyɛ sɛ enyimire wo deɛ ɛkɔ hefa. Na abɔ bɛɛ sɛn na abɔ bɛɛ sɛn. Ah, but na ɛbɛyɛ 9:30 bɛyɛ 8:30 to 9 mu wɔ. Okay okay. Nti emu hɔ no na wɔn yɛ sɛ wɔn start abɔ yɛ search nti wɔn bɔ search na anaase deɛ wɔn mpene awie no amoa sɛn ne bɔ yɛ na wɔn mpene sɛ wɔn wɔn abɔ wɔn search. Nti ɔmo ne apolisifoɔ no ɔmo ne apolisifoɔ no pere so wɔ hɔ sɛ ɔmo nte sɛ ɔmo bɛbɔ ɔmo sɛ ɔmo pere so wɔ hɔ aa ɛna ɔmo fɔ so bɔɔ sɛ ɛkyɛ ɔmo bɔɔ sɛ ɛkyɛ no ɔmo nya tuboba mmiɛnsa ɛwɔ amoaten no ho. Okay. Ɛyi ti abɔfra tuboba no bi no. Okay ti abɔfra tuboba no okay. Ah red one no bi no ɔmo nya mmiɛnsa. Okay. Ah na ɔmo kyi yɛ nyinaa na ɔmo de ba police station hɔ ɔmo de ba police station hɔ no deɛ me deɛ deɛ sii kwan no so na mehu yɛ deɛ daa ɔmo de ba police station hɔ deɛ ɛhɔ deɛ meka sɛ mehu deɛ si wɔ hɔ deɛ a ne ntorɔ na ɛho deɛ si wɔ hɔ bio. Adɛ wɔn de ba police station wɔn wɔn anfa mo nyinaa nkɔgu cells baako. Wakyerɛ se. Wɔn de ba police station wɔn anfa mo nyinaa nkɔ police ɛyi eh, cells baako. Ampakyɛw daabi. Wɔn yɛ wo dɛn. ɔsɛ ɔsɛ ɔmo sɛsɛ mɛ deɛ ɔka asɛ mo nhyɛ da nte ne yie. mebɔ o ɔmo de wo kɔ police station ɔno wo na ɔmo de wo na ɔmo gyaa wo sɛ wo kɔ anaa. yeah hello ɔbɔyi. hello. mɛ sɛ ɔmo de wo du police station ɔno ɔmo gyaa wo sɛ wo deɛ kɔ ɛna ɛka wo nua tu ɛka boys tu na anaa. Daabi o, wɔn anya nsɛm dɛ menkɔ o. Aha. Ah, wɔn anya nsɛm menkɔ. Wɔn de edu police station hɔ. Aha. Ah, ɛna baako ebusaa me sɛ mekɔfa wɔn wɔn. Okay. Ah, wɔn deɛ wɔn deɛ wɔn nim me sɛ me deɛ adwuma sei na meyɛ ebi sɛ meyɛ ne wɔn nyinaa na wɔn nti wɔn deɛ wɔn nim sɛ me de metwi moto. Na sɛ apolisifoɔ deɛ wɔn nim wo sɛ wo deɛ wotwi moto wɔ kwan no so da biara. Ah, me de ɔmo nim me nti baako na efiri mu sɛ sɛ yi ma na wokɔ fɔm wɔn. Okay. Na adi ɔmo wɔ fɔm sa. Okay. Ah, ɛna meyɛ sɛ frɛ no wɔfrɛ me sɛ memɛfa no me nso menim no. Ɛnyɛ nipa hunu na ɛnyɛ ɔho bi menim no. Okay. Ɛna ɛna me nso mɛkɔɛ. Nti ɛhɔ a na ɔmo bisa ɛyi no amoaten ne sɛ etubu ba na ɛwɔ no ho no. Ɛnwumire sɛ mi deɛ ɛwɔ no ho yɛ dɛm. Wɔn konya ne ho. Okay. Wɔn bisa wɔn a na wɔn mu wɔn mu ayɛ biara ɛna wɔn de aba ɛyi no wɔn ayi no a asɛ wɔn de ɛyɛ yi no wɔn bɛ tena wɔn de bɔ nkurɔfoɔ no. Ayi. Wɔn de bi bɔ ayamoa asen no ɔno koraa yɛ no wɔn bɛ sɛ wɔbɛka ɛnokorɛ no shadow no. Mhm. Shadow no na ɛka ɛka nokorɛ sɛ etubo ban deɛ wɔn de kɔyɛ wɔn de kɔ robin fa na meme bɛfa wɔn no deɛ wɔn kɔ robin. ɛwɔ Fiankoma. Wɔn kɔrɔ mu wɔ Fiankoma. Na wɔn biribiara, wɔn tuo ne wɔn nneɛma nyinaa wɔ Amoaten dan mu. Ansa na apolisifoɔ nsa de wɔn tra kaa mu asa akɔ Afoako no baabi a Amoaten no te no. So wɔn kɔɔ na wɔn kɔnyaa etuo mmiɛnsa wɔ Amoaten dan mu ɔbaae. Emu nyinaa, emu deɛ ne nyinaa megyina hɔ bi. Emu deɛ meka sɛ me ne obiara nto. Wɔn de tuo no baeɛ nyinaa mewɔ hɔ bi. Wɔn de tuo ɛyi tia bɔnfrɛ tentene no bi no baako ɛna wɔn de pistol wɔn nyaa pistol nso mmienu ɛna wɔn nyaa pistol no bullet no ɛno nso bɛyɛ 15 sɛ 10 ɛno nso wɔn nyaa no bi ɛna wɔn de baeɛ baayɛ deɛ sɛsi dɔm ahofo ankoto sɛ wɔn de yɛ kɔ gu wɔn de yɛ ne kɔ tia de kɔ wurum hɔ ɛna amoate no hyɛ do na wɔn bu sɛ wɔn ano asɛm deɛ wɔn de wɔn gyina wɔn anim wɔ kakra na nti. Ɛhɔ no nso deɛ wɔn deɛ ne ɛkɔhyɛɛ dɛm deɛ wonhu deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ. Ba wɔn kɔ yi tuo no ne nneɛma no nyinaa firi wɔn ase dɛm wɔ baa deɛ ɛn deɛ yɛ ne wɔn kyeɛ deɛ bi wɔn mu obiara hu ɛnyɛ me nko ara na wɔn kyeɛ no. Na boy bi ka boys bi ka yɛn ho baa sɛ wɔn saa de wɔn gu kaa mu deɛ maa hu deɛ sie bie mu. Nti anadwo no wɔn gyaa wɔn anadwo naa. Ɛnyɛ anadwo naa. Ne deɛ ɔmo meyɛ ɔmo meyɛ tena hɔ ma ade kye yɛ tena akantaba ma ade kye nyɛ anadwo na na ɔmo gyaa yɛ. Nti ade kye yɛ na ɔmo gyaa mo. Ɛɛ ade kye yɛ na ɔmo twerɛ ma no asɛm na ɔmo gyaa ɛna ɔmo yɛ sɛ ɔmo nyinaa na ɔmo sa bɛfrɛ no na. Nti ɔmo gyaa wo no na ɛɛ wohu adeɛ kye yɛ no nso tan bɛn na wotee sɛ saa boys tu na awu. Na ɔmo gyaa me no abɔntene bɛɛ ɔmo gyaa ɔmo gyaa me bɛɛ. Awia bɛyɛ 12 mu. Okay. Ansa ansa na wɔn gya me police station ɛna wɔn yi mi moto maa mi. Nti mi pia abɔnten no mi pia mi pia abɔnten bɛyɛ tu mu hɔ ɛna mi mi te sɛ yɛsɛ amoasen ne bɔyɛ no wɔn awu. Mi deɛ mante sɛ ebi a sɛ apolifo ne kum wɔn mu sɛ ma ne kum wɔn mu ɛwɔ deɛ mi nim deɛ esi ɛwɔ bi mu. Apolisifoɔ no sɛ wɔn gyina mo wɔ saa ɛɛ afoako mpampurom hɔ no na boys no ne wɔn tutu tuo. Wɔn na wɔn pere so wɔ hɔ o. Ba wɔn tutu tuo wɔn na wɔn tutu tuo wɔ hɔ. Hwan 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 ne hwan gyina hɔ. A ɛyɛ ɛyɛ saa first time wɔn di kan gyina hɔ wɔn wɔn ne boys ne tutu tuo boys ne tutu tuo ɛma polisi wɔn nso tutu tuo tɛma na wɔn bɔ search no first time wɔn mu nyinaa yɛ kye mu no. First time wɔn gyina yɛ no nana. Ayi ayi ayi. Ya ana je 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 je. Akata je. Hello. Yes sir. Ah. Wo wo yɛ hwan? Na wo nso wɔ hɔ bi anaa? Why me ana? Aha. Ah, me deɛ ɔmo gyina deɛ baabi a na mimi gyina no ne baabi a na ɔmo wɔ deɛ na intervice na tab mu deɛ. Basa na ɔmo te wɔ abɔbɔ yɛ anim. Ɔsɛ. Wabɔbɔ yɛ ana na ɔmo tim ɛnyɛ saa. Ɛ ɛ moto moto pa moto. Yes ɛna bɛka nti wo moto ne to na na ɔmo te ɛnyɛ saa. Ɛmeme moto akyi na na ɔmo te. Aha ɛna meka sɛ nti ɔmo gyina wafoa ko mpampuro mu hɔ no ɔbɔe sene ne ah. polisifoɔ no tutu tuo wɔ hɔ anaa. Mete sɛ tuo kɔ so deɛ baa me deɛ manfa m'ani anhu sɛ ɔmo na ɛto deɛ mete sɛ ne tuo to wɔ hɔ etuo de bi to wɔ hɔ deɛ baa me mɛ sɛ ɔmo na ɛto. Abasa ah, wo wo sɛ wo moto to na na ɔmo te anaa meboa. Me me moto akyi na ɔmo te. Ɛnti baa ɔmo kyee yɛn no. Ɔmo kyee yɛn no na polisini bɛtu me kii no. Polisini bɛtu me kii no. Me me twe me me firi hɔ me deɛ me firi hɔ koraa me me firi hɔ ebi sɛ deɛ nti a me me firi hɔ ne sɛ boys na no ɔmo gu hɔ na ɔmo dɔɔso. Ɛna na ɛnyɛ me nko ara so na wɔn akye me wɔ hɔ. Okay. Moto na wɔn akye moto na wɔn akye moto bɛyɛ mmiɛnsa wɔ me mefiri hɔ ba Pataase kurom atifi hɔ baabi. Nti me me nam kwan so ansa na nti sɛ tuo tutu No ɛyɛ dɛn na polisifoɔ no gyaa wo a wokɔ Pataase kuro no na wɔn san ba bɛkyee wo ɛsan de wokɔɔ ho ansa na wɔde mo kɔ Jakobu because from wo story no nyinaa no wo sɛ ɛyɛ wo ne boys no na egyina hɔ ɛna boys no yɛ sɛkyɛ wɔn na wɔn sɛ wɔn mpene ɛna wɔn yɛ ya na wɔn tumi tu abɛn yɛde mo nyinaa gu kaa mu ɛna wɔn kɔ jakobu ɛna wɔn na yɛde kaa kyi binom wɔ hɔ ɛna yɛde mo nyinaa ka ho kɔɛ nti at what point in time na polisi gya awusa okay wo yɛ agye wo kaa kii nante firi pata ase ɛɛ mpampuro mu hɔ bɔ bepɔ no ɛtra baabi wɔn yɛ filling station no efie fɛfɛɛfɛ na ɛwɔ nifa no so wɔ pentecost asɔrɔdan no hɔ. anim nie ansa na waba abɛdu ayi ɛ pataase kurom hɔ nti ɛberɛ bɛn na wɔn gya hɔ a wo deɛ wɔnante yɛ akɔdu ɛsoro hɔ no. Yàda o sama yìí tí wɔn gyina yɛn mene gyina na wɔn gyina yɛn nyɛ amoaten mu na wɔn gyina wɔn. Okay. Me me na wɔn gyina mi. Okay. Nipa mmienu ɛyɛ overload. Aha mi mi nipa mmienu na wɔn gyina mi sɛ nipa mmienu overload. Okay. Ansa na wɔn ba amoaten mu so abɛto wɔn ano. Okay. Sɛ wɔn te wɔ akyi a okay okay okay. Me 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 da ase but nti anɔpa yi deɛ woda so yɛ wɔ adwuma wɔ ɛyɛ ɛɛ afoako pata ase hɔ a. mede me ne aboa kɔ mewɔ fiankoma fiankoma na meyɛ m'adwuma oh okay na polisifoɔ no afrɛ sɛ yɛ asan berɛ a bɛhyia ɔbo bio anaa daabi bi na obi asɛn deɛ obi anka bi bi amo asen mo abusuafoɔ na wɔn se mo de wɔn nte aseɛ ame me wɔn yɛ wɔn ne me ni nkɔmmɔ biara Okay, the line is breaking, but our boy Ima better. Abusuafo, aberanteɛ ne aberanteɛ no otwi abobo ya na. Oh my God, interesting. A very very interesting account or this or that. Good morning. Morning. Pacho Hoini. Yes, sir. Wotie si a aberanteɛ si kasa yi a ɔn sɛ polisi kaa bi efon line no tum no na amanfoɔ ɛyɛ kɔndɛn mu apolisifoɔ no ɔn sɛ wohu firi mu ase na ɛreba akura ase sɛbi etua mo ba ɛhyɛ ɛdɛ so ɔho yɛne a yɛwɔ abɔnten a yɛtie radio no mepa akyerɛ yɛ mo yɛnti asɛm bi yie deɛ apolisifoɔ yɛɛ no ɛyɛ nokorɛ pɛpɛpɛpɛ sɛ ɔsɛ mo kum saa bɔ ɛsene kyerɛ sɛ etuo wɔ hɔ dɛm etuo ba hyɛ obotom saa kaa wɔn wodi sɛ wɔba no ɛyɛ dɛn Ɔho, eti fa sɛ ɔyɛ mo yɛ ti asɛm yi ansa na yɛakɔndɛɛ mo. Your call has been put on hold. Please wait. Your call has been. Kafra. Good morning. Yeah. Maame nti tafo asie na adɛ wawu ana. Ah, black kofi, makoma sorry rough. Oh, nanu so. Ɛkò fi nyame nukuri ni ɛnɛma ha adwene o. Ɔma wei paa nyame nukuri sisi dɔ ɔma wei paa. Nipa bi pɛ sɛ ɔma wei ɔmo fa ayi ɔmo pɛ ne ɔma wei kɔ ɛnɛm ɛyi la bi sa ɛnyɛ o. Ɛne sɛ polisi ni no akwa no wawu awie nanso obebu ho atɛn. Dɛm ka na akwa no wopira no kasa a anyway, interesting. Good morning. When you? Good morning, Brakofi. Yes, sir. When you? Mepacho ma mefa me din kakra nsie. Okay. Mepacho mepɛ sɛ mebusa polisifoɔ no sɛ armed robbers na menka wɔn yaw wɔn bɔ wɔn nkurɔfoɔ tuo wɔ eh, Accra no wɔn yɛ ku wɔn anaa? Sɛ mpo wɔn yɛ armed robbers a sɛ you don't have to take the law into your own hands. Ɛsɛ wɔkye wɔn na court ne wɔn adi wo police wɔawie wɔ adwuma. Baasa wode mmara no bɛhyɛ wo nsam pɛmpɛmpɛn bi wɔn akɔgu mɔkyere deɛ sɛ ɛnyɛ ne saa. Black Ofi mi boa no. Okay. Eh, nti polisifoɔ no anyɛ ne yie wɔnyɛ professional wɔn nyɛ professional fo wɔn anyɛ ne yie meda ase. Meda ase paa. Hello, good morning. Good morning, Black Ofi. Pacho hwan ni? Agya Kwadwo ni. Agya Kwadwo firifiri he? Firifiri Kumasi. Maame nti o. Agya Kwadwo, eh, Black Ofi mpacho asɛm si a ɛyɛ sɛ yɛhwehwɛ mu yie paa because DC asɛm a bɛkaeɛ koraa no na ɛnhyɛ nkuran. District Chief Executive in charge of security, you should be on top of issues. Ɛno saa nsi. Akwadaa yi a ɔretwi nkwadaa yi a n'asɛm a ɔka ɛne deɛ DC yi bɛkaeɛ ne nyinaa no ɛyɛ conflicting issue ɛne deɛ ɔmanmufoɔ so ɛreka. Yɛn nyinaa yɛ temmamufoɔ nti sɛ biribi si saa na mfi sɛ yɛn mpanimfoɔ a ɛdi anim ɛreka saa nsɛm yi a ɛtumi ma no yɛn youth no yɛakoma kɔ soro. Nti yɛsrɛ sɛ sɛ biribi saa si a nhwehwɛmu no a ɔmbɛyɛ no ɔmbɔ ɔmo mmɔden sɛ ɛbɛda adie na ahyɛ nkuran. Meda ase. Meda ase. Yɛmfa the next caller. Okay. Yeah, Tupac. Mo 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 abɔ bra ne din. Yɛde kɔn Nyankopɔn ɔnhyira wo. Ɔma kwatete a ahoɔden ne sika wɔ mu. Ɔne waboafoɔ nyinaa. Na Aduanaba kakra a mɛka ne sɛ yɛsɛ ka nokorɛ kyerɛ damfo na nsɛe damfo agorɔ. Apolisifoɔ no ɔmo yɛ agye ɔmo ho menaa. Ɔmo yɛ agye ɔmo ho menaa too much. Sɛsɛ de wadamfo ne polisi ni koraa na obi nya kasakasa ɔfrɛ n'ano aba o. Ɛno a the same thing sɛ yɛsi atimatimbe ya anti Roberts no ɛnyɛ easy. Ɛyɛ too much. No deɛ deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɔmo di kan frɛ me ntɛm nti me so kɔɔ sukuu mu ɔmo kɔduru yɛ no na ɛsɛ ayɛ police case. Deɛ nti na me me si me dan na me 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 to wall a obi tumi ka kyerɛ me sɛ ɔno n'asase deɛ ɔde ne nyinaa si dan na me to wall a ɛmoa no na wakɔfrɛ ne nua ba adeɛ me nua yɛ anti Roberts na kikiri kikiri asɔre dan ho ne yɛ akyi mpanyinfoɔ nyinaa yɛkɔ bo ɔmo aden yɛn no ane sɛ na ame ɔmo tutuo na kobi wu yɛ a yɛbɛka sɛ ɔmo ne polisifoɔ twee nso na nyɛ nokorɛ ne nyinaa ne sɛ aso ase nipa yɛ ku ɔmo no up to now polisifoɔ no ɔmo wɔ hefa ti yɛ nye obi adi ɛnti ɔmo de asɛ ɔmo yɛ gaga too much ɔmo de abɔ ɔmo tafo nyinaa. Okay, good morning. Adenaba. Yes, sir. Ah, onua Solomon de. Solomon Mintio. Meda ase paa nɔpɛ de akye ase wɔ nsɛmle na n'afrempɔn wɔn asase so wɔatwam ahobɛgya n'ɔfrɛm dodoɔ. Adenaba, asɛm no esi yɛ ne yɛ ni hɔ. Na mpanimfoɔ se yɛretie no ne yɛde yɛn ani ɛfam. Sɛ metie nsɛm a ɛɛ drɔbani a na ɔsɛ ɔtwi ɛɛ moto yi ɛne DC yi ne nsɛm a wɔka ɛne nnipa bi nsɛm a wɔfrɛ wɔn sɛ wɔmfa wɔn din nto dwa nsɛm a wɔka a sɛdeɛ me nua bi kaeɛ no asɛm no ɛɛ ɛtwetwe aso kakra. Wotie motoni yi a wo ne ne ka asɛm no wɔka asɛm no pɛpɛɛpɛ. Afei edu baabi a wobisa no asɛm no asɛ fon no obi di ɛna tie fon anaasɛ wɔde fon no hyɛ akɔma nipa foforɔ. Wote aseɛ? Nti asɛm no yɛtie no ne yɛde yɛ yɛni si wo fam. Obi bɛka sɛ ɛ me nua ɛ Koyentwi ɔwɔ ɛ Tafo asie hɔ no ɔbɛka sɛ apolisifoɔ ahunahuna aberanteɛ no. Meya ne no ayɛ adwene. Wote aseɛ? Because nsɛm no a wɔka no to me no nsisi so. Nsisi so. Nti yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ nto mbɔ sɛ wɔnhwɛ mu yɛdɛ no ba ma mɛmo ɔba so. Sɛ wosɛ no a wankasa wotu ɔnamo kɔɔ hɔ. Wohwɛ sɛdeɛ wosi kɔɔ hɔ no sɛdeɛ na mmoa mmeranteɛ no boaboa wɔn ho ano no a megye di sɛ wɔn tie w'asɛm. Saa mmerɛ nyɛ ne sɛ nka yɛti hɔ anka wo wonya adagye a woyɛ program na nka me nso mefrɛ bi no. Nti yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ wɔn nto wɔn ba sɛ asɛm no wɔn dɔ mu te soko paa na wɔhwɛ baabi a nokorɛ no da. Ma me sɛ ano bɔ. Meda ase paa. Yɛmfa last caller here. Okay, ma memfa this caller. Good morning. Good morning, Bra Kofi. Me pacho ho ani. Ah, me bi ntimi di mi beti kakra. Okay. Ah, pacho Awurade nka mo ne adwuma pa a wodi ma ɛda ne da nyinaa. Yɛda mo ase. Bra Kofi ne de manya wo m'ani agye. Frɛ frɛ nya. Ɛyɛ de ma yɛ last call anso da ase. Bra Kofi kakra a meka nyinaa ne sɛ eh yɛn nuanom apolisifoɔ na sɛ yɛkae akra de si a yɛn nyinaa temankuo di ho awerɛhoɔ. Saa ara nso na ɛba sɛ ɛbɛto yɛn temanmufoɔ nso a, ɛna mm. awerɛhoɔ nti biribi ni a ɛsɛ wɔn nya aboterɛ. Mpo sɛ wɔn yɛ bɛsɛ wɔn akyerɛ wɔn a, yɛn a yɛn ntutuo da. Bɛt obi sɛ obi dwane na abɔ de tuo anka ebehu sɛ n'akyi na ɛbɔ na ɛyɛ dɛ na ne kɔ ne bo na ɛkɔ hyia lakɔ fi. Obi dwane ato ne tuo a ɛbɛka n'akyi. Mpo mmara mu no sɛ obi redwane na sɛ polisi wotu obi tuo n'akyi a ɛyɛ offence because mm. odwane mm. but ɛyɛ dɛ na afei dɛ ne bo na ebegu nti ɛɛ sɛ nsɛm de wɔn nya abotire no hwehwɛ mu yie na gp ma n'ani ɛkɔ yɛn nyinaa polisifoɔ no sɛ bɛyɛ a bɛboa mu yɛn nyinaa yɛatena asomdwie mu meda ase baako. meda ase mfa last caller uh, good morning hwan ni o. good morning govi. patro ne me last caller hwan na me ne ne kasa yi. mpakyɛ jamal ni kasa firi wɔn ase kwa. jamal ama mi nti o. Ɔkyɛ na ɛyɛ me nwanwa sɛ DC foɔ no asɛm bia ba a na wɔn gyina polisifoɔ no akyi. Kyɛ ɛyɛ DC foɔ bia asɛm bia bɛba bɛfa polisini no temanfoɔ no na wɔn gyina sɛ ɛyɛ o sɛ ɛnyɛ o na wɔn gyina polisifoɔ no akyi. Ana ayi motor rider no so wotumi hu sɛ polisifoɔ no ama ne wɔn nti wohu sɛ nsɛm no a wɔka no nsisi so hmm. because megye di sɛ nnora nkɔmmɔ a wɔne ne kɔdiiɛ no ɛnyɛ the same nkɔmmɔ na wɔka ne ne no. because wɔn akɔma no wɔn nti sɛ wɔsuro na ɔno nso ɔpɛ sɛ ɔka ama polisifoɔ no nso deɛ ɛyɛ dɛ mm. ɔho ebi sɛ te sɛ Ghana yɛ polisifoɔ nea wɔn yɛ no deɛ ɛnyɛ o ɛnyɛ koraa menim ɛnyɛ koraa menim ne IGP ɛyɛ afa wɔn ho. Okay, Jamala Medase. Um, so, uh, Jabi, uh, any other update from uh, Jacobu? It is becoming scary. Saa. Very dangerous. I am told to say another gang. Uh. A wɔn wɔ Jacobu hɔ nom. Wɔn akɔtwa buroni bi koraa ano afiri hɔ. Ah, ɛnom twa n'ano da bɛn. Wɔn sɛ nnura yi a. Nnura yi a. This is the latest report Agofi Mesaka. Ɛfo Kofi fɛ ɛyɛ from a very reliable source. Mm. A very very reliable source. Mm. A nipa korɔ no mintimi doubt ne da mm. in any shape or form. Mm. Agofi deɛ ɛkeka kɔ no ano yɛ ayɛ den. And I think sɛ gangs na ɔmo ɛna ne nam I mean mm. uh, I think sɛ the robbery robbery na ɛkɔ so ɛwɔ Jacobu no yɛ adɔso. Oh no, I, I mean area hɔ no ɔho sɛ. It is becoming a very notorious let me tell, area. Let me tell you the the the, the scenario. Area no yɛ predominantly mining community. Yes. And wɔn to mining no by these Chinese companies ah, and they've left the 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 youth no much vulnerable wɔn ni adwuma bi a ɛyɛ. Yeah. So the only thing many of them so are into drugs paa. Drugs. Bebree num wi paa. Mm. I mean young young guys ɛwɔ ɛna wɔn ni bibi ayɛ. So dodoɔ no ɛwɔ wɔn wɔ jako ɛɛ afoako mm. jakobu patase boys dodoɔ no wɔn wɔn yɛ kyekyere no. wɔn kyi kɔ wiram kɔkye kusie kye akranteɛ nti bebree wɔ tuo bebree wɔ tuo whether license or unlicensed i don't know but you see wɔn ni biribiara nti du awia sɛ ɔkɔ a wosɛ ɔfiri ɛyi ba ɔbɔ ase ba mhm. dodoɔ no de akranteɛ ɛne ahwea ne mm. kusie ne opuro Ɔdabɔ, owio, apaa dankwa, akranteɛ taa gyinagyina kwan no ho paa. Mm, metaa tɔ bush meat wɔ hɔ paa. Na I am happy the presence of police presence wɔ hɔ paa. Yeah. Wotra anwea nkwanta, tra bridge mm. kɛseɛ na wɔ na police yeah. barrier wɔ hɔ. Yeah. Edu anwummerɛ from 6 7 eba Afuako junction mm -hmm. police barrier wɔ hɔ. Okay. Wodu Afoako junction na wo branch akɔ Jakobu a, mm. wobɔ bepɔ no ɛkɔ w'anim kakra police station ɛwɔ hɔ. Okay. Then you go to Jakobu police station wɔ hɔ. Efiri these two police station firi hɔ a, there's no other police station biem. Mm. Ɛwɔ area hɔ nti the Jakobu hinterland ne area hɔ ne nyinaa no police bi ani hɔ. Wow. Eti polisifoɔ a wɔ Jakobu afoako hɔ no na patrol ɛkɔ area hɔ ne akyikyi and they don't even have resources. Mm-hmm. Ɛna boys no nso no galamsey ni nti no polisifoɔ no nso no wɔn yɛ fine paa mm. because wɔn hwɛ wɔn kama. Wɔn didi mu wɔn bi di. Oh na adan nti wo a wobɛhu w'adwuma yie na wonim deɛ wobɛyɛ ne deɛ you have no bad records with the police. I see. In as but, in but as so about over 206 towns are. anaa eh, communities a ɛtwa Jakobu ho hyia no, police stations mmienu pɛ na ɛwɔ hɔ. Yeah. Hey. Yeah, wayi eh, ɔfa ne sɛ afoako. Hey. Ɛno koraa no wɔ kwan mu hɔ twɔtwɔpoa bi. 206 towns. Yeah. Afoako. Ɔmo wɔ just police two, two police, police station. posts. Jakobu ɛna afoako deɛ no twɔtwɔpoa bi. Ɛnyɛ police post. Jakobu is a big police station. Afoako is not also ɛnyɛ police post. Eh, they not a post but they are stations. Eh, afoako deɛ no nhyɛ da nyɛ station suo bi saa but at least it's normal so knowing, knowing the the kind of activities that ɛkɔ so. oh yeah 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 predominantly mining yeah, galamsey community. We have thrown them to the dogs. Galamsey community so jebi makwesi metras na we have a lot of stuff. Say what? Kwesi Cheney asem bi aka. Ne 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 si afem. Kwasi si afem. Anyway, ɔsefo ma yɛn na yɛn ho mmra sisi. Why are you scratching so fast on the Pepsodent box? Share. I want to be the first to enter the back to school promo to win exciting prizes for Kwame to school. Awesome! Yes, there are exciting prizes to be won instantly. It's only Pepsodent, so I start scratching. No! Key Bar and Geisha are included. All you need to do is simply buy your favorite bathing soap that lasts long, Geisha, Key Soap, and multi-purpose bar with Ghanaian heritage, and your maximum cavity protection toothpaste, Pepsodent. Scratch panel and text to short code star 844 star 40 hash to win exciting prizes instantly. If you accumulate higher points on all three products, you can win the ultimate rewards of 5,000 Ghana Cedis cash prize, a tabletop fridge, and 1,000 Ghana Cedis Melcom shopping vouchers. There are over 200,000 rewards to be won. Redeem your prizes at any Unilever distributor's point. Anyways, promo starts from July to August. This advert is FDA approved. Awuraa, yɛnkɔ ɛ. Wo deɛ di kan na me enjoy bra Kwadwo fie ha kakra. Hwɛ wallpapers ɛne curtain blinds a ɔde adisign ne hall ɛne ne rooms. Waa hwɛ shark design a wayɛ wɔ fam hɔ, ne fɛ. Ah, ɛno yɛ 3D epoxy design. Kay, me mesrɛ wo, kyerɛ me baabi a wotɔɔ. Ne nyinaa firi Alaska Star Enterprise. Wallpapers, window blinds, different colours and sizes. Ɔwɔ more than 350 different designs. Ɔdesigne ɛsan tɔn 3D, 5D ɛne 8D mural designs nyinaa. Ghana ha nyinaa, Alaska pɛ ɛna ɔmanfoɔ tumi kɔ tu dodoɔ paa tɔn wɔ hɔ. Fofoofo, chemicals yɛde yɛ treatment ɛkɔsi designs no nyinaa na Joshua ni hɔ a. Sɛ asase wɔ metɔ no na nsuo wɔ ase o. Mekae paa. Ɛhɛn, ase clay bi saa. Enti na nkyenkyene ɛwaawaa wall no ho nyinaa tantaantan. Na ɛbaa no sɛn? Mefrɛɛ Alaska Star Enterprise ɛna wɔde chemical ɛbɛtreatiiɛ ɛde 3D epoxy ɛne wallpapers ɛbɛdesignee a ahanom ayɛ fɛfɛɛfɛ nti ɛnyɛ nyamesom koraa na ɛwɔ me mu a anka mede regye nkurɔfoɔ gas yi o. Na wɔnom wɔ he pɔtee? Alaska Star Enterprise. Ɛwɔ Kumasi Adum, Prudential Plaza opposite hɔ ara, Accra nso, Tiptoe Lane opposite Circle Mall ɛne wɔ Kanshi Ernest Chemist dan no mu a ɛbɛne MTTD. Frɛ 0200 281 080 anaa 0248 315 258. Mo deɛ, baabi a na moakɔtɔ blocks na mode resi dan. Hwɛ blocks yi a masonfoɔ de si dan yi, ne nyinaa furofuro. Yɛtu mo fo a montie. Meka kyerɛɛ wo sɛ kɔ Empower Super Concrete Product foɔ asoɛeɛ. Wɔn na ɛma cement kɔ blocks mu yie. Yɛde machine na ɛyɛ biribiara. Machine na mixe mortar no, machine ara na ɛtwa blocks no, na ɛwie ahyehyɛ no kama. Ɛna ne size no nso deɛ ɛyɛ accurate. Wopɛ 6 inches, 5 inches, anaasɛ wopɛ 5 hollow blocks, 6 hollow blocks, pavement blocks, road cave, anaasɛ tiles blocks, wobɛnya bi. Obi esi dan ama waka kyerɛ no sɛ ɔnkɔ Empower Super Concrete Product asoɛeɛ. Ɛhɔ na wɔn blocks no ɛyɛ papa. Empower Roofing foɔ a ɛde nkyɛnse papa a yɛde bɔ dan so aba dwa so no, wɔn koro yi ara na akɔfa blocks papapa yi de aba. Ahotɔsoɔ ne sɛ yɛyɛ free delivery within Kumasi. Yɛwɔ Bɛbu, yɛne Empower Roofing na ɛdi nhwɛanimu. Frɛ wɔ 0271 14 44 44 anaasɛ 0208 39 64 24. Empower Super Concrete Product, blocks papa Akoma paa FM efie. 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Right, abusuafoɔ ma yɛn ma yɛn nyinaa yɛn ho akye ma yɛn ho akɔ aba ha yɛ akoma 87.9 FM 45 minutes past 8 mede Aduanaba Kofi Asante ne Esther Mumuni ɛyɛ one of the hundreds of affected students a yɛn eh, their risk being deferred and of course losing their admission status at the Kumasi Technical University. Esther Uh, Maame ma wakyɛ ma wakɔ abamra akoma FM. Wɔn te sɛn? Na ɛdeɛ na asi a hundreds of students ɛwɔ Kumasi Technical University yɛse mo yɛ alusu mo admission status yi. Mebatɔ bi nkɔ school. Oh, okay. Oh, okay. Then I think we need to get the contact right. Uh, uh Kwasi, unfortunately, I think we apologize for that. I think we have um, a mess up on the contact. Kwasi, bibi abɔkɔ deɛ. Na ɛdɛn na ɛkɔ so. Oh, yɛ gusu sɛ ɛgya yɛ hwɛ o. Mami, ma, ma, mami nti o, or your take on this um, ɛyi for afoakon issue. Ah, okay. Mete sɛ mo ka no kakra. Yeah. Aha. Ba me no megyiri sɛ kakra a mɛka wɔ ho nyinaa ne sɛ yɛnhwɛ na yɛnye policefoɔ report no na afei yɛmfa nyɛ adwuma. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ɛna wɔn nso sɛ wɔn wɔ hɔ a wɔn hu yɛ no nso sɛ yɛ adeɛ a wɔn wɔ biribi a wɔn bɛka de akyerɛ policefoɔ anaasɛ wɔn wɔ information bi a wɔn de bɛma policefoɔ na wɔn mfa ma wɔn na yɛn nyinaa yɛn mmra to the bottom of the matter because as you know no wotie sɛ deɛ wɔn di nkɔmɔ no a ɛso obiara ne deɛ wɔka so ate asɛ baako na bɛka n'asɛm na deɛ ɔkasa last yi Ɔno mmom na megye di sɛ ɔyɛ genuine person a ɔbisa no questions no ɔtumi yiyi ano sɛdeɛ ɛkwan no teɛ pɛpɛɛpɛ nti no mɛsɛ sɛ ah, okay mɛsɛ sɛ ɔbɛbɔ mmɔden na wɔatumi ayɛ ho adwuma ɛde ama yɛ nti yɛbɛda ase yɛbɛsrɛ sɛ policefoɔ no mmra na wɔn nso so a wɔn ɛka asɛm no nso wɔn nya abotire. Akoma FM 87.9 Kumasi. Excellence maame nkyɛn na mekyia Mpanyinfoɔ ɛka ho nyinaa, party mpanyinfoɔ, chairman ne mpanyinfoɔ nyinaa ma me nkyia wɔ bibiara a woteɛ ɛna anɔpa. Kofi megye di sɛ police report no ba a yɛbɛtumi akasa mu yie. Ɛsan sɛ deɛ yɛka nyinaa yɛ atesɛm, yɛse ɛna wei se ɛna wei se ne ade ade no. Megye di sɛ yɛbɛtumi anya fɛn sɛ permanent, yɛbɛtumi anya definite say ɛwɔ ɛso. Nti yɛnhwɛ police foɔ no na wɔn mfa mmra. Na wɔn a wɔn hu incident no nso no, adeɛ a mɛsrɛ ne sɛ wɔn nso bɛnya abotrɛ. na wɔatumi akɔ policefoɔ no hɔ biribi wɔ hɔ a wɔsusu sɛ hmm. policefoɔ no te a ɛbɛboa no wɔn mmɔ mmɔden na wɔn ma policefoɔ no nso nte na mmoa investigation no sɛ yɛpɛ mmuayɛ no deɛ a na wɔsi yɛyɛ ma no yɛ ntɛm. Akoma FM 87.9 Kumasi. Obi mi deɛ hɔ no kakra mɛka no let's wait for the police na amanfoɔ wɔ hɔ nso mmoa na wɔn nso a abiri biara yɛte asɛm a ne yɛ jump to conclusion no yɛbɛsrɛ yɛbɛsrɛ paa yɛnya abotrɛ na yɛnhwɛ asɛm no mu yie ansa na hmm. yɛ jump to conclusion ɛmmoa yɛ. Because nneɛma no bi wɔ hɔ a yɛbɛkeka bɛwie no wobɛhu sɛ ayemfira mu passions bi wɔ hɔ mm. ansa koraa ansa na bi a obi bɛte the right source no na deɛ ɛwɔ hɔ no ayɛ late nti me deɛ mɛsrɛ sɛ obi anya abotrɛ wɔ saa asɛm no na policefoɔ no nya nhwehwɛ mu ɔmoma no nyɛ ntɛm delay a ɛyɛ ana ɛha adwene ɛno na ɛbɛma suspicion na obi ɛka n'asɛm nti ɔmoma investigation no nyɛ ntɛntɛntɛntɛm sɛ mpanyinfoɔ Akoma FM 87.9 Kumasi akɔhwɛ na region no nso de ne ho agye mu a megye di sɛ bɛboa ne a bring finality to the issue rather than sɛ ebe nfiri mu passes na ɛno nso akɔ fefa asɛm foforɔ bi ayɛ ɛtumi aba nti kofi kakra mɛka wɔ boys ne deɛ no obi firi. Eh, this week was a massive week for Alan and team. Yes. Bedu Ashanti region, mm -hmm. a very, very, very torrential shake-up in the region. And um, Mamina will take uh, climaxed it with Enra Methodist ɔmo no ɔmo kɔyɛ the prophetic convention ɛwɔ Jubilee Park. Okay. And um, aka how many days? How many weeks to 26? Na mo kɔ akɔyɛ the super delegates. Uh, yeah. Dr. Bawumia nso nenam Eastern region yeah, and uh, out of them at, yes. at, at side. But um, I mean, a lot of things are happening. Like Bar region Yimu has been a very, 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 you know, uh, torrential approach to discussions. Asante Boateng, minim no, minim no, uh, the Council of Elders, no, uh, founding fathers of the party declared support for Akutuno, yin declare and that I mean wɔn kɔ baabi koraa yɛsɛ party chairman fɔ sɛ ah ala ne wa ama ntɛm na sɛ afei koraa nea ehu sɛ efie ne fie ne waba ɛɛ ebinom ba yɛ bɛ kyɛ I mean the whole lot Kwasi yeah. NPP what's yeah. happening nothing is happening a lot How, Kwasi a lot is what happening makes it a lot? so so much what makes it a lot nothing is happening ɛyɛ normal yɛnhu why a anyway maame hwɛ sɛ deɛ maame menda yɛn dɛ obi ase nso so megye di sɛ saa na ɛteɛ contest biara ba a obiara bɛkɔ abɔnten akɔka n'asɛm nti deɛ bɛn na what is happening kakraka yi biribiara happening ɛyɛ akonnwa atɔ nnipa mako mako du. Obiara nam run ɛyɛ ne ɔbɔ ne ntoa Akoma sɛ ɛbɛyɛ a FM delegates no bɛhwɛ 87.9 na wɔato Kumasi. aba ɛde ama no. Obiara kɔ a at least sɛdeɛ nea wosɛ nipa kɔ na ɛkɔ tie no obiara kɔ na wɔn kɔ kɔ tie. Nsɛm a bɛbeba mu deɛ sɛ ne nyinaa yɛ nsɛm a party ma ɛna ɛnam a obiara bɛdi ne nkɔmmɔ. Nti menhu what the problem is. Yɛkɔɔ 17 sɛ yɛkɔe. Na dɛn na 10 yi nso so yɛpɛ sɛ yɛma biribi yɛ huhuhu sɛ biribi asi. Biribi ansi. Biribi ansi. Obiara na obi a ɛyɛ n'adwuma. Adeɛ a yɛsɛ ne sɛ obiara nhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne kasa no ho bɛte na atumi aboa na yɛn nyinaa yɛatumi akɔ yɛn anim. Me me deɛ ɛno na ɛyɛ adeɛ a ɛhia me. 2024 ɛnɛ negotiable. We don't have to negotiate with anybody. Wɔ sɛ yɛwene na yɛwene no yie. Ɛno ho adwuma ɛna megye di sɛ yɛn nyinaa no as a party no Akoma ɛwɔ sɛ yɛyɛ. FM Sɛ nyinaa no yɛyɛ adwene 87.9 sɛ yɛpɛ sɛ Kumasi. yɛwene 2024 election na 2025 by January no yɛ make sure sɛ 7 January na yɛ swear in NPP presidential candidate a megye di sɛ that is the best thing for all of us. Yɛhwɛ yɛ kasa yie, yɛ anamontuo, yɛ biribi a yɛbɛyɛ biara no yɛnyɛ ne yie. Yɛnwe adeɛ baako a ɛwɔ sɛ party ma no nyinaa te aseɛ ne sɛ ɛyɛ adeɛ a wohwɛ media no nansa media aba no a they play on words. West so ano mo de yɛ wɔn biribiara. Ee asoma sisi sɛ yee. Ɛdeɛ yɛn yɛ we we go beyond words. Ɔ ɛdeɛ bɛn west west bɛn na mo yɛ yi. Mo kasa saa yɛ ka mo deɛ so ana mo su. Ebi deɛ. Akoma FM 87.9 Kumasi. Na wɔn expect sɛ nka bi a owura no ba yɛ no mo obi ankɔ hɔ anaa. Mhm. Saa na na mo expect. Ah. Abatoɔ nso so no onya deɛ a wɔyɛ kasa obi ɛto aba agye sɛ obi nya 100%. Mhm. Abatoɔ a yɛto yi nyinaa obi bɛnya bi. Ɛno nti na wohwɛ amamu mmara no mu koraa ɛsɛ wonya 50 plus 1. Wanka sɛ wonya 100 anaasɛ wonya 90. Ɔse 50 na one bɛtɔ so koraa ayɛ ɛyɛ wo lie, wo nsa aka w'adeɛ. Nti no mɛ expect sɛ obiara bɛpɛ wo. You don't have to do that. Wo expect sɛ obiara bɛpɛ w'asɛm aa na Kofi wo teɛ obiara na pɛ w'asɛm. Nti de bɛn bio. Nti de bɛn bio na aba. Wate ase nti no me dɛ megye di sɛ wɔ se yɛhwɛ na Akoma FM 87.9 Kumasi. Na megye di sɛ yɛbɔ dawuro no a ɛbɛkɔ a long way. aba abɛboa yɛn na yɛn a yɛyɛ Ghanafoɔ no nso so no anaa yɛn a yɛyɛ New Patriotic Party foɔ no nso yɛn nyinaa nso so yɛatumi aka abom na yɛatumi awene power no. Yɛbɛkɔ akɔ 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 ne nyinaa no bɛkɔ akɔsi sɛ yɛbɛkɔ akɔ akɔto aba 2024. 2024 aba no a yɛkɔto no ɛnyɛ nnipa 7 na ɛbɛgyina aba abatoɔ no so. Ɛnyɛ party foɔ nwɔtwe anaa nnipa 20. Ɛyɛ nnipa baako from each party. Nti obiara wɔde nnipa no bɛkɔ akɔ akɔyɛ ne campaign no N'adwuma kɛseɛ paa ne sɛ ɔbɛsan de yɛn nnipa no ɔde abrɛ yɛn sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya strong force no na ɛde ayɛ adwuma. Nti kasa a yɛbɛkasa na wei sisi yɛbɛkɔ Akoma FM 87.9 Kumasi. Deɛ hia ne sɛ yɛbɛkɔ akɔto aba no na yɛyi deɛ ɔbɛdi party no anim. Nti kasa kasa no deɛ ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ ɛbɛba saa kɔsi yɛto aba no wie koraa ɛbɛba. Nti ɛnsɛ biribiara as a political party over 5 6 million people, what do you expect? Sɛ obiara dwen bɛkɔ baako ɛnyɛ ne saa. Me wo maa no ɔka asɛm ɔsi the moment we all think alike it means somebody is not thinking. Okay. Sɛ nyinaa yɛdwene akɔ baako ada kyɛ sɛ obi nwene. Nti obi asɛ obi bɛdwene akɔ ɔmo miɛnyɛ ne sɛ yɛmfa wei nsia o dabi dabi ha deɛ wode sɛ ha nyɛ mo miɛnyɛ ne sɛ mu ne yɛde kɔ yɛ anim ebe wia sɛ obo nsɛ dodoɔ no ara no aka sɛ momfa momfa nsia ne nyinaa yɛhwɛ ne yɛkɔ. Nti me deɛ me Akoma FM 87.9 Kumasi. Bɛkɔ so obiara mɛkyerɛ n'ani so adeɛ bɛ na ɔde ba on board na NDC foɔ no wɔbu sɛ wɔn de wɔn de ba nothing sɛ deɛ wɔn ba paa different bɛn na wɔn de ba ah me se wɔ ɛdɛ bɛn different policy ɛne program bɛn na ɔde ba nothing biribiara ni hɔ wɔte nti ɔnam mu saa ɔnam mu saa ɛna ɔnam mu a wɔnka hwee ma wohwɛ yɛ candidates a wɔn ɛbɛyɛ obiara wɔ baabi a n'ani hwɛ obiara. Wo deɛ deɛ ɔwɔ baabi a n'ani hwɛ obi deɛ deɛ ɔni baabi a n'ani hwɛ. One wɔyɛ journalist wo yɛ pɛ astute journalist kɛseɛ pa ɛwɔ kurom ayɛ wa ka adeɛ baako a NDC aka akɔnvinsi o ka kyerɛ me one sɛ wɔsi wɔ ba 2020 ɔyɛ na kɛ campaign mu ano wei akofi his excellency 2007 a wonya ma 2008 kura na wɔka free education free education free education maamefoɔ kura pam school atadeɛ hyɛ yɛfa bucket ekuta yɛfa yɛfa nsɛn trunk ne tɔbɔ sin adade free education free policy bɛn ɛna wofi sɛ wotena akonnwa wei so ɛwɔ dɛm ha Mahama de abɛto abɔnten sɛ wɔ start sɛ wɔbɔ ntoa firi mmerɛ atwa mu abɛka nnɛ ka baako kyerɛ me one. Ti naanu wɔkɔ gyina ayi ɛɛ Absa University na wɔde ne speech baeɛ kyerɛkyerɛ ɔfrɛ ne sɛn ɛkwan a wɔn ba bɛn for so agriculture oh. na wama mmabunu sika ɛde akɔ akɔyɛ ɛkɔduadua ayɛ you know uh, is it micro farming uh, obiara youth no to be growing including ebi a poultry farm koraa nketenkete na ebi a. Efiefie mu obi a yɛ bi. I mean several other things. Wei yɛ policy a ɛfɛti obiara wɔ Ghana ha. Is that what you are telling us? Nanka nanka. John Mahama wabɛdi akonnwa. President Mills nya how many years? Awurade nfa ne kra nsi. Ɔna akonnwa no so. Pɛsɛ ɛwɔ akonnwa so nya asɛn. I think about 2.5 years. 2.5 years. Okay. Na aka sɛn 1.5. Sɛn. 3.5. Akuma FM John Mahama bɛdi 87.9 president. Kumasi. Meba. Odi half no wie. Na ɔsan bɛtwa 4 4.5. Nneɛma wei nyinaa na onim. Wabɛyɛ vice president chairman of economic management team. Nti mfie 8 no nyinaa no wogyina mu woahu saa afei no yɛde nkokɔ nketenkete kɔma nkɔla ma ne ni plan yɛka no ama yɛka mese ka baako adeɛ yɛ policy and program plan bɛɛ na ade boa nkɔfoɔ that is not the issue obi ti fi ɔno onya mmaa dabi wo a wote wo a wowɔ plan no deɛ ne wo plan no ayɛ dɛn sɛ yɛde education wo plan no ayɛ dɛn ɛna meka kyɛ wo plan no ayɛ adwuma ebi ne education ɛne yɛda so tumi kofi ewiase nyinaa nyɛ pɛ da kɔ amerika nkɔfɔ da abɔnten kɔ amerika wankasa wotu kwan ɔkɔfi akwasi kyei maame nka asɛm nkyɛw na kwasi keka wo nsɛm yie o too much meheha ho ama ani ti deɛ wo ti mu wɔ ghana ha yi ɛyɛ plan a wo ti mu a wogyiri sɛ ɛyɛ good plan no kofi ɛte sɛ wo akwasi akwasi yɛ very careful o akwasi the boys are angry o boys bɛyɛ angry akwasi people are angry o nti no wobɛyɛ dɛn deɛ na bɛyɛ. Deɛ yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ ne sɛ kɔm de nkɔfoɔ ti wobɛtena ha hwɛ bɛtena nkeka nsɛm sɛ ɛna deɛ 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 wokora ho bɛyɛ nwanwa sɛ wote kurom ha sɛ kofi me me nha me sɛ watra 40 watra 40 wowɔ sɛn menka mewɔ 64 ka deɛ ka wo deɛ mepɛ sɛ mede yɛ adwuma ka deɛ mepɛ sɛ woka deɛ mepɛ sɛ wode ka deɛ na mede yɛ adwuma fa ka ho wadwane wo age koraa ntumi bɔ ɔwo sɛ no wo age koraa de dwane me point no ne sɛ Kofi nti Ghana yɛte ɛnɛ ɛne deɛ ne yɛte 2014 2015 2016 fa ne mmienu si ani na deɛ na yɛ Kofi mo yɛnhwɛ nneɛma yie o ɛne deɛ mese yɛnhwɛ nneɛma yie fa saa 2014 15 16 ne fa ɛfɛ ne sɛ NPP aban wei 17 to 23 na Kofi choose baako. Hey, Kwasi. Akwasi kyi. Kwasi 14 no na nkwadaa kɔ sukuu a na wɔn tua. Hey, hey, Kwasi. Ɛnɛ nkwadaa aban hwɛ nkwadaa. Ɛne ɛyi ɛ ɛ ɛ admission ɔfɛ ne sɛn ho nneɛma a yɛbɛkɔ akɔtotɔ. Na admission ho nneɛma sɛ yɛ administrative work na no nso so obi ɛyɛ obi asɛm administration. A obiara mmoamoa ne nyinaa de afa akyerɛ hɔ akɔ akɔhyɛ ɛyi administration hɔ na work na wotua bɛ 8,000 ne 6,000 report adɛn na moma yɛ di blame kɔma obi you don't blame the baker when the butcher bakes the bread obi one person ɛna asesa papers na kɔsɛ mfikyire ɛna one person obi anim no obi anim ne din obi antumi ma tip off koraa na police fɔ nkɔfa no na ɛno yɛde abɛsɛ Ghana fɔ bɛ nipa nyinaa abɛsɛ na nipa no wɔn ntumi report no. a wɔn a yɛafa wɔn adwuma a wɔn hwɛ wɔn so no deɛ na wɔn yɛ. Wɔn aha sɛ no deɛ ne yɛ The leaders, the authorities a wɔn yɛ in charge of the GS, what are they doing? Biribi kɔ so wɔ ha. Biribi kɔ so wɔ ha. Kwasi, all is not rosy. Meba. Please. Oh, Kofi. All is not rosy. Dabɛn na all yɛ rosy. Ka kyerɛ me. Dabɛn. Nneɛma nyɛ o. Kwasi kɔm de boys no. Kofi asɛm a yɛka ɛsɛ wo na wo haha w'ani ka nneɛma. Dabɛn na ahotɔ baa Ghana ha yɛ nneɛma mu ayɛ den. I must be frank with you for a fact. Let me tell you. No, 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 Kwasi, Kwasi, let me tell you. Wobɛn, wobɛn, maame ka sɛ. Kwasi, let me tell you. Wode me bɛyɛ argument anaa? Me ne wo nyɛ argument. But you see, you are touching, you are touching on something I'm not. emotional. Wo na woyɛ emotional. Because wo na wode nneɛma bi ba ɛna kɔm de nkurɔfoɔ ne adade. Ɛnɛ ɛnɛ Ghana ni a wɔkɔpɛ bosia wonya. Ghana ni a n'adwuma asɛe. Ghana ni a ɛnɛ ɛkɔm de no a in fact ne interest rate koraa ne nam baabi ɛne nam. Ghana ni a n'adwuma egu na ade ba Ghana ni a ne cedi dollar ɛ ɛ exchange baabi ɛne nam. Akwasi come on you just don't say this. Sɛ ɛna den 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 den. Just don't say what. Kwasi nneɛma mu ayɛ den sɛ things are not it is difficult. Mabusa question up to now wontumi nyia no mebusa age wadwane mese ɛfiri sɛ wonyini yɛ abɛduru baabi a wotii na bɛn na Ghana nyinaa yɛ mmerɛ sɛ yɛsɛ Ghana na yɛ mmerɛ saa wobia ho atɔ ɛnɛma mu ɔden hwan na aka sɛ biribia yɛ mmerɛ hwan na aka ba ma yɛ mpenti picture bi sɛ ɔman no aporo atete obi ba kurom ase koraa no a na kyerɛ sɛ ɔmpɛ sɛ ɔba because ɛsɛ ɔman no asɛe America wɔn mu yi Manhattan ne ade ade de kyɛ kɔ mfikyire na kɔhwɛ wɔn a wɔn hunu amane wɔn da abɔntene yɛnya abotrɛ ma yɛ ho let's say a little bit of good things about our country na ɔman na yɛ den ɛna yɛ yi hwɛ deɛ mede kyɛ wo yi obi obi a waba visit no na ɔno no koraa no wɔn ho sɛ deɛ ɔman no wɔka ho asɛm obi no a wɔka sɛ biribi ayɛ rosy. But Kofi, we are better off than a lot of countries in Africa. A better off. Even with the peace alone kora yɛwɔ no kora megye di sɛ yɛ adeɛ a ɛboa yɛ. Yɛkɔ yɛ nnwuma so bi a nyɛ deɛ yɛhwehwɛ no nyɛ no ne yɛbɛnya. Bi a na biribi a yɛpɛ sɛ nka yɛnya no nyinaa na no nyɛ no ne yɛbɛnya. Mm. But aban wei nso so atutu nanamo a at least onim sɛ at least nkɔdaa no yɛ problem de ma awofoɔ biara. Ɛna biribi a ɛyɛ aban policy no wotumi sɛ ɛkɔ baabiara ma ne boa obiara. Yɛnka sɛ bi a yɛ Nkranfoɔ nko anaasɛ Kumasi anaasɛ eh, Eastern region anaa baabi. Baabiara no aban policy no ɛyɛ affect nkɔdaa no. Kofi ma ho bɛyɛ sɛ five years mm-hmm. na hwɛ nkɔdaa a wɔn bɛfifiri afiefie mu a wɔn nso bɛhyɛ ase abɔ bra. Nti no mesrɛ wo yɛnyɛ abotrɛ ma yɛn ho na mm-hmm. yɛnsusu ɛnyɛ yɛmpɛnti saa picture no ɛmmoa yɛ. Yeah, thank you. Wate ase ɛmmoa yɛ yɛn ho bi. Yɛtena ha ɔpɔn ayi yɛtena hɔ for all these years. Yɛakɔ mu over seven military rulers ne ade ade bɛka nɛ. Obi dabɛn paa na ɔte alagye deɛ wanyini sen alagye dabɛn na ate sɛ ɔman bi wɔ hɔ a obiara wɔ man mu nyinaa ho atɔ no wɔn bi da. Mhm. Japan na ɛyɛ bi. Dabi koraa Japan so koraa ɔmo ahokyerɛ mɛba oh, maame tí ɔmo yi Japan akyerɛ. O deɛ esi yɛ. Oh Kofi alagye bibi ansi. Ah. Woyi n'adanseɛ no wɔkyerɛ wo nso ano nso ntɔkwa no wɔ he kyɛ sɛ wopɛ sɛ nkɔka kyerɛ wo sɛ ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ sɛ wotie akwasi Ghana nyɛ woayi n'adanseɛ yɛ ne ba maame ka sɛ nyɛ wobisa me me sɛ mema ka bi sɛ wo sɛ me deɛ ne deɛ womfa woka sɛ Akoma FM 87.9 mebisa age wadwane mebisa question sɛ dabɛn na wotena Ghana ɛtumi kaa sɛ Ghana wo man no obiaa ho atɔ no no problem obiaa yɛ fine ka da korɔ kyerɛ me ɛbɛka nnɛ wowɔ bɛyɛ 50 years wontumi nka yɛn dabɛn wobɛdɛ sɛdeɛ ɛsi wɔ ɛwɔ mu sɛ ahokyɛ wɔ hɔ ɛwɔ mu sɛ bi a nneɛma ayɛ den I do agree perfectly with that. Mm -hmm. But see a painting picture bi sɛ Ghana ne nyɛ baabi kura wɔ sɛ nipa kura de ne nan si na ɔtena. Ɛno awo ba saa na woka. Obiara nka saa. Ɛna wo gye ɛna nkɔfoɔ gye gye kofi wokɔ baabi a ɛyɛ den sensei. Mm. Baabi a mo susu sɛ ɛyɛ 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 America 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 America. Wowie a na ɔde Kensington Avenue ato so. Na afei wahwɛ sɛ wɔn mu nyi hɔ no nfa ma yɛn hwɛ. Wɔn nyi nkyerɛ yɛ baabi a nkɔ yɛ Dubai ne adeade a mokɔ nyinaa no. Wɔn wɔ the other side. Ghana Wakɔ hɔ bi. Ghana nso nkɔfoɔ didi na sɛ yɛnyi wɔn a ɛredidi ne nkyerɛ. Ghana nkɔfoɔ didi na yɛnyi wɔn a ɛredidi ne nkyerɛ. Mate. Munyi Kwasi Kye nkyerɛ na Kwasi Kye ɛredidi. Menie wo nso wadidi wo na wo didi a wadidi obi kofi wadidi si obi a wɔ Ghana ase wadidi oh, papapapa kofi wo hwɛ ne honam kura wɔ nidi kwasi deɛ tie ɛkɔm de mi o kwasi wakɔ White House kwasi ɛkɔ na akɔ White House mɛ ɔnya aduane adi wokɔ White House mɛ ɔnya aduane adi busa so ɛda ɔkɔ ɛdam no hɔ wɔ ba obi wokɔ tena mayanka for two years wokɔ yɛ mayanka bɔkyɛ fa yare yare kɛkɛ kora brɛ me a ayi wakɔ wa sala sala tumi du me kwasi wo ma mi sɛ na bɔ adi wafiri so wokɔ tena so kyɛ sɛ wonim sɛ obi kɔ adaka yim sɛ kofi wopɛ nam awe wo nua na ɛyɛ ayi bɔ kyɛ wɔn deɛ de wa no aa ɛnu ɔkɔ hɔ akyɛ. na ntɔn na na bɛ na apɛ sɛ yɛn fa mmerɛ a wɔn fa ma. dabi na ɛ na sɛ wɔn kan wɔn kan na wɔn bɛ nya bi. obi a bɛ sɛ wɔn kan abɛrɛ yɛ tena aburo baako fi point na ne sɛ. Oh, kwasi. Yɛn sonson yɛn ho na yɛn nyɛ yɛn nneɛma yie kakra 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 mɛ sɛ akyɛ ne mu yɛ sɛ yɛsɛn abɛbuo nyinaa yɛn nyinaa yɛbɛtumi akɔ so ne ayɛ ba sɛ deɛ wo a woka wo nsɛm no wo haha w'ani too much ɛmoa too much Akoma FM 87.9 Kumasi. Deɛ na woka woka sisi mm. nipa ho akyerɛ no. Mm-hmm. Ghana yɛn hia sɛ nka yɛbɛkɔ yɛn anim mmɔ sɛdeɛ mm-hmm. yɛn nyinaa yɛpɛ sɛ yɛyɛ no no obiara pɛ ne saa wokɔ kuro biara so a ɔpɛ ne saa ɔma bi a wobɛwura mu biara no ɔpɛ nkɔsoɔ nkɔsoɔ nso gye sɛ wokyekyere yɛgu so a yɛkyekyere na menim sɛ Ghana no deɛ yɛhwehwɛ no yɛn nsa bɛka yɛnyɛ yɛn ho abotrɛ kakra na sɛdeɛ yɛkasa no mete mu nua baako na wɔka sɛ rɛbi sɛ nana deɛ kuro no mu obiara mpɛ sɛ ɔtenam ɛne adeɛ adeɛ nam sɛ ei na daba ne yɛn nananom nsa tete kwan yɛ papa no nsa tete kwan yes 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 years ago nti obi pɛ sɛ ɔtu kwan a na ɛno kyɛ sɛ obiara mpɛ sɛ ɔtena kuro no mu ana ma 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 ɔfa mmra ɔmu ti kwan ne binom nso bɛm thank you alaji ɛnɛ nkɔfoɔ bɛm ɔmo nso ɛnjɔ Ghana mo mi anya abotire ma yɛ I think sɛ Kwasi Kyei sɛ ɔyɛ so. Mm. You are better off than a lot of countries. Mm. That is my point. Thank you. Yes. ɛdeɛ ne ɛde mɛhyɛ saa wei yɛ kyɛ wei no hmm? kofi ɔfa ɛdeɛ ne yɛde yɛde determine sɛ kuro wei yɛ better kyɛn wei better kyɛn wei possibly the living conditions yes. of the people. Yeah. Sɛ sɛ obiara yɛ six six mm. seven eight six seven eight. Yɛn nko ara yɛ wɔ 42. Akoma FM 87.9 Sɛ 43. Inflation. Inflation. Ɛno na kyerɛ sɛ yɛ deɛ no agu kura even uh, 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 countries a Burkina Faso nom nyɛ wɔn ayiyɛ ku yi nyinaa ɛbɛta kyɛɛ. That's the point. Wote aseɛ? Uh, Kofi ɛno a uh, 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 the Wala community in Kumasi eyi chief imam okay. for the community ɛnora. Okay. Nti no mɛpɛ sɛ mɛkyia wɔ mu nyinaa obiara no a ɔba hɔ biara yɛda no ase. Mm. Uh, imam no ɛyɛ me brɛ afiri mu na yɛde maa no. Okay. Nti no Akoma FM 87.9 Kumasi. biara no megyina abusua no nan mu ɛda obiara ase anɔpa yi wɔn yɛ maa no yɛ fɛ ɛyɛ kama soso yɛbɛsrɛ nkwa tete nyansa na yɛde ama imam no sɛ asɛm bɛda hɔ a wɔnka nokorɛ wɔka nokorɛ a wo ho tɔ wo So that means that me per this education, the Wala community when they produce chief imam. Now. Aye. Oh, okay. Aye. In Ashanti region. In Ashanti region. And this chief imam is the regional chief imam. Imam of the Wallace in Ashanti region. For Wallace in Ashanti, but not the regional chief imam. Oh, there be regional chief imam koraa na ɛbɛbɔ no. Ah, Abotire no. oh, okay, okay, Akoma okay. FM Okay, so every 87.9 Kumasi. more or less tribe Biara ɛwɔ ɛwɔ ne bi. chief Aha, imam. ne chief imam. Oh, okay, okay. Thanks for the education. Yes, Ah. yes, meda ase. Okay. Nti yɛkyia wɔ mu nyinaa regional chief imam nso ba maa Okay, ne yɛ fɛ. okay. Ɔno nso anɔpa yi mekyia no. Nyankopɔn nhyira no. Wɔne wɔn a wɔn baeɛ nyinaa wɔba maa ne yɛ fɛ ɛma biribiara yɛ kamakama. Nti anɔpa yi mema no akye. Ɛne adwuma pa nnora ɔbɛyɛ chief imam yɛda ase pii. Kofi me ba nam ɛɛ saa yɛsi. Yes, yɛakukum police. Ɔ Yakubu hɔ deɛ sɛ ɛɛ ɛde fa hɔ nyinaa kɔ bepɔ tenten na yɛ mi area. Okay. Akoma FM 87.9 Sɛdeɛ ɔka no Kumasi. police station deɛ mmienu. Na ɔhwɛ vast area wei. More than 200 communities. Ah. Sɛ bɛkɔ a yɛ kuro kɛseɛ o. Yakubu area hɔ nyinaa. So ɔho. Na na akwa no ano no boy no ano no ɛkasa no the last one no. Meyɛ sure so na obi te ne nkyɛn. Wonim. Na obi te ne nkyɛn. Ɔfa aberanteɛ no asɛm no si yɛ a. Wɔka wɔkɔ n'anim a wɔbɛka nokorɛ no. Aye. Wotumi sɛ no asan akɔ n'akyi. Wonim sɛ asɛm no si yɛ no the same guy yi a yɛne ne kasa yi. Yɛfrɛ no. Ɛwɔ deɛ ɔwɔ kaeɛ. Na ɛnɛ thanks to technology. Ɔfa obi antumi ntwa nturo. I'm tempting to believe say the young man is being is been influenced. Aye. Because they be because the first nkɔmɔ a ɔno ankasa anum asɛm ni. Baabi a esi yɛ mpo koraa na mebɛ sɛ mehu. So ɛno adeɛ. Abɔsɛ. Na ne nti afei na nkɔmɔ yi 7:49. Nifa town se yɛ. Ɛna ama afɛ frɛ. Ɛnyɛ ɛnyɛ nkyɛn a. Ɔfrɛ wo phone so. Ɔfrɛ phone so. Na ɔdi nka aka no akyerɛ m bɛyɛ 3 days. Ɛnura yɛ ɛnura yawo. Yeah. Na ɔdi nka aka akyerɛ m bɛyɛ 3 days sɛ ɛnura yawo. Ɔbɛ ɔbɛ frɛ m. Ama ama bɛfa no wɔ Afoako. Ɔne n'adamfo ma bɛfa wɔn wɔ Afoako. Nti ɛnura no bɛyɛ 8:30 to 9 mu ɛna ɔfrɛ m sɛ memmra na memmɛfa no Afoako mmra fie akɔ. Nti me deɛ ɔkaeɛ naa na megyina station nti ɔkaeɛ na metu moto na mmirika na mekɔɔ. Nti mekɔeɛ no ɛna ɔyɛɛ sɛ mentwɛn no n'adamfo bi firi Kumase ba ne Shadu. Okay. Nti asɛ no koraa no megyina hɔ kyɛ bɛyɛ 30 minutes na ɔmaae. So ɔte Kumase kurom ɔte Kumase kurom nsa na ɔmaae bɛyɛ 30 minutes time ansa na ɔno bɛduru junction. Nti ɔbɛduru junction na aso Amoaten sɛ waba. Nti Amoaten firi otu junction kɔ ɔna otwiw moto no baa junction. Amoaten na otwi yɛ. Nti yɛbɛfa shadow ne kaa ho na yɛreba no ɛna ɔde ma me twi. Ɛna shadow no hyɛ mfimfini na ɔno no te akyi. Nti ataase ɛne Afoako ntɔnturo bi wɔ mfimfini mu hɔ naa nsuo bi da mu mfimfini mu hɔ naa. Yɛduru ɛhɔ naa ɛna afe deɛ yɛduru hɔ na apolisifoɔ abɔ bɛli a hɔ. Okay. Na wɔn abɔ bɛli a hɔ. Nti wɔn bɔ bɛli a hɔ no yɛduru hɔ na wɔn asitɔpo moto wɔ hɔ. Kikirikirikiri hɔ saa. Afe na wɔn gyinaeɛ. Nti wɔn gyinaeɛ no a ɛna wɔn yɛɛ sɛ anwummerɛ deɛ yɛrekɔe. Wɔn bisa sɛ anwummerɛ deɛ yɛrekɔe no obiara na oyii n'ano. Ɛna afei deɛ wɔpere so. Wɔn ne wɔn ate wɔpere so wɔ ha. Ɛna tubu ba mmiɛnsa. Fi abɔɔfrɛ tubu ba mmiɛnsa. Efiri amoate baage mu egu fam. Egu fam a na apolisifoɔ no sesae. Ɛna wɔn akɔ fam na wɔyɛ sɛ tubu ba wei deɛ wɔn de kɔ hefa. Ɛnwuo deɛ wɔn de kɔ hefa. Ɛhɔ no a wɔn amena anyi ano wɔ hɔ no na polisini baako twi me moto no baa station. Ɛna wɔde yɛn nyinaa nnipa a wɔkyee no me Amoaten ɛna Shadow ɛna abɔɛ bi nso ka yɛn ho. Ɛno nso edu hɔ deɛ na wɔakye no dada. Ɛno okay. Ɛsɛ saa abɔɛ no deɛ ɔnka mo mo yɛ tere. Mhm, yɛn yɛn mu yɛn yɛn mu yɛte moto sɛ yɛyɛ tere. Ba saa abɔɛ no deɛ nfa n sɛ ɔno deɛ edu hɔ na wɔakye no na wɔde yɛ ka ho ba. Nti yɛbaa station yɛn na afei deɛ wɔbusabusaa no sɛ etubu ba no deɛ wɔnya etubu ba no wɔ he. Nti wɔbusabusaa no ara na afei deɛ na wɔnkasa. Wɔn nso na wɔn ani abere efisɛ nansa yi na Robin kɔ so wɔ Fiankoma paa ma wɔkum nkurɔfoɔ bi wɔ site nti ama wɔn ani abere. Nti wɔbusaa wɔn aten saa na afei wɔnka. Afei deɛ na deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ wɔde wɔn nsa bɛka wɔn. Deɛ wɔn bɛyi so bɛt de aboɔ wɔn ma wɔn a aka bɛ mu nya tubo ba no ɛne baabi a wɔn de kɔ. Deɛ wɔn bo wɔn na na afei deɛ baako yɛfrɛ no Shadow. Ɔno amu yɛ sɛ ampa wɔn rekɔ Robin. Na tuo no tuo no a wɔn de kɔ no ɛwɔ baabi sei. Na mo anwummerɛ no ara wɔn saa ɛsaa de wɔn guu kaa mu ɛsaa akɔ afo ako Amoase no fie hɔ. Wɔn kɔɔ wɔn kɔnyaa ti abɔfrɛ baako. Wɔn kɔ wɔn ate mu dan mu hɔ. Wɔn ate dan mu hɔ. Ɔ ɛ mekɔ yɛn nso fiewura nso obi ahoma fie hɔ. Wɔn baa hɔ. Wɔn akɔfa ne baagi koraa abɛsi police station. Ɛna ebi a wɔn ho wɔn. Ebi a na anwummerɛ o emu hɔ tam wɔn deɛ baa ha deɛ anwummerɛ baa tam wɔn yɛ rounds ɛne evidence ne nyinaa deɛ bɛɛ one two mu wɔ. Nti fiewura no wada. Wɔn kɔ. Na wɔn yɛ dɛ na wɔn nya kii kɔ wura dan mu. Wɔn ne amoate nyinaa na ɛkɔɛ. Wɔn nyinaa na ɛkɔɛ. Wɔn kɔ nyaa. Ti abɔfra baako, pistol mmienu, ɛna wɔn nso nyaa pistol ne bullet no short one no nso wɔn nyaa bɛyɛ 10 o sɛ 15 ɛno nso wɔn nyaa no bi ɛna wɔn de baa wɔn san de baa back nti wɔn de baa back no ɛna afei wɔn bɛkyerɛ sɛ sei ne sei na wɔn kɔ wɔn akɔhu no efiri. So um, what is changing from this gentleman? Wei yɛ ɛdee na asɛm no si yɛ a yɛyi ne no ɔno no counter. Ɔban so deɛ ɛyɛ sesa kakra a ɔno no kan ne sɛ at the time a yɛkye wɔn no they were having a shootout with the police which he never said that in any of the counts but we leave to the police for. Kofi wahu polisifoɔ no wodi wɔn anim a na wakɔdi wɔn akyi mm. so wahu meba mete sɛ na ɔsika sɛ yɛnya nka yɛnyɛ conclusion investigation no yɛn conclude mm. na apolisifoɔ no de baa mm. I agree yeah. now are they coming to tell us the truth that is another question kwasi deɛ woka no ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛsɛ ma yɛ conclude ɛɛ yɛfrɛ no sɛ investigations no ɛɛ ɛɛ wei kuro wei a yɛkum asomasefoɔ nipa nso yi mhm. etuo dada no ɛwɔ station hɔ na wɔn kɔ sisa bi gu hɔ yɛma independent body kɔyɛ investigation mm. yɛante wɔn to na ɛɛ ɛɛ kofi bɛpem nnɛ wate sɛ saa polisifoɔ no yɛtwe obi aso. Wɔn na ɛseɛ. Wɔn wɔn na ɛseɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Nyɛ sɛ anka wohwɛ polisi adwuma paa wɔn brɛ o. Yes, sɛ time bi anadwo wo ba na wohyia wɔn mo ɛnɛ deɛ wobɛhyia wɔn koraa yɛ ana mmeranteɛ nketenkete bi mm. na wɔn mu gyina ɛɛ esum mm. wɔn deɛ mekyerɛ no wote mu sɛ adwuma no ɛden. Mm. Wahu? Na one two three makum one two eti no sese kura no sɛ arm robbers no ne wɔn tutu atue ne wɔn kum wɔn a mhm. o te deɛ mekyerɛ no wɔn bɛka yɛn nyi nni wahu etuo soso no ayɛ sɛ twene wobɔ mu a obiara te mhm. wahu nyɛ saa deɛ esi yɛ no nsɛm no ɛnɛ adeɛ koraa nneɛma independent body ɛnkɔ ohwɛ mu. Ne yɛse apolisifoɔ no a wɔn adi awuo no yɛse wɔn adi awuo no wɔn no nsa nkɔ hwɛ mu. In Britain yɛwɔ independent body a polisi yɛ bɔne a wɔn na ehwɛ mu. Retired uh, police officers, civil society wei wɔn na ehwɛ mu. Ɛnyɛ polisi no ara ɛna ɔso wɔn hwehwɛ mu na wɔn nsa nfa report. Ɔn polisifoɔ no o support wɔn baabi a ɛnyɛ yie. Ɔn na mímu de adeɛ baako a mi nte ase ne sɛ adeɛ na wɔn gya ɛɛ ɛɛ moto wura no. Sɛ ɛsɔɔ no deɛ. They have no right so wɔn bɛ gyaa no. Sɛ wɔn ebi wɔn ayɛ wɔn investigation. Dabi dabi o what is up woyɛ invest hwɛ nkurɔfoɔ no wɔn mo ekuta tuo ne nneɛma nneɛma ɛna ti saa bɔyɛ no wɔn na de wɔn mo kɔ. They found the tuaboba. Kofi wotem ase ɛna okɔ ase egya no. He should be part of the investigation. Sɛ ebi a wɔn enquiry bail. Dabi wotumi wotumi hu wɔ bi nanso wɔyɛ adeɛ bi sum ase a wohu no. Sɛ ebi a wɔn enquiry bail. Wɔn aha ana enquiry bail koraa no ɛsɛ ɔde wɔn kɔ court na court nko gyaa no wɔn. Me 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 nte aseɛ. Akoma FM Nipa eh, 87.9 eh, Kumasi. eh, eh, motor rider no ka ho fɔ. Mm. Ɛna wɔn te motor no so. Na wɔn yɛ three. Aha. Mm, the other one deɛ ɔno yɛ separate. Aha. Mm. Ɛnu ti no sɛ wɔn yɛ three na ɛde wɔn kɔ a in the first place no overloading aba mu. Mm-hmm. Ɛna look at the time a wɔn kɔ. Yeah. 8:39. 9:30 mete so wɔka biribi saa. na anadwo na makye no na etu aboba wɔ baako bɔtɔ mu a mm. wogyaa wɔn mu nyinaa sɛe ɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ ɛɛ ɛɛ rider no ɛɛ deɛ moto wura no mhm. wɔnyɛ accomplice ah within that short period no investigation bɛn na mo yɛ yɛ a mo sɛ because boy no so claim sɛ apolisifoɔ ni ni no mm. ɛno nti na wɔn gyaa no ana. Over. Mm. Alan visit Ashanti region gone. 10 of the MPP members picked form for Afan constituencies. Mm. Yankamu, we will go to ECOWAS. Mm. Mami Ntio. Oh, Alan no mu deɛ deɛ sɛ sese no. Mm. Eh, baabi aduru no deɛ wɔn ara na ɛbɛboro wɔn ho ara. Na deɛ wɔbɛwi no no na wɔawi no aba. ne yɛ defeat no apam no afiri hɔ. Akoma FM 87.9 Kumasi. In general no koraa hmm. wɔn record no is nothing to write home uh, to uh, nti no ɛnyɛ ade papa biara ɛsɛ sɛ hmm. nipa sɛ ne mmerɛ di akyire wɔn ankɔ but me no whatever it is no Bawumia deɛ ɔka sɛ ɔbɛgyina ne ho bɛyɛ me sere koraa wɔ so agyina no ne ho ɔsere na mmom ɛyɛ wɔn mo problem i don't want to spend much time on mm. that na me ba so me sa te sɛ kofi ka sɛ ba ɛɛ eh, eh, social deɛ deɛ mm, mm. baako akoma fm 87.9 kumasi edwa na esi hɔ no mm-hmm. akoma fm 87.9 I think the question was the coming again of John Dramani ɛna mi ka dabi wɔn nneɛma a wɔde ato dwa sɛ ɔba a ɔba abɛn. Uh, what's wrong with that? Okay. At the same time, no so no no ɔkyerɛ deɛ NPP wɔn nkurɔfoɔ no ba a. Oh, they will okay. continue talking deɛ wɔn nso bɛyɛ. Mm, mm. Ɛɛ obi deɛ ka bi a adi nti na nfa though o support deɛ but waka na sɛm. Sure. It's up to the uh, electorate so obeto ama no anaa wɔnto ma no sɛdeɛ wa wo ka yɛ no. O te aseɛ. Mm-hmm. And they will continue say it. Sɛ wowɔ adwuma pa bi a woyɛ maa ɔman no the last seven years a, tell them sɛ deɛ ma yɛ ama mu ni. Wote aseɛ? Deɛ ma yɛ ni, deɛ ma yɛ ni. Yɛn yɛ tumi de yɛn nsa bɔ yɛ bo. Ɛno an sɛ ɛɛ de bia kwasi mokɔ a mokɔ yɛ research yie na mo the word policy no na mohwɛ to de to define it sɛdeɛ esi te policy ne deɛ. Eh, deɛ ɔman no nni no wotumi provide ma wɔn a because wɔn taxes ɛna wɔn tua ma wo hmm. wɔn pɛ ahotɔ wɔn kwan asɛe a adeɛ bɛkye ne ayɛ sɛdeɛ anim no baabi no hmm. ɛne ne nkeka ho so ɛnhyehyɛ papa ɛno no. Yɛn nhyehyɛ a yɛka so yɛbɛyɛ dwa, yɛayɛ dwa no. Central market a mbɛto yɛ agye nsɛmu, biribiara agye nsɛmu, antwa nɔmba. Wote aseɛ? Na yɛn no NDC no in particular, titiriw former president no, wɔn make it clear. Mo baayɛ the whole 7 years. Hwɛ scandals upon scandals. Korɔ no, korɔ no, korɔ no, adeɛ kye na obi atam sika bebree na ɔde akɔ akɔhyɛ dɛm. Ha? Yɛ time wote wei bi. Yɛ time obi kura a wɔte kaa mu na obi di nkɔmɔ a yɛ taafo yɛ. Wɔ so o sɛ mi deɛ mi nya 100 ti o sɛ mi nya wɔn kura yɛ yi na di. Asɛm a na ɛsrɛ ka n'ano ne yɛ bɔ kyerɛ no ɛfa ho. A wɔmfa obiara sika o, millions of dollars, obi a wɔyɛ shoemaker yɛ sɛ owu yɛ yɛ sɛ ne sika. How possible? Yɛn nyinaa ti kurom a yɛnim yɛn ho. So in fact no, me deɛ me ka ne sɛ NPP, the only thing you have to do to the people of this country ni sɛ we are sorry. Yɛ baasi yɛ bɛyɛ ne yɛ ni yɛn ntumi anyɛ ɛnoa no. Akoma Na FM ahokyerɛ ne deɛ 87.9 Kumasi. Wote hɔ na ɔyɛ a ne kyerɛ sɛ wohuru nkurɔfoɔ ae wokɔ magazine a ɛna ohunu sɛ yes, wɔn adwuma bi ani hɔ a kaa no bɛkɔ akɔyɛ articulator no, wɔnfa kofi wɔnfa nneɛma nkɔ baabi yɛ bi o. Wɔ obi wɔ ha a wɔwɔ 10, wɔwɔ 20 a previously no na wɔn mu nyinaa yɛ adwuma. Kaa no nso si hɔ kyaa na ɛsɛe wɔn. Eti mi deɛ, I don't understand. Ɛyɛ na policy baako, policy baako, nipa nso wasisi schools hɛn. Wotie schools Ghana no Koma. Mo kele mu si edi akɔ akɔsi Akoma wura mu. FM Obie 87.9 Kumasi. wɔn ho santaase adeɛ opokuware sɛ na wɔ kwae mu Prempeh College Adumanu na wɔ kwae mu ɛna kuro no move kɔto. Ɛkɔto. Sɛ wohwɛ Roman Catholics a wɔn ma kuro mu da da bia wɔn kɔ wura mu ne wɔn akɔsi na kuro no move aa akɔtɔ wɔn. Yes, saa ne ɛyɛ no, wogye asase sɛ yɛnyɛ deɛ no a ne yɛyɛ no schools no. Kofi, deɛ yɛyɛ ne sɛ yɛpɛ center ne yɛde school no asi hɔ for the meantime. In the absence of man, Akoma bad is FM better. Gye kakra yɛ si sɛ 87.9 Nyame mfa nkɔ nkwadaa no a wɔn nya school ma no, yɛde school no akɔ wɔn aboboa no ne yɛyi bus stage one no yɛyi bus no anɔpa tututu no akɔ sesa wɔn nyinaa aba school ne ama wɔn breakfast ne wɔn akɔsua adeɛ. Bus no pɔn sɛ two or three o na wasan de obiara kɔ ne kurom. Wote deɛ mekyerɛ no? Ansa na ahotɔ no ba a na yɛakyerɛkyerɛ mu sɛ nana Nana Ado no kɔfa ɛdeɛ free education ɛbaeɛ. It's never Akoma true. FM 87.9 Kumasi. So ɔka saa a, ɛyɛ no ignorance no wɔɔka because 1992 constitution no wɔn ankɔ bi, Nana Ado no mu ankɔ bi, NPP ankɔ, but na it was in the constitution sɛ saa deɛ no wɔn ɛyɛ gradual process ɛbɛba free education no, na mmom no yɛnyɛ no prɛko pɛ, na mmom yɛbɛyɛ no gradually, gradually, knowing the circumstances na ɔman no ebi at that point in time no wɔn ahokyere a wɔn wɔ mu na ɔbɛka sɛ ɛɛ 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 Akoma ɛyɛ ne FM dadwene ɛyɛ ne 87.9 it's never, never true. Ɛnam sɛ constitution ni yɛ kɔ hyehyɛ no, you boycotted it. Current constitution yi na mi ka ho. Mankɔ bi na saa deɛ wɔ ɛyɛ no so firi sɛ Nana Ado na de ba. Meanwhile, sɛsi a Kofi Wofa constitution a ɛwɔm sɛ free education Of course. but ɛsɛ ɛyɛ yɛ no gradually, gradually, yɛ no nkakra nkakra. Ɛna Nana baayɛ deɛ ɔde baayɛ no ɛna abo yɛ yɛ nyinaa tiri so no so ɔde deɛ ɔbɛyɛ no prɛko pɛ. Wote aseɛ? Ayi mi deɛ obiara ho ana ne ba ntena fie. Meanwhile no, free education Akoma should FM start from kindergarten. 87.9 Kumasi. Ɔhɔ na wo lay proper foundation, not obi a waduru SS2 o sɛ wɔn na mi kotua ɛdan no soso no foundation ni nya a wode aborosan sɛ so a ebedwiri agu. That's what we are talking. Wɔn fa biribi afiri education bi ama yi. Okay. Na mpɛ so wɔn te aseɛ na wɔn hu sɛ ɛbrɛ a yɛtwerɛ constitution wɔn ankɔ no. Okay. Wɔn nim sɛ ekyɛm wɔn kɔ kan. Right. Ɔfa ma maame na ase and I think we need to look at the. ECOWAS as well as the because you, you, you've given all that. You've said it. You've had, you've had a rebuttal. You don't need to oh, you go don't back need to again. Because see, you don't need to. My emphasis on Alaska Star Enterprise. mepɛ me correct no adeɛ baako a ɔyɛ mistake wa ma me nkɔ Alaska Star Enterprise. Ɛtifoɔ sɛ wopɛ wallpapers design kamakama wɔ fie fie hɔ epoxy chemicals a wɔde bɛsiesie wall no ho waterproof chemicals ne stickers biribiara a ɛbɛboa wo a Alaska Star Enterprise Mrs. Anoche Plaza ɛwɔ Adum ɛbɛn Prudential Plaza hɔ a number no yɛ 0554 114878 0554 114878 ɛna 0268 419 596 Kwasi what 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 the the mepatwa ade ketewa bi alagye asɛm alagye nneɛma no bi hɔ a moka nkwadaa no tie mu yɛ a no mahwɛ ne yɛ mhm. yɛtwerɛ constitution na party bia ni hɔ ɔnkyerɛ me wɔn party chairman din de bia mo kasa npp ankɔ bi npp ankɔ bi there was nothing like a political party me party mm. alagye to bo asema me mm-hmm. there was nothing like a political party mm-hmm. saa time a lawyer foɔ ɛna ankɔ atamas wankɔ bi atamas wankɔ the ghana bar association wɔn nso wɔn nkɔ hmm. nti it has nothing to do with party nti wobɛ tena na bɛka sɛ yɛtwɛ constitution no na bibi fo hɔ a wɔn ankasa ankasa a yɛtwɛ mepakyɛw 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 hmm. nipa a wɔyɛ nhyehyɛ no ɛyɛ jɛ wallace mepakyɛw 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 hmm. alagye yɛ ma ntorɔ no yɛ nia no point no ne sɛ woka sɛ npp fɔ alagye ɛnyɛ mbɛba wo se wo alagye wo kasa no alagye wo kasa na wo sɛ ho te because ɛne ma wo ka no nyɛ nokorɛ mhm. sɛ yɛyɛ yɛtɔ constitution kora npp fo ankɔ bi npp fo ankɔ bi nkɔla nso wɔ bi a wɔn to ɛza the point is this mhm. that time no there was no political party okay. ɛyɛ constitutional review commission ɛna ɛte yɛ ma wɔn yɛ adwuma no mhm. yɛantete ne party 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 papa no a na ɔte so ɔyɛ Jerry Rawlings no mhm. ɔno na hwɛ yɛ ma wɔn te saa ɛfɛ ne sɛn commission no ɛma wɔn yɛ saa constitution no eti there was nothing like party wɔm NDC party that did not exist. Is it a consultative assembly? Neba, yes. NDC party did not exist that time. NDC party no sɛ PNDC existed. Meba PNDC existed. Yes. But na NDC ni hɔ. sɛ yɛka a na wɔ sɛ alagye tumi tena dɛm ha na ɔkyerɛ yɛ saa tam no ɛyɛ ɛɛ sɛ 1991 no mm. nipa kura na ɔyɛ ndc chairman no wobɛbɔ ne din akyerɛ ɔdɛm ha alagye maame nkasa nwie alagye mepakyɛw mpakyɛw mesrɛ maame nkasa nwie eti the record must be set sɛ wɔn a wɔyɛ constitution no ɛnyɛ party foɔ ɛna ɛkɔkɔ yɛyɛ ɛyɛ Rawlings aban no ɛna fɔm saa commission no ya commission no papa na ɔda no mepatɛ ɔbɔ sisi a na wɔyi ne din nama yɛ mhm. a wɔne ne committee members na ɛyɛ constitutional mm. review report no nso so ɛna ɛwɔ si ha ɛwɔ ha sɛ sisi a mhm. a ɛno nso so wɔ ha a obi abɛtumi ahu eti mesrɛ alagye maa mu nkɔka no wɔ baabi abio oh, oh, wɔn a wɔn mu ankɔ no ɛyɛ ghana baafoɔ no a lɔyafoɔ no wɔn si wɔn nkɔ oh, out of which a out of which a na atamas ɔyɛ part ɔyɛ lɔya ni meba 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 mɛnyɛ issue no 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 ɛnyɛ issue no no alaji ɛnyɛ issue no no no. so he was asking any of the npp members ɛnyɛ now. mi deɛ mi ni issue no ɛ woyɛ committee ni ɛnfrɛ wa wontumi nkɔ woyɛ committee ni ɛnfrɛ wa alaji mi pa kyɛ o alaji mi sɛ o mi sɛ o mi sɛ o da mi pa kyɛ o mi pa kyɛ o. o ti a sɛ ɛnu ti sáré nɔtu kofi mɛnkasa kofi bie simple. formation of the constitutional review committee ne kan mm. first two paragraphs na kyerɛ alhaji sɛ deɛ ɔka no nyɛ nokorɛ pie sɛsi a ne kan na alhaji hu sɛ deɛ ɔka no nyɛ nokorɛ afei na ɔpɛ baabi de nane asi but the point is that ɛnyɛ adeɛ a na ɛyɛ party na wo party ndc na woka sɛ npp fo ama no na ndc ni hɔ ndc ɛnyɛ how many years dabɛ ne yɛte ndc party no officially yɛte yɛ ah. dabɛ ne yɛte party no de kan nyɛ nanse yɛ na mo sɛ mo nya nyɛ 30 years ana meboa woyɛ celebration exactly sɛ pɛpɛpɛ na npp anya sɛ tam no wowɔ aba mu alagye o alagye wo wo ha me wo ha me alagye me pakyɛw alagye ma me kasa me pakyɛw asɛm a woka no ɛnyɛ nokorɛ ma me kasa ɛna ade no ɔyɛ ade ade a ɛwɔ sɛ wote aseɛ no yɛde kɔ yɛ anim there was nothing like a political party that time me se te aseɛ saa ɛna o me pakyɛw alagye o alagye yɛ gya saa woyɛ bi na me kɔ yɛ bi a wobɛka sɛ ma me ani nsu adeɛ. Wo so me senior no. Mami, oh, nti tu tell me me boy yam kura ya na yam ya. We say kura nka me me do ko gyina nkyɛn aka akyerɛ but sɛdeɛ ade no baeɛ na wɔ sɛ meka wɔ nipa yɛ wo ka ne nyinaa nyɛ nokorɛ kofi ɛnyɛ nokorɛ mepatɔ mane kofi bie kofi bie wɔne bɛgu ase wodeɛ mepatɔ wɔne bɛgu ase alagye mepatɔ eti kofi mu yɛn ti aseɛ saa na yɛ mu there was no political party yes yes and it is true non member from the no, NPP you were not called how can you be there okay I I agree with you there ɛyɛ provision ayi papa na wɔn wɔte anim jɛ Rawlings na ɛte ne committee nti wote fie ne ɛmfrɛ wo a wo se me hmm. meyɛ mepɛ npp tena kɔ akɔtena hɔ mepakyɛ ɔsa na teɛ kɔsɛ committee ɛna ɛtɔ so mmienu ɛtɔ so mmienu mhm. ɛyi ɛnɛma no bi wɔ hɔ a yɛn nyinaa no yɛanhwɛ anka a ɛbɛha yɛ adwene ghanafoɔ nte aseɛ sɛ hmm. wopɛ saa tradition no a ɛyɛ pndc a ɛbɛyɛ ndc no a wɔmatena akonnwa so for 27 years 27 years ghana wɔ 66 nti wote firi mu a wɔn ne aban a wɔn ate akonnwa so akyɛ yɛ wɔ sɛ nka nnɛ yɛpɛ difference bi wɔ ghana ha wɔn na wɔ sɛ nka wɔn de aba mhm. ba yɛ musa question ne sɛ deɛ bɛn paa nom de aba deɛ ɔbɛkeka ayɛ nkokɔ nketenkete ɛna meka bebrebe maka kyerɛ sɛ maka kyerɛ sɛ yɛn kɔ alaji alaji wonya abotire sɛ si yɛ yɛ kan na ɔka meba kofi wɔsi yɛ hu bi yɛ hu sɛ meba kofi wɔsi yɛ hu sɛ sika wɔ obiara dɛm da hmm. kofi bɔ mo ankasa mo report 2017 Obed Asamoah mhm. $5 million na na ɛwɔ ne dɛm as a chairman eh, of the $5 million kofi bɔ bɔ ne kan sika na wɔ Obed Asamoah dɛm a wɔn kɔ kye mhm. ne kɔla bi kɔ wiewie ayɛ mi ɛkye no mhm. kofi ɛdɛ na wɔn ma yɛ reference na Obed Asamoah na sika bu ne dɛm na yɛ sɛn but there was uh, na yɛ sɛn yes yes ɛnyɛ alleged eh. it was proven kyɛ sɛ ɔm ɔ ko alaji alaji woyɛ mi sa ɛnyɛ fine oh alaji wo sɛ wo kasa ne ma yɛ di the point is kofi yɛte wɔ Ghana ha mhm. sɛ NDC chairman mhm. na sika gu ne dɛm bɛɛ 5 million US egu ne dɛm eti no sɛ wo si yɛn hu bi daa na sɛ $1 million ni ehu bi da ehu 5 million wɔ kurom mm. apɛn ɛtɔ so bio alaji ni abotɛ alaji tɔ bɛ sɛ ɛtɔ so bio yɛpɛ wɔn mu a o mepa kyɛw alaji alaji mepa kyɛw yɛn €300,000 ɛwɔ hɔ alaji mepa kyɛw ma mi nkasa nka bɛ bɔ wa wo ba bɛ kasa sɛ yɛ bɛ pɔn yi wo na wo bɛ ba bɛ wie nti mi ba o sati pɛ ne ma te asim ɛna agorɔ no bɛ dɛ kofi tie mɛ yɛpɛ wɔn mu a wɔn mu yɛ akorɔmfo a yɛ sika asɛe paa no a na wakɔ busa Alhaji Sani ne ne NDC fo. Alhaji Sani, question baako a mebusa ne sɛ. Magazine wɔn mo da fɔm si ne se. Ɔmɛ ɔmɛ wɔn se magazine fɔm se kakra sɛ saa na edi agorɔ no. Ghana ha, wɔn na yɛtumi ama no 200 million sɛ wɔn si dan ama yɛ a. Ɛdan no ama sika no nso a yɛtua. Waban emu ɛnɛ ɛwɔ court a yɛhwɛ mi anka ne kɛse. O meba meba sagli mɛ meka ho asɛm meba yɛtua sika bi a ade a yɛhwehwɛ nsa nka menka sɛ woni document mepa gyene ne sɛ yɛtua sika bi a ade a yɛpɛ yɛ nsa nka. Yɛtua $200 million ama contractor bi ofiri Brazil, yɛfrɛ no Contratura osa a wɔno yɛsɛ wɔn si 5,000 houses. Mɛmɛ wɔ document. Wɔte oyɛ anadi aba ɔmɛ ni problem. Saa asɛm a ɔkɛ no wonni mu. Kofi kofi wonni mu. Ala bɛ kofi mepa kyɛw mɛ question ne sɛ mɛ sɛ mɛ yɛn kɔ detail mɛ point ne ne sɛ ɛdan na wɔ hɔ anka yɛ titim 200 million yɛ tua yɛ nya adan no. Ɛtɔ so mmienu mepa kyɛw mepa kyɛw ɛtɔ so mmienu kofi ɔmɛ mu ni ɛte o ɛnɛ wɔn mu ankasa reckless oversight a wɔn yɛ wɔn anyɛ ɛkɔsi sɛn? $4 million ɛsɛ ato fɔ sɛn ɔnkɔtɔ ambulance 200 mɛya ambulance baako kura yɛ nya. Case ni wɔ court. $4 million meba case bɛɛ na gyina court ɛsɛ akɔ na kɔ pa n'ani so. Meba kofi meba we want to repeat the point. Kwasi time na so. Kofi maame lande. I'm sorry. Maame lande wɔ ma se ni so oh please. Kwasi I'm sorry. Kwasi I'm sorry. Mepa kyɛw wɔn mu na bɛka kyerɛ sɛ. Time na so. Yàrá nam ama na ka dompe wo na mahama na sɛ wɔwe nam ama no dompe wɔwe nam ama no aka dompe a woba bɛka kyerɛ sɛ ɔman no mu ayɛ den ɛbɛdɛ na ɔman no yɛ den. Wosi central market a wosɛ yɛ policy. How can you tell me sɛ bɛkosi central market a yɛ policy? Policy alagye wonte policy ase ana? Kofi kan bɔ sɛ policy program bi a wobɛyɛ a bɛtumi afɛte obi anɛ woka biribi te sɛ health insurance ɛfɛte obiaa ɛsɛ tia wei obi nsi hɔ da na ewiase asɛe obi wɔ mutumuru so wɔma ha da obi wɔ sɛhwi wɔma ha da ɛti wotumi nka nkyɛn sɛ ɔyɛ yɛka sɛ policy a ɛyɛ kyekyere papa aba na yɛ I use Thank you very national much. health insurance policy. Meba, The free education policy. The free Your education na microphone Mahama na is ɛde off ba yɛ. now. Thank you. Bi ama yɛ free education. Your microphone is Andy off. si anfa hwɛ ama. Nti mo ma yɛ nyene yɛ ho. Your microphone is off. Mepacho, mo a mo tie me anɔpɛ yi. La Quinta Lodge. Ma menka nkyerɛ wo sɛ sɛ ebi a wonya nkɔ hɔ da go and try your best there. It's the best lodging place. Uh, very nice eh, baabi a wobɛkɔ akɔdwodwo wabɔdwesɛm. Woyɛ adwuma na wobrɛ a na wakɔ akɔ rest wɔ La Quinta Lodge. Yɛbɛma breakfast, mini bar in room request. Saa nso na wireless internet access wɔ swimming pool wɔ floor for outdoor event. Ba pɛ sɛ woyɛ event biara, woyɛ wedding, outdooring, biribiara yɛbɛhyia wo na yɛayɛ no kamakama ma La Quinta Lodge. Yɛwɔ double room, single room, saa nso ɛna wobɛtumi atua through momo anaasɛ wobɛtumi nso atua through ɛyɛ cash. Uh, mo a mohwɛ TV no, you can see a very nice edifice and uh, white house. Uh, La Quinta Lodge, in fact, ɛhɔ ɛfɛ. Na adeɛ baako a mɛka ne sɛ, wode ɛfrɛ. Ae, koko so ha yi a, ɛbɛn White House. Last stop a, number no yɛ 0533 844 244 0533 844 244 ana 0531 259 741 0531 259 741. Uh, Alhaji, yɛnhwɛ ECOWAS and happening, the latest development putting the security on red alert. Uh, Russia aba awɔ ne sɛ the ECOWAS bloc should be careful with military intervention. Ɛbɛ disrupt the security of the of the region, and um, a lot of people are talking. Mami Ntio. Ofi mi da ase. Economic Commission for West Africa, ECOWAS, mm. meboa. Yeah. Na kyerɛ sɛ wohwɛ yɛ wei no a ɛyɛ ɛɛ dwadie ne mm. ne nkeka ho ne nneɛma mm. nneɛma. Mm. But yɛtii kuo no ne first assignment yɛ ne sɛ yɛkɔ Liberia. Eh? Yɛkɔ mm. interview ne yɛ ECOWAS no. Mm. Na wɔn frɛ no ECOMOG. ECOMOG. Rollins and uh, hwan na ɛyɛ mpo Zegada ayi. Akuma FM 87.9 Sani Abacha Rollins ne Abacha. Mm. A wɔn kɔ Liberia wɔn kɔ interview ne ɛyɛ very successful ɛma nnɛ asomdwe aba hɔ. We shouldn't forget also say right now Niger yɛ part of ECOWAS. Yeah. Wɔn yɛ member country. So saa adeɛ wei a yɛbɛ interview ne yɛbɛyɛ den ɛɛ wa endorse nyame Niger a endorse saa adeɛ no. Na me baabi a mehunu sɛ adeɛ no yɛ daisi ne sɛ seesei deɛ asi wɔ Niger. Akoma FM 87.9 Kumasi. Antumi anyɛ deɛ wɔn kaeɛ no a na kyerɛ sɛ wɔyɛ sebɔ dada ne se atutuo wɔn ntumi nka na kyerɛ sɛ adeɛ no soso no ɛyɛ trend a ɛreba o. Ɛbɛkɔ so. Ɛbɛkɔ so coup d'etat no bɛkɔ so ɛbɛkɔ so na basie tumi sɔre ɛboa ɛkrahye wei a despite Russia nsɛm no a wɔkeka no a na wonim sɛ Nigeria so kyɛn Nigeria. Niger as a landmark. Ɛna mekan. Okay. N'asase let, let me put it that way. Yeah, yeah. Ɛso kyɛn Nigeria. Akuma FM 87.9 Kumasi. Kuro no nso so about 20% pɛ na develop. Mm. We have a country like Canada. Wɔn nso so koraa uh, uh, out of 100 no only 20% na wɔn nso atumi develop. Mm. So wote deɛ mekyerɛ no. But sesei deɛ adeɛ no ayɛ no, sɛ wohwɛ standing army no a ECOMOG wɔ no a, ɛɛ mhm. ECOWAS wɔ no a, mhm. ɛɛ Burkina Faso, Guinea, wɔn nyinaa army no, hmm. woka bɔ mu koraa a wonya 20,000 including ɛɛ yɛfrɛ no sɛ immigration. Akoma FM 87.9 Kumasi. Wahu. Nigeria betumi a raise about hundred and something thousand uh, Me, soldiers. Soldiers, okay. Na deɛ mpɛ sɛ mote aseɛ ne sɛ already no mm. France wɔ more than thousand soldiers there. Canada wɔ more than thousand soldiers based in uh, uh, Niger. Ɛna America so wɔ more than thousand troops there. And Russia Wagner fo nso abɛ. Aha. Ɛba mu. Wahu deɛ mekyerɛ no. Akoa no soso. Akoma eh, dialogue bi eni hɔ a betumi ama no asi fam. Deɛ ECOWAS demands no, ɛno na ɛde ntɔkwa no bɛba no o. Akwa no nyɛ prepared sɛ wɔbɛ reinstate ɛ yɛfrɛ no sɛn ɛ Bazoum. Ɔnyɛ ready koraa. Wɔnyɛ ready. ECOWAS nso so sɛ gyerɛ wɔ saa de maa ne yɛ dɛn esi so. Eti sese na adeɛ no ayɛ very very dicey. So ɛho na Russia soso no Wagner foɔ no a wɔn wɔ no sɛ obiara si sɛ obiara hu sɛ Wagner foɔ no wɔn yɛ mercenaries sponsored by the Russian government. Mm. Obiara nim. So ɛho ma tete sɛ ebinom sɛ ɛɛ ma ɛɛ president Akufo-Addo nfa soldiers nkɔ ne ne nkeka ho. Mm. Kofi wobɛtumi atena ha aka no saa o. Na but wɔ commitment. Mm. Nyɛ president Akufo-Addo so we must be truth here. Mm. No na deɛ ɛkɔ ECOWAS o. Mm-hmm. Wɔbɛtoe. Mm. Ɛna wayɛ chairman mprenu anaa mprɛnsa. Mprenu. Mprenu. Ɛno nti no saa nneɛma no wotumi yi no ho Alasa Watara koraa no a wɔnyɛ chairman da no. Mm. Wɔn koraa akɔmite about 1,400 ana uh, soldiers. Wote aseɛ? Mm. Ɛna ne nyinaa ɛba. Enti seesei no so no, si agyae a wɔn sɛ Russiafoɔ no wɔn no wɔn yɛ dictators. Enti wɔn support obi a wɔyɛ dictator. Mm-hmm. Democracy deɛ ɛyɛ adeɛ a wɔn mu kyiri koraa. Mm. Enti yɛanhwɛ a we will be surrounded by communist countries. Which is also very dangerous. Okay. Wɔn bɛ yɛ overthrow mu aa ɛma ɛ sub-Sahara Africa no mm-hmm. ne nyinaa kɔ communist. We will lose our democratic democracy and go back to communism. Communism. Enti no sɛ wanko a wote deɛ mekyerɛ no hmm. baabi a woteɛ no wonyɛ safe. Hmm. So he's taking us back. Yes. To our olden days, you know. Colonial olden days. Col yes. So ɛna Russia so so interestingly no Russia bɛboa wo abɛko ntɔkwa de atu abu ba abɛboa wo. Hmm. Na mmom economically so ɔbɛboa wo deɛ. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ɛnna wɔn de wɔn nuclear jet baako two adrawa abɛsi South Africa. Sɛ wɔn kɔ hɔ no no. Yes, I mean they have a base there. Mm-hmm. Nti as part of the relationship no, wɔn nuclear jet very Boeing biggest one aba South Africa. The entire South Africa community is happy for receiving them. Nyɛ easy. One thing ne sɛ Kofi, yɛ a na wohwɛ supporters no a, hmm. wonim sɛ with all these support opposition foɔ no na ɛyɛ saa no. Okay. Yɛgyaa uh, uh, government no so supporters ɛna wɔn baa out a wobɛhu sɛ wei no sa sɛ ɛto aba na wɔn wɔwi ne yɛ hmm. wote deɛ mekyerɛ no wato aba na wɔwi ne yɛ eti no wontumi ka sɛ but deɛ yɛhunu no ɛyɛ one sided one sided support ɛna yɛhunu no okay nti me deɛ kɔsi nkosi kɔda nkɔda hmm. yɛansɔre anye Niger a wote deɛ mekyerɛ no mhm. Russia fa no ba abɛtena yɛ hwena no ha yi a mhm. wɔn nso baa yɛ ho ntɔyɛ okay so ɔho mm. na wɔn jet na ɔde baa no America ne France foɔ no nsuro o Akoma FM 87.9 eh, Kumasi. Russia army kura Ukraine with 30 million people no kura expose wɔn too much. Ah, wɔn tiri baabi a no wɔn dwane. Wote aseɛ? Nti no me no ɛnyɛ liberation biara nti na wɔn ba. Na nyɛ saa a wobɛsɔre soldiers bɛyɛ 10. Mm-hmm. Na wɔn asɔre illegally no na wɔn abɛgye kuro no. Mm. Wɔnkɔ so so a wɔkuta tuo wɔnkɔ. Ɛna sɛsi a yɛkasa Sahel region no soso no saa ISIS ne Al-Qaeda foɔ no soso no they are operating there. Akoma FM Ɛno nti na mode 87.9 Russia foɔ Kumasi. baa sɛ wɔn ne wɔn nko. Hmm. Na sɛ sɛ wɔadefeat wɔn. Ɛhɔ abɛyɛ wɔn dɛ na wɔn agye because uranium ne other minerals. Uranium no America tu bi, Russia tu bi. Ɛɛ na wɔn sɛ sɛ Wagner foɔ no yɛ dɛ na wɔn nya sika. Mm-hmm. Ɔfe nsuo na wɔde noa n'adwene. Wote aseɛ? Hwɛ sɛ wohwɛ France sɛ ya wɔn nyinaa ne nyɛ nipa papa. Wohwɛ France sɛ ya every year all the former colonies of France no ah wɔn mu tua billions of dollars ɛna de ma France. 87.9 Kumasi. Protection money nyinaa ka ho. Ɛno nti na 1 2 3 kuro biara France ne colonies ni biara no a wasɛnde soldiers kɔɔ no. They pay a heavy sa nti wɔn deɛ wohwɛ wɔn no a hwɛ Ivory Coast sei gyere Peugeot Kwasi sɛ ɔdeɛ wonim cars no bi Renault ɛne ne nkeka ho no sɛ wode Toyota kɔ Abidjan a anaa Burkina Faso a wɔa tax a wobɛtua no. Wow. Ɔhɔ no so yɛ satellite market for France. Ɔhɔ yɛ satellite market. Akoma Ne goods FM nyinaa wokɔ saa kuro yi 87.9 nyinaa Kumasi. Esamina yɛ dware biribi a ɛyɛ de ne nyinaa firi France. Nti adeɛ ne deɛ. Ayɛ den. Ayɛ den na mmom no me me prefer mmom sɛdeɛ esi tie biara no ɛni ho kwan so wɔn ma ɛɛ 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 sogyafoɔ no tena hɔ. Okay. Yes, because Russia foɔ no bɛ use hɔ as base. Ɛde a terrorize the rest of the region. Okay. Aha. Anyway, Kwasi. Brem. Mede me support sogyafoɔ lie o. Yɛn ho bi. Ekurom ha Alhaji ɛmu nyinaa na teɛ. I think you are speaking the same voice as Alhaji is speaking. Ɔmo nka Alhaji asɛm o yakɔ fi so deɛ ɔbɛku nipa o. Ɛɛ sɛ wo ka ma asɛm a. Wosi mi deɛ mi support na ayɛ sɛ deɛ Alhaji bɛ support yɛ. Alhaji se. But Alhaji has made a very wonderful comment. Comment ne ne sɛn comment ne sɛ ɔsupport sɛ ebeyi soja aban na firi hɔ. Na soja aban no kò yi na firi hɔ a ɛyɛ ntɔkwa ɛna ade kɔ because sɛdeɛ ɔno ankasa kan no rightly no ɛnyɛ adeɛ a wɔn yɛ prepared sɛ wɔn bɛfiri so. Ɔpanyin no yɛakyi no asie yɛsɛ yɛnyi no mpie nti wopɛ sɛ wɔkɔgye no deɛ a na wokɔ wakɔ akɔko ba meme point no ne sɛ ɛnyɛ adeɛ wɔ sɛ yɛha yɛn ho yɛde ɛkɔ yɛ ntɔkwasɛm biara. Hwɛ abere biara no meme deɛ deɛ mehu ne sɛ saa ayi aborɔfo yi a yɛfrɛ mu ayi Russia ne hwanhwane ne Europe ne ade ade poe nyinaa no Kofi wɔn mpɛ sɛ yɛn nkabɔ mu ba o. They don't want to see us unite. Ade wɔn pɛ sɛ wɔn hu ara na wɔn boaboa wɔn abɛyɛ yi. Sisi a yɛte ase Nigerfoɔ no nkɔda no bi nenam ha bebrebe ayɛ sɛ sɛ sika o. Sisi a woyɛ awɛ sɛ Ghana gye ne bo ayɛ den. Na sɛ hɔ ne ɛkɔfa no. Articulators bɛ ɛhɔ ne ɛkɔfa ba. Every year Ghana kra 1.13.3 million US dollars. Ɛno na yɛno ne yɛka sɛ from Niger. Saa gye ne nyinaa GNO GMO ayi o. Genetically motivated by mum ɛfɛn sɛ modify ɛbi fruits bi yɛn nso yɛsi yɛn pɛ yɛti yɛn nso yɛkɔ a ne yɛakɔtɔ firi hɔ aba. Yɛbɛtumi adua bi yɛn nsa ti nua bi na gye ne boɔ no nyɛ mmerɛ nti wɔn wɔn a wɔn invest wɔ real estate wɔn fɛ sika no bi nyɛ fuo na yɛn ntumi ani di. Nti Kofi point na meka no ne sɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔn pɛ sɛ yɛn ho tɔ yɛn ne sɛ wɔn ti no yɛn nsoso biribiara so. The moment a ntɔkwa bɛsi hɔ na ntɔkwa nsi yɛ koraa, hwɛ Nigeriafoɔ agu kurom ase wɔta sɛ hwɛ nkuronkuro batabata ho ne nyinaa, hwɛ Burkinafoɔ overflow no bɛba because hwɛ the oasis of peace ɛwɔ Africa ha sei no ɛyɛ Ghana. Oh, yeah. Ghana yɛ rank third most peaceful country in Africa nti no sɛ yɛnhwɛ no yie na yɛyɛ yɛadwene sɛ wɔ nkurɔfoɔ ne ba ɛne yɛmfa sogyafoɔ nkɔ ne adeade ɔmo bɛto tutuo no nso a yɛasase no bɛsɛe no ɛna gye ne koraa ne yɛnya ni a yɛsu yi ho na kɔba sɛ wodua aduane no wɔ asase no so na aduane no mmɔ a ɛna wobɛhu sɛ wobɛte wo kakanka. Nti me deɛ mesrɛ whatever dialogue a ɔmo bɛtumi ayɛ na ɔmo de abɔ mmɔden dialogue bi a ɔmo bɛyɛ ɛde abɔ mmɔden ama ntease ayɛ adwuma ɔmo fa nyɛ because wotie fra yi saa francophone bloc yi a, I think sɛ ɔmo wɔ biribi a sɛ na bi a ɔmo ani abɔ ɔmo so a ɔmo fight for wate aseɛ. Ɔmo kɔtua wotwa Ivory Coast koraa megye di sɛ mmerɛ bi atwa mu koraa na wɔn parliament house wɔn use koraa France ɛyɛ rented. Wɔn ɔyɛ rented how? Yeah. Sɛ wɔ fie a wɔn wɔ ti mu no ɛyɛ rent. Wobɛ sɛ wɔkɔtɔn wɔ nneɛma agye sɛ wɔkɔ bisa France. Wobɛ sɛ ɛti nneɛma no bi wɔ hɔ a megye di sɛ yɛnhwɛ no mmienu mmienu na yɛn ho sɛ tatam no a na ECOMOG ne ade ade ɛkɔ no megye di sɛ ɛno ne factors no yɛ different from saa nkurɔfoɔ wei sɛ deɛ yɛnya abotrɛ ne yɛn kasa yɛkɔfa overflow yi ba te sɛ deɛ nkurɔfoɔ kɔkɔɔ kɔkɔɔfoɔ bi pie kurom ha. China. Na yɛtwa ɛnyɛ Chinafoɔ mpo ayi wɔn a aha wɔn a wɔn firi ayi Mauritania sɛ ɛfa ɛfa bɛgu aha wode hwɛ wɔn bɛgu kurom akora ma ne ayɛ hu yɛ wɔn a wɔn ti akotia la problems a na wɔn kasa wɔbɛso anɔpa koraa na obi abi agu wɔn mfikyire yɛ akyɛ sɛ ɛnyɛ ahotɔ oni baabi odware oni baabi ɔda wate aseɛ. Nti wohwɛ Niger. Burkina Faso, Guinea ɛna Mali. Na wohwɛ sɛdeɛ ɛnɛ wɔn mu nyinaa fɔm nti wɔn yɛ French bloc na wɔn pɛ biribi a yɛne wɔn nkasa. Na Francefoɔ no nso so wɔn ne wɔn nyɛ nhyehyɛ no yie na mmoa no nyɛ adwuma. Wɔn wɔ biribi a megye di sɛ wɔn hwɛ sisi ɛnyɛ deɛ yi yɛyɛ deɛ yɛkɔ turu kofi mi list no na daa no hwɛ mm. yɛkɔ almost about eh, Ghana yɛnyɛ 66 years no mpanyinfoɔ a bɛdi yɛ so bɛyɛ sɛ edu mmiɛnsa sɛ edu nan mm. kuu no yɛkɔ bi yɛn ho kuu no bebrebe gye na ankra deɛ yɛ ho yɛn ho kofi abrefa buzi adeɛ yɛ ho yɛn ho eduada kofo deɛ yɛ ho yɛn ho ɛkyampɔn deɛ yɛn ho william eh, william ah, akofo deɛ yɛ ho yɛn ho ɛfɛ ne sɛ jerry john rollins mhm. ɔno kora deɛ mfiri du nkono ne nyinaa yɛ ho eti no yɛ ho yɛ ɛyi nyinaa na ne nyinaa nso so no nyɛ adeɛ a ɛyɛ adeɛ a ɛde mfi ade papa bi abrɛ yɛ mm. ɛnyɛ adeɛ a ɛde ade papa bi abrɛ yɛ ɛba yie paa ne yɛka sɛ military rule a ɛbaa ghana ha ɛsesa system bi a yɛnhu sɛ ɛntumi sesa the worst form of democracy ɛna ɛyɛ the best form of uh, the worst form of democracy ɛyɛ better than the best form of military rule mm. bɛ wɔn nya ho koraa na nka wɔbɛtena ha yɛ kasa alagye wo kaa me papa pidwo bi a na ɔwɔ ɔde firi Germ ɔde firi Germany bae hmm. ɛda no a aberante wɔkɔ yi ne kaa firi Germany bɛ paaki wɔ efie anim hɔ saa 31st ɛda no a na wɔfa kaa no kɔyɛ kofi ɛbɛtɔ nnɛ that time wɔn sɛ ayi fɔ ah wɔn ha that time nana liman time no so na wɔn atɔ ɛfɛn ne sɛ pidwo na bi di ama ministers ɛno nana ministers bi so ɛne MPs eti wɔn adwene ka kyerɛ wɔn sɛ ka ho asɛ dɛn na wɔn a firi soro wɔsane yɛ no na wɔn de wires abɛtete kɔ yɛn ho ka no bio wọn akɔ akɔ busa no baras bɛn na wokɔ wọ́n sɛ yɛte nkurɔfoɔ bi firi ɛyi eh, central market wɔn line wɔn wɔn sɛ after six a wɔn apia wɔn yɛ line wɔn kɔ barracks hɔ wɔn bu aso wɔn nim sɛ soja ni baako gyina hɔ a wɔsiesie nti ɔno deɛ bi a yɛbɛsɛ na ama yɛhu sɛ bi a ɔbɛka bi ama wɔn mu a wɔn sɛ yɛhwe aso first one second one third one third person ne sɛ mo keka mo sisi so ne yɛbobɔ ba wɔn nya adwene sɛ yɛbɛtie o wɔte ase eti kofi military rule ne deɛ ɛnyɛ adeɛ ɛboa but weinom instance no yɛ different ball game altogether yɛne wɔn nkasa yie na wɔn nti aseɛ na kyerɛ sɛ ebi wɔn bɛyɛ ma sɛ baako deɛ wɔyi ne prime minister wɔyi ne prime minister aha Niger wafa the finance minister as the prime minister wate aseɛ eti no yɛnhwɛ na yɛne wɔn nkasa yie guahwɛ kofi mi ba United Nations ECOWAS African Union hmm. atena plane mu a ɛkɔ kurom hɔ no wɔn akɔdi nkɔmɔ. Hmm. Kwasi wɔn ma ma wɔn ala. Ah no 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 wɔn n tẹ wɔn kurom. Because ah dabi wo no wo wo si yɛn ka dialogue no. O de dialogue no. He is not ready to dialogue. Well, he is not ready to dialogue. Yes, no force no nso deɛ na ɛde bɛbrɛ yɛ. Force no bɛ sɛ West Africa koraa. West Africa na yɛte ase yɛ yɛte yɛn mu yɛn ho ano yi. Na ofi sɛ biribi bɛ si ha sei. Na yɛn nsaase yi wɔn mu ba bɛsɛn no because bɔmbu bi a ɛbɛtɔ asase so biara no ɛbɛsɛ yɛ asase no. Hmm. For years na wodua biribi wɔ hɔ a ɛnyɛ yie. Eti yɛnhwɛ kwan yɛ bɛfa so a yɛbɛtumi adi nkɔmmɔ no. First day no a waba foforɔ no deɛ gye wɔmpene. Ɔmpene ɔbɛka sɛ mɛmma ɛyɛ dɛ ɛyi gya yi ku yi sei sɛ na nkurɔfoɔ keka yɛn ho ba ɛkɔ baa sɛ dwo baabi a aduru no deɛ yɛnhwɛ ne ɛne wɔn nkasa no nyɛ adwuma nti me deɛ adesɛ ɛna mede bɛsɛ ECOWAS foɔ mpanyinfoɔ wɔn together with the African Union no wɔn ntra ase na wɔn ni nkɔmmɔ hmm. na afei yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so a saa nkurɔfoɔ wei yɛne wɔn bɛkasa na nteaseɛ bi ayɛ adwuma because ɔno he has nothing to lose ɔno biribi a wɔmfa ho ansa wohwɛ wɔn mu sɛdeɛ wɔn ti si kurom a they are prepared to die hmm. hwɛ stadium no kora nkɔda yi kɔ bɔ dɔmpem yi. Mm-hmm. Dabi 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 alaji nyɛ saa na tiɛ wotie alaji obi a wɔpɛ sɛ wɔha wadwene no wonim kwan a ɔde nenam sɛ ɛte sɛdeɛ hwɛ abere biara yɛ na meka me se mpɔ ayi ntontom si wohwɛ ho a na abɛhu sɛ peace ho hia paa ntontom wɔbɛsi wohwɛ ho anadwo a na abɛhu sɛ asomdwie no kasa no wanto wo bo no akɔbɔ adwo wankasa bɛka anan awɔ saa wɔn bɛkyew enti nneɛma no bi wɔ hɔ a ɛba a ɛyɛ nokorɛ ɛya ɛyɛ nokorɛ ɔkaw but what do you do Sɛ bi a wobɛpepa handkerchief bi na waka sɛ joko ɔbaa bi na me na na ayɛ different. Na mmom no woka sɛ wode abufuo paa kɔyɛ a yɛn ankasa yɛn mpanyinfoɔ koraa ka to ɛsɛ wode abufuo ɛyɛ dɛn ɛyɛ biribi a wopɛ wobiri wo kuro. Mm. Ha eti no mesrɛ with all due respect yɛnya yɛn ho abotrɛ. African leaders together with Africa ne nyinaa na anya ho. Mm. It's not about West Africa ha. Na deɛ nkurɔfoɔ wei nso so ɔbaa bɛɛ fɔ yɛ no. Yes sese hwɛ ayi cruise foɔ yi a wɔn nso atete wɔn ho yi. Mm. Mali ne ade ade. Mm. Ɛda no asɛm no si yɛ wɔn ɔte asi kurom ɔyɛ ba bɛ support o. Ah, asɛm no sɛ ɔnim mo. Ah, dabi me se me ka military leaders no. Military ah, leaders no a wɔn aba like them uh, Mali, Guinea, ɛne fɛnsɛ Burkina. Anɔpa na wɔn tu plane kɔ hɔ sɛ gye oyɛ nua no yɛ ba bɛ support o. Eti o ti mu sɛ ɛdi ɛdi ntetemu bi anaasɛ ɛdi ntɔkwa fun bi na ɛba Africa ase aba bɛ ha adwene. Wɔn yɛ ni ehia o. Wɔn yɛ ni ehia sɛ deɛ edi no naa. Sɛ sɛ me sɔ me suggest sɛ the AU together with the ECOWAS no wɔn nfa wɔn block baako na nkurɔfoɔ no baabi a wɔn hyɛ biara no yɛn pepɛ mpanyinfoɔ bi ma wɔn ne wɔn nkɔ kasa akyire na wɔn bɛkɔ hɔ a na wɔn kɔ hɔ wɔn wotwa meba ɔlagye meba o. Islamic scholars o deɛ no na meka wɔn ama wɔn akɔ hɔ. Yeah, nti yɛn yɛn da yɛn yɛn taking off from there. Okay. Ne yɛn nyɛ ne kakra kakra because yɛ bɛ kae sɛ those times ana ɛɛ ɛɛ anan may he so rest in peace. Mm. Kofi Annan. Kofi Annan nom ti ase no biribi sɛ eba a wɔn ma mpanyinfoɔ no kɔ na wɔn akɔ akɔhwɛ yɛ kan ne nye yie a ne yɛ bɛtu anamɔ akɔmɔ no kora wɔn kɔ yɛ wɔn ankɔ no dako saa o wɔn take time ansa na wɔn kɔ wɔbɛka Rwanda tama ɛyɛ fɛn sɛ Arnold Kwenu ana ɔyi Arnold Kwenu ɔno na edi anim kɔ yɛ mm. ɛno ɛteke time pa Buffalo Soldier ɛteke time pa ansa na wɔn tumi akeka nneɛma asi because both sides ne nyinaa no na ɛhɔ nwe mm. ɛna adeɛ baako a wɔsi yɛ kae a mɛde twa toɔ no ɛyɛ sɛ yɛn nipa no a yɛde wɔn mu kɔ no wɔn wɔ family o mhm. wɔn lives o wankɔ bi a wote fie paa na anyɛ sogya na wɔn mɛ wɔn nkɔ wɔn wɔn nkɔdwo wɔ fa bi pie hɔ ne adi tuo bi hwi ne sisi a ɔbɛba na ne sisi akyi a ɔbɛhu sɛ fie no emu ayɛ den mm. nti mo mmea consider saa nneɛma wei nyinaa the families of the sogyafo a yɛsusu sɛ bi a yɛpɛ sɛ yɛde wɔn kɔ ɛne adeade yɛsusu obi ntumi nyɛ yɛma wɔ obi ani hɔ deɛ ɛyɛ na ayɛ ma kenkan nwɔtwe na akyerɛ o ebi nya seven years Rollins nya nine ɛyi onya 19 ɛkyɛnpo enya ɛ seven onya seven years ɛno yɛde saa nkurɔfoɔ wei wɔnom nyinaa woka bɔ mu a 30 years aba wote 30 ɛna meka sɛ yɛyɛ no wote yɛyɛ no we have had our fair share, share of coups that is the point na point na mepɛ sɛ meka no no wɔte ɛmoa yɛ yes wɔn no ebinom nso hyɛ asa nti yɛka kyerɛ mu sɛ ɛmoa yɛ nti wɔn nyae nyɛ yɛ nea yɛde yɛ sogyafoɔ bɛkɔ sogya ni bia no wɔ sɛ onya tam sɛ yɛde ne kɔ kuro no so a wɔkɔ yɛnyɛ ne saa yɛnkasa megye di sɛ ma aha me dɛm ɛka kyerɛ president ah ɔnkɔmite president si no um, soja puo bi enu a wɔn kɔ president kɔm president nana ado nkɔmite ne ho mepa o alaji adan na yɛ ka sɛ africa union no ankasa koraa no se kofi africa union no ankasa se ɛnyɛ saa emergencies president or emergency orders otumi yi o mm. yɛn ti aseɛ sa ɔwɔ emergency ahoɔden bi a ɛyɛ emergency otumi yɛ yes mepa kyɛw nti ɛno deɛ yɛn hwɛ ne saa but ɔnkɔmite ne ho sɛ ɔde obi ɛkɔ ɛna even at all oau no kasa ayɛ fɛn sɛ oau no ankasa nso nyɛ wɔn adwene ɛyɛ stand by declaration ɛyɛ stand by declaration wɔn ayɛ but obi ɛni wa wɔkɔ ɛna yɛn nso yɛ de advice ma president sɛ oh alaji alaji nyabutere ɔse ɔse yes na wo prepare wode sogyafoɔ no so na prepare wode sogyafoɔ no bɛ prepare na mmom ka asɛm no no si a wɔn nkɔ that is my point so ɛti wɔn mo abɔ mo ho mo mo abɔ mo ho toɔ alaji there are always uh, uh, there are different ways of killing. Thank you very much, Kwesi. Uh, yes, Kwesi, what is it? What is it? Me de ma yi ketewa bi with with all due respect yi ketewa bi na na mepɛ sɛ meka ne yɛ de sɔre. Okay. I like like uh, committee na wɔn fɔm yɛ ma wɔn twerɛ constitution. Mepa kyɛw ɛna mepɛ sɛ mbobɔ din. Nipa na ɔyɛ chairman ne yɛ fɛ no Dr. K skb asante ɔno na na yɛ chairman member baako na yɛfrɛ no ɔsa ɔsi ɔsagyefo ɔsi adeɛ yɔ agyema badu hmm. na ɔyɛ ɔmanhene ɛwɔ dɔma justice ani jagi jagi ɔyɛ retired yes ɔbaa ɔyɛ retired justice of the uh, Supreme Court. of the court of appeal court mm. of appeal ɛna lj chinri hesse ɔno nso yɛ chief of parliamentary draftman ɔno nso ag department mm. attorney general department na ɔka ho ebo Bentel HL ɔno no yɛ Ghana Bar Association member mm. ɛna Dr. Kwadwo Afari-Gyan na ɔyɛ lecturer political science KNU ɛyɛ fɛn sɛ University of Ghana Legon. Yɛn na ɔba bɛyɛ electoral commission bɛyɛ electoral commission ɔno na ɔyɛ member ɛna eh, Dr. Charles B. Jobunu ɔyɛ lecturer of economics ɛwɔ University of Ghana Legon ɛna Dr. V E V O Dakwa senior lecturer of Law wɔ University of Ghana Legon. Mrs. S. Ofori Boateng, Director of Legal Department, ɛna ɔno ɔyɛ member, ɔno na na yɛ secretary. Saa fo wei no, ɛna wɔn form committee na ɛtwerɛ Ghana's constitution ɛde ma yɛ. Nti that is only for the record. Wagya edi baako wɔ. Waya. Ɔsɛkofo. Oh, that, that is the list of the uh, members, the former uh, original committee no, ɛno na ɛwɔ ha. Ɛna wɔn wɔ. Sɛ wɔn sɛ ɔsɛkofoɔ maame kɔ bi. Yeah. aberante menim deɛ ba ɛna ɔwɔ central market ɔtɔn yes obiara na nkwasefoɔ yi nipa ɛno deɛ ɛno yɛ akuakuo no ɛno yɛ consultative ɛno no na yɛ si obiara ɛnyɛ ne onyini kuom ɛne nipa mmra nti mepakyɛ o alagye wei deɛ ɛnde ne yɛ busa sɛ opinions.